Bɔ w'akyi bɔkɔɔ ne yɛkɔ yɛn anim. Ɛsɛ mmerɛ kakra ni. Yɛ ama wo ne so kakra. Mepakyɛw ɛsɛ mmerɛ kakra ni. Mede asɛm bi bɛdaa mo. Okay. Makɔyɛ kokofuo ɛwɔ Adua Nkwanta. Na nnipa no ebu me kwasea. Na mese mede ba abɛdaa mo. Wakɔyɛ kokofuo no wɔ fa he? Adua Nkwanta. Dua Nkwanta. Ah, mpakyɛw. Wofi he? Mefiri Kotei. Na ɛyɛ dɛn na wofiri Kotei na Dua Nkwanta na akɔnya asase? Sankɔle ɛna me nana mo. ɛkɔgye asase ɛkɔgye asase wɔ hɔ nom. Okay. Na wɔn yɛɛ. Okay. Nti me me kɔti koko nhwɛsoɔ ɛna me nya sika de kɔgye asase no. Mm. Nti me yɛ koko ma yɛ koko wɔn gye me 10 million. Wɔn na gye wo 10 million. Efie wura asase wura no. Mm. Ɛna gye me 10 million. Asase no yɛ dodoɔ bɛyɛ sɛn mpakyɛw? Mepakyɛw, asase no wɔn ma me 10 acres. Okay. Mako 10 acres. Ne nyinaa yɛ koko. Ne nyinaa wotu de koko. Mepakyɛw, me nwie. Me nwie na deɛ ma dɔ no deɛ ɛso. Okay. Ɛso na meyɛ ka no meka sɛ menim deɛ a na meboa. Yo. Na ɛsoro no ɔmo de asase no adɔ no aburo saa. Okay. Asase no ɛma me blɛ efa nsu mu deɛ ɛyɛ nsu mu ɛhɔ nwin deɛ ma yɛ biribiara awie. Na ɛso no mema yale ɛna mede nkwadaa no kɔɔ hospital, ɔbaa no agya ma waleɛ nti ɔbaa no gya ma. Oyere agya wa wadeɛ. Oh, adɛn? Aberanteɛ kamakama ne monyamfoɔ sɛ yi. Ɛyɛ dɛn? Woyɛ oyere dɛn na ogya? Mepakyɛ, menyɛ ne biribiara, ɔso ɔnwale bio. Sɛ awale deɛ ɔka sɛ ɔnwale bio mu a. Nti mo da sɔre anɔpa woanyɛ ne hwee. Ɔsɛe Kwasi. Woanyɛ wo yere hwee, wo ne no te kama, ɔda sɔre ya no sɛ ɔsɛe ei. Me ne wo awie. Ha? Woyɛ no dɛn? Mepakyɛ, manyɛ no biribiara. Ɛna atade yɛ hyɛ me nti m'ani hu adeɛ kɔ akyiri paa. Wo yere se wo mu no. Womfa no nyɛ hwehwehwehwehwɛ. Ɔbaa nso deɛ woammu no a ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛnokorɛ. Mepakyɛ, daabi. Mebu no paa. Me ara na mebrɛ, me ara na meyɛ biribiara. Woka sɛ ɔnyɛ adeɛ a, ɔnyɛ. Na ɔne nam, ɔne nam, ɔne nam. Ɛma pese yi o. Nti kurom hɔnom no, asɛ nkurɔfoɔ fa me ho tan. Okay. Woka sɛ ɔnyɛ adeɛ bi te sɛ sɛn anaa a ɔnyɛ? Sɛ fie ade yɛ, ada sɛ fie ade yɛ. Mpa wɔnim sɛ. Ɔbɛnua aduane biribi saa no, ɔnyɛ. Tɛm biara. Na yɛ a wobɔ akɔhoma sɛ ɔmfa nyɛ? Mebɔ akɔhoma. Sɛn? Me ne no ara. Dabi sɛn? Mese. Huh? Mema ne sika kɔ dwam kɔ Mese sɛn? Ghana cedi no wonim mu. Hmm. Kwasi. Mama. Mese wobɔ ne sɛn? Wose mebɔ ne sɛn? Ah. Oh, obi wɔ hɔ a mekɔ abi a ɔkɔ abɛyɛ 2 million ɔnye metumi. Ɛne ɛwɔ ɔbɛrima da bi yɛ 2 million. Oh, sɛ ɛhɔ deɛ kurase deɛ na ɛyi wɔ hɔ nom. Hey, wonim 2 million? 200 cedis na wokɛn. Mpakyɛ. Nti yɛ a wɔde yɛ aduane bɛyɛ saa na ɛma wɔ. Oh, sɛ ɔkɔtɔ bɛguo ne ɛyɛ no nkakra nkakra. Ah, nti 200 ne yɛ nawɔtwe no nyinaa, agya bankye ne bɔdeɛ wɔ hɔ. Na ne nyinaa mu wobɔ akɔho a ɔno aduane no, yɛ ano wɔ. Ayɛ ano wakɔ no kuro ne yɛte kurom hɔ nom, ne yɛte kurom hɔ nom, kuro bi wɔ hɔ yɛ flower de gyina mu. Ɛhɔ ne yɛte nti yɛtu yɛ no ne mekɔbɔ akura wɔ hɔ nom. Mekɔbɔ akura no, so ɔsɔre anɔpa a ɔsɛ mekɔtɔ adeɛ aba. Ɔba ne wakɔtena kurom a ɔbɛba ne nwunu adwo. Nti na asɛ tɛn biara na medi yaw, medi yaw, medi yaw. Nti me na tɛn biara. Ɛma wofa n'akyi nso. Oh dabi, me kura fi sɛ me ne no wale yɛ kura bɛpem nnɛ. Woanwe bi wɔ nkyɛn da. Yɛhwɛ yɛn ade. Yɛhwɛ. Wo wogye di. Oh paa. Ne nyinaa mu na ɔde gyaa wo no. Ɔde gyaa me. Nti ɛyɛ na me sɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ. Nti na me sɛ ɔnkɔ. Na ɔde nkwadaa no kɔɛ. Ɔde nkwadaa no kɔɛ no ɔno wanyɛ dɛ. Wanhwɛ wɔn mo. Na nkwadaa no yale. Wo ba panyin wɔ sɛn? Mepakyɛw sɛ. Wo ba panyin no wɔ sɛn? Ɔwɔ 10 years. 10 years. Mpakyɛw. Na deɛ odi ne hɔ n'akyi so wɔ sɛn? Nso wɔ bɛɛ nine nine 12 years. Ah, ɔhene. Wo ba panyin wɔ 10, deɛ odi n'akyi no wɔ 12. Sɛ mewɔ wɔn bobɔɔ so. Yɛnkɔ biem. Wo ba panyin no wɔ sɛn? 12. Kwasi. Mame. Yɛfiri Zera ne yɛkɔ sɛn? O dabi, yɛnkan hwɛ. Ɛha wonim abusua, ɛtɔ mmerɛ bi a wohu asɛm kyere nipa so a ɛho haw nti koraa no ma ne werɛ fi ne ho. Eti yɛ a na ɛnyɛ sɛ bi a yɛahyɛ da sɛ yɛdan, yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛdeɛ asɛm no ɛte ankasa. Ɛno nti na ɛma mebisa no sɛ yie, mesrɛ wo, wofiri Zera a yɛkɔ sɛn? Yɛnkan one two three nhwɛ adeɛ. Na akɔ wokɔ one. Na akɔ two. Na akɔ three. Na akɔ four. Kenkan. 5, 6, 10. Yɛnkɔ foforɔ. Abusua, bra Facebook Nhyira 104.5 awo TV no to Adom TV. Sɛdeɛ abrabɔ bɛma nipa ayɛ gyigyagyigyaa ɛna Kwasi ayɛ no no. Paatɔ yɛkɔ o, wei yɛ ɛne yɛ numericals anaa dɛn? Ɛdɛ 1 2 3 no wokɔ sukuu na yɛ dɛn numer alphabet ɔ. Wote ho ɛyɛ ma wo. Abusua. Yɛkɔ Kwasi. Yɛnkɔ one two yɛnkɔ one. Na akɔ sɛn? Two. Mhm. Three. Mhm. Oh, kasa kɛse kakra nka bi nhyɛ. Yeah. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Kɔ w'anim. Mhm. Na akɔ sɛn? Kwasi metie o. Na akɔ sɛn? Wofiri 10 a wokɔ he? Wofiri 10 a. Mm. Na wokɔ 8. 11. Obi asoma wo. Makye wo dedua. Wofiri 11 a na wokɔ sɛn? Wofiri 11 a wobɛkɔ he? Firi 11 a bɛkɔ 12. 12 bɛkɔ he? Ɛnɛ wodi deɛ. Wonya ntia. Mr. Steph apa betia no ma no ayi no tan deɛ no mmienu fa nkateɛ kakra gu fa nkuma to na pampam ma me. Wɔbɛba abɛdidi sisi a. Wofiri wo ba panyin wɔ sɛn? Bɛ bɛ ɔbaa no wɔ ɔbaa no wɔ bɛrima no wɔ 10 years. Ɛna ɔbaa panyini no ɔba panyini yɛ ɔbaa anaa bɛrima? Panyin na panyin na ɛyɛ me ba bɛrima no. Ɔno na ɛyɛ bɛrima. Ɔno wɔ sɛn? Ɔno wɔ 10 years. Ɛna ketewa no wɔ sɛn? Ketewa no wɔ nfa sɛ bɛyɛ sɛ 12 years. Ɛnyɛ adwuma. Ɔnyi ɔnyini ɔnyini. Ɔnyini. Na sɛ yɛyi kyɛ no yaleɛ yɛsɛ obi de kɔhyɛkɔ ɔmo ma no aduane nni. Hwan na ne ma no aduane? Ɔbaa no ɔmo ma no aduane nni kɔhyɛkɔ kyɛ no te ɔmo ne saa. Wowɔ sika wɔ bɔtɔm? Bakyɛ sɛ. Wowɔ sika hyɛ bɔtɔm? Bakyɛ. Yi na menhwɛ adeɛ. Menka sɛ yi sɛ ɔde ma me o. Mepɛ sɛ mehwɛ sɛ wonim sika mu mpo a. Because koko mpo no wadɔ eka yɛgye afiri wo nsam yi. Na ɔba panyin wɔ 10 years na ketewa no wɔ 12 years. Na wofiri 10 paa na woatwam aba 12 deɛ. Ano ɔden. Mepɛ sɛ mehwɛ sɛ Ghana sika wonim mu a wode yi yɛ hyɛ bɔtɔm yi ade. Wonim mu yɛ ana afa w'ani so. Menim paa na sɛ sika. Sika nhyɛ dɛ no koraa. Ah, sɛ bi nie, yi bra. Wɔyɛ sɛ. Bakyɛ 10 cedis. Eti ɔbaa ne gya a wɔn a nkɔdaa no. O o o o ba panyin 10 no na ɔsa ɔde ɔmo kɔɛ na kɔhyɛkɔre kɔnyaa wɔn. Ah, ɔde bakyɛ na nkɔfa ɔmo de ɔmo kɔ hospital ɛwɔ kɔma Aduan Nkwanta hɔ. Ɔde ɔmo kɔ Aduan Nkwanta hɔ. Kɔhwɛ ɔmo a nti busu mmienu na me saa de ɔmo kɔɔ baabi saa de ɔmo kɔɔ doctor hɔ so wɔ baabi ansa na mede kaa sɛ ɔmo nye wɔn ɔnye wɔn koraa na wɔso wɔnyɛ dɛ wɔnye wɔn. Ɔbaa no. Mede ah mede nkora ne nam saa mede ɔmo nam mede ɔmo nam. Na wo maame wɔ yi? Me maame susu wɔntumi nyɛ dɛ ɛnye wɔn ɔno ɔni ɔni ne nan hyɛ da nyɛ ne kotodwe. Ɛna yɛ sɛ gɛɛ ne maame na gye wɔn nso so asɛ according to baabi a mekɔ wura yɛ no asɛ ne ɛhɔ ne nyɛ dɛ ɛnyɛ na mede apele apeleɛ na menya bi na asɛ mede apele apeleɛ ɛkɔɔyɛ. Na wonya deɛ hin bia? Gɛ ɔbaa no. Ah, nti baabi a ɔbaa no abusua no akɔwura mu no hɔ nyɛ. Deɛ nti na wo sɛ hɔ nyɛ? Sɛ ɔhɔ no asɛ according to ɔmo nneɛma no a ɔmo yɛ no hee. Ɔmo nneɛma bɛn saa? Sɛ yɛsɛ adeɛ bi wɔ fie hɔ yɛ de ɔmo nya nti. Ah, ɛwɔ awadeɛ ho anaa? Awadeɛ ho. But na wo nya bi. Nti wokɔ ware wo yɛ na ɔyɛ virgin? Pakyɛ sɛ. Wokɔ hyia ɔbaa na ɔyɛ virgin? Mami asɛ na sɛ mekɔhyia na sɛ bi ada sɛ mepɛ no a mɛtumi aka kyɛn ɔka kyerɛ me sɛ o wayɛ engage mentumi nka nkyɛn sɛ kyinkyini a mepɛ no. Ɛnɛ deɛ yɛnyɛ ne saa o, ɛnɛ deɛ ɛne ɛde ne ɛde pɛ o. Gyagya. Ɔbaa bi wɔ kwan no ɔsɔ wahwɛ, ɔbɛhyɛ da aka sɛ menni obi na ɛwɔ hɔ, nso ne ɔni obi ani hɔ. Eti wohyia obi na ɔka sɛ wayɛ engaged a ne wagyaa no. But me se, wo ansa na wokɔ ware wo yere a na wosi wonya bie no, tie o. Asɛm no firi baabi na akɔwura baabi. Nkɔmmɔ no a wobɔ no ansa koraa na mɛba deɛ woka no so na kyerɛ sɛ woakora wohunu wo left no right na obi so san fa ho akɔsisi wo yi o. Wote deɛ meka yi ase? Waa na wonya bi. Ɛna ɔbaa no a wokɔfaa no no nso, stylish, hwehwɛ ne yere ma me na memmisa no fi sɛ nkɔdaa bam na nkɔdaa no wɔnom ɛhwɛ mu ne adeɛ no ayɛ basaa. Adeɛ ma a wɔgyaa wadeɛ a sɛ nkwadaa no wɔ ɔmo wɔ ɔbaa no hɔ. Ɔde ɔmo kɔma o, ɔde ɔmo kɔma obi sisi deɛ ɔmo asa aba hɔ, asa aba no hɔ. Ɔde nkwadaa no kɔma obi na ɔno de adwuma na ɔyɛ nti ɔde Ɔnyɛ adwuma biara, ɔntɔn hwee, onim dwa kura di. Nti ama asɛ ama asɛ me me ta biara no. Pressure wɔ so, onim dwa di sɛ sɛn. Sɛ ɔntumi ntɔn nneɛma, ama sɛ ɔde nam saa. Ɔsɔre anɔpa saa na wobɔ ndwe tiri pɛn no wantɔn. Oh mami, sɛ nipa deɛ wo ne no te a, wohu ne si sɛdeɛ osi teɛ. Ɔntumi ntɔn. Okay. Me ne kɔdu kurom hɔ koraa wobɛhu a phone wei wotɔ ma no ɛnɛ ɔde bɛto nsuo mu. Insurance nyinaa meyɛ a na ɔde agu fo ɔde agu fam. Wotɔ phone foforɔ ma no a na ɔde phone no ato nsuo mu. Ɔde bɛto ɔde bɛto ne nsuo ayɛ dɛn abɔ no. Adɛn ntia? Ah sɛ ɛyɛ ɔmo ɛyɛ ɔmo ne ne su ne ne nneyɛɛ sɛ. Woyɛ ne ho adeɛ. Mepa kyɛ daabi. Enti mente aseɛ sɛ wose na wonnya bi, woakɔhu pefee sɛ ɔbaa no abusua a ɔfiri mu no nyɛ wo se kyenkyene a mennya bi no nko ara deɛ, ɔbaa no ara na me deɛ me ne no bɛtena, ɛna afɔɔ so na awaree no. Ha? Sɛ na mame sɛ me deɛ na menim sɛ me mefa no sɛ mɛyɛ dɛn, me nso mɛboaboa no nkakra nkakra, sɛ afumdwuma na meyɛ dɛn meyɛ, nti mewɔ hɔnom a tɛm biara mebrɛ na megye m'ahome a, mɛtumi aka akyerɛ no sɛ adeɛ wei sei yɛ. Yesei, yesei. Eti Sei no ara. wo se wo hyia obi na wo bisa no a nipa no se wayɛ engaged ɛyɛ dɛn na ɔno deɛ wo tumi se ne pɛ ma ɔte aseɛ ma ne no kɔ tenaɛ? Asɛm bɛn na aka kyerɛ no? Me me ka kyerɛ no sɛ me ne me ne yɛ dɛ me ne gye ne ho. Okay. Mm, na ɔse wate ɔyɛ dɛ. Wate. Wate. So na ɔnyɛ obi onim onya somfoɔ. Mm. Na ɔnya somfoɔ. Okay. Nti wo na wokɔ sɔɔ ne mu. Na ɔno wo wa na ɔyɛ virgin. Pakyɛ sɛ. Ɔno wo ware na ɔyɛ virgin. Pakyɛ daabi. No wawo anaa? Na ɔnyem. Woware na ɔnyem? Adɛn? Nyinsɛn no yɛ hwan ba? Na ɔne obi na nyem na ayɛ sɛ obi na ɛyɛɛ dɛ obi ayi ne ne soa mo na ɛde gɛɛ no yɛɛ dɛ. Eh stylish. Na ɛhefa na ɛnɛ deɛ yɛ nam yi? Sɛ ɛna mekyerɛ wo mu no. Kyerɛ me mu na mentia ɔbaa no a wo no wonnya bi ma memfa wei no nto hɔ ansa because maame yɛ a wobɛhu asɛm de ahwɛ w'apampam nti wo because ɛsɛ sɛ mekanyan wo na ne yɛwɔ hɔ bi aka ɔhene. Ɛnɛ yɛ Dwoada. Mpanyimfoɔ te ha. Tie. Ɛbaa ne sɛn na wo wunnya bi? W'asɛm a woka yɛ ara na me. Wo aha, woanka saa. Woka kyerɛ me sɛ wo ara na. Afei na meka na sɛ me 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 bɛ sɛ bi a sei. Wompɛ sɛ wobɛ expose wo ho. Na me ɔbaa ne bɛ wei na ade aba ne ti na ama me yɛ dɛ ka na gɛɛ ne deɛ deɛ. Wo case wei sei wei case wei mɛtwa mu nɛ mɛtwa case wei mu. Mpakyɛw mpakyɛw. Dabi mɛtwa mu ni aka no ɛkyerɛ yɛbɛka asɛm wei because w'asɛm wei a woka deɛ there's more to it. No. Wo yere a wo no. Mentumi mmu ne kwasea na me nso mentwa mentumi. Me dabi nyɛ kwasea buti to bo. Mate. Ansa na mɛtumi agyina mu aka asɛm wei ama wo gye sɛ mehunu sɛ deɛ woka bia wo nsɛm na esisi so. Oh. Ansa. Firi sɛ wo woka kyerɛ me sɛ wohyia obi a nipa no sɛ wayɛ engage ɛna ɔbaa no na ne ho kyerɛ no wote aseɛ ɛna wopɛ sɛ wokɔkɔ boa no ɛna mbisa wo sɛ wohyia no na ɔyɛ na woyɛ virgin na womfa ɔbaa da na woyɛ virgin ɛnɛ nnɛ nea ɔda so yɛ virgin. Mepakyɛ me ho ɛfiri sɛ me wɔyɛɛ no a wɔkɔɔyɛ no koraa me nwale biom da. Ha. Na meka kyerɛ wo. Me nwale biom da. Mekyerɛ sɛ ɛnɛ yi ne nnɛ nyina woyɛ virgin. Mepakyɛ. Yɛwura hɔ sɛsi ɛ na me me meyi w'adeɛ no hwɛ woyɛ virgin. Mepakyɛ. Wonim virgin. Obi a obi a nwaleɛ. Ɔsɛ. Pakyɛ obi a nwaleɛ. Ɛna wayɛ dɛn ɛfɛn sɛ. Virgin. Huh? Virgin. Kasa kɛse oh. Mepakyɛ bɛ Kwasi. mepakyɛ virgin virgin. Hwɛ abusua baabi a nneɛma ɛkɔ no ɛsɛ sɛ metumi te nneɛma bi ase fi sɛ ɛ ɛ kuro wei no yɛn nyinaa yɛhyɛ ntaadeɛ ba difference wɔ mu ɛhaw ne adwendwene ama nnipa pii no ara no ɛnyɛ same. Ɛnyɛ agorɔ ni ɛdeɛ o, bɛrima yi mepɛ sɛ mede no duru mpɛnpɛnsoɔ bi na mema ɔte aseɛ sɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Nti to wo bo. Wo se ɛyɛ bɔkɔɔ? Wo se, mese virgin aseɛ ne sɛn? Mpakyɛ obi a ɔnwaree. Obi a ɔnwaree biara yɛ virgin? Ah? Bɔ din no na mentie. Mepakyɛ. Nti wo yɛ dɛn? Virgin. Wo se. Sese me sese deɛ me sese deɛ wakɔ nti me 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 nyɛ bi nti meyɛ virgin. Oh. Mepakyɛ wɔ mepakyɛ wɔ ɔkɔ nti sese deɛ meyɛ virgin. Memfa efi sɛ ɔkɔ akura memfa ne sɛ mempɛ deɛ memfa n'akyi. Ah, ama wayɛ dɛn? Wo se. Ama mayɛ virgin. Nokwasɛm. Hmm. Awurade, mama botere ne na adwuma da. Awurade. Enti obi na ɛkɔpɛ ɔbaa no de ne maa wo. Ɛna na wo so ɔbaa no nyem. No anyem. How many months? 6 months. Na nipa korɔ no n'adwene nyɛ adwuma sɛ ɔbaa wɔnyem yɛmfa ne mmerɛ bɛma foforɔ. Ɛde asɛm na woka kyerɛ nipa korɔ no. Me me ka kyerɛ ɔba ɔbaeɛ no na ɔka kyerɛ me sɛ wanya bi nti mepaa memfa me. Wodi gyaa no. Wodi gyaa ne sɛn? Mede gyaa ne sɛ mepɛ ɔbaa wale. Okay. Nti na saa time na ɔwɔfoɔ no sankɔlefoɔ no twa bɔɔdeɛ kɔ a ɛkɔ Nkran a. Nnum no matua me ka nti mekɔ a na mayi bi ama no sɛ ɔneɛ wanya dɛ ɔnyɛ mfa nkɔma no. Nti ɔmo baeɛ na ɔmo sɛ me memfa m'ani nyɛ dɛ nkɔhwɛ na mekɔhwɛɛ mekɔhwɛɛ ampa na ɔnyem na meka ne Mebatɔ bo o. Wodi gyaa obi sɛ wɔmpɛ baa ma wo. Ɛna nipa no bae na ɔbɛka kyerɛɛ wo sɛ o, Kwasi manya bi. Aha, ɛna wo kaa sɛ? Na me, na me, ɔkaa sɛ ɛneɛ mepɛ a menkɔhwɛ sɛ mepɛ a. Na mekɔkɔ hwɛɛ, mekɔhwɛɛ no, ɛna me soo ɛyɛ. Ɛna me ne ne sɔre. O deɛn na wohuiɛ ma wohuu sɛ ɛyɛ? Sɛ ɛyɛ dɛ a Nyame boa a, Nyankopɔn nso bɛyi me deɛ ayɛ dɛ ade ama me. Nti wo deɛ no Nyankopɔn anyi obi a ne ho da hɔ. Ɔyi, ɔhwehwɛɛ mu ara na ɔse me ba Kwasi, meka me ba Kwasi a na wagye so. Me ba Kwasi, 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 gye so. Nyankopɔn frɛ wo a wobɛgye so sɛn? Mɛka sɛ, Yesu, Yesu, gye me. Ti nnɛ paa, mahyɛ fugu de me bɔdua ato me kɔn ho. Enti deɛ stylish wayɛ no nnɛ ni. Ɛnyɛ hwee. Mese, Obiara bɔ mpaeɛ, Awurade yi me kunu ma me, Awurade yi me mfe mpadeɛ ma me, Awurade ee, Awurade ee. Ɛna wabɔ wo deɛ na Kristo atie wo. Mebɔ wo din a, fa no sɛ Awurade na ɛkasa na wagye so. Ɔsɛ Kwasi, Kwasi, Kwasi. Madam. Hey. Ay, ɔhene. Ae, wokɔ mma biem. Mebisa wo sɛ Awurade ne wo kasa a wobɛgye so sɛn, woka sɛn? Wo so wobɛgye so sɛ Yesu yɛ dɛn? Yesu boa me, nyɛ saa? Ɛɛ nti mese fa no te sɛ meyɛ Nyankopɔn na meyi wo mfe mpadeɛ ama wo. Wote? Nti mebɔ wo din a na woagye so saa. Me ba ɔsa Kwasi, Kwasi, Kwasi. Awurade boa me. Ne. Kwasi ee. Me ba Awurade boa me. Manya wo so ne wo deɛ ama wo o. Mpakyɛw boa me. Ɔba a mɛnya no ama wo no, wanyem bosome nsia, wo pɛ? Hey. Ɔba a mɛnya no ama wo, Kwasi, ɔwɔ bosome nsia, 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 wo pɛ? Wo sere me, mede bodua na bɛhwɛ ɔba. Meyɛ adeɛ ɛho hia, wo sere. Obiara nya ɔba a ne ho da hɔ, wo nko ara deɛ. Wo deɛ ɔnyae no ɔnyim six months nti wokɔɔyɛ ɔnyim six months wokaa dɛn? Wokɔɔyɛ no a nipa no bɛbɔ wo amaneɛ no a wokɔɔyɛ a wose wokɔhu sɛ ɔnyim six months no wokaa deɛn? Na sɛ na me yɔnkofoɔ no sɛ me ho nni hɔ nti ɛma me de dahyeɛ ɛhwɛɛ no ɛma me yɛ deɛ ɛnyaa me foforɔ. Ah wo ho nni hɔ wo ho nni hɔ. Na ɔmo se me ho nni hɔ. Dabi dabi deɛ ɔmo se me nfa ho wo ho nni hɔ. Me ho wɔ hɔ. Deɛn na ɛma wohu sɛ wo ho wɔ hɔ? Na me ho wɔ hɔ, na ayɛ sɛ sɛdeɛ na ayɛ sɛ wɔhuru me no. Mese deɛn na ɛma wohu sɛ wo ho wɔ hɔ? Wode wo nsa rekɔka adeɛ no, MC fa camera no to n'adeɛ no so, ɔde ne nsa reka akyerɛ me. Abusua bra Facebook, mehɛ ɛnɛ no, okay, ɛyɛ Nhyira 104.5 live on Facebook. Fa wo TV no to Adom TV. Wo deɛ mmarima nyinaa mmra mmɛhwɛ bi sɛ wo ho wɔ hɔ a, deɛn na ɛbɛma wo, kyerɛ me, deɛn na ɛma wohu sɛ wo ho wɔ hɔ? Mehu sɛ wode wo nsa rekɔka ayi no, engine no. Deɛn na na ɛma wogye di sɛ wo ho wɔ hɔ but wo nnamfofoɔ no resere wo sɛ wo ho nni hɔ? Asɛm no eh, ɔpɔn sɛ yɛresere o, but ne nnamfofoɔ asere no ara kɔduru sɛ yɛka kyerɛ no sɛ ne ho nni hɔ. Ɔno nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ne ho wɔ hɔ nti tie o, wɔfɔɔ so agye ɔbaa a ɔnyem six months na akɔyɛ te sɛ ɔno na anyem no, meboa? Nti ɔpɔn sɛ yɛsere nyinaa no ɛyɛ very serious ɛnɛ mmarima pii te saa ɔnwo wohu nea ɛbɛyɛ na ɔma fa akyire ne akɔtɔ ba ne yɛde no aba fie ne yɛka sɛ ee me yere nyemeɛ ne yɛnim baabi akɔdaa no nyemeɛ. Ɛ me sɛ ɛdɛn na wohuu sɛ wo ho wɔ hɔ? Deɛn na ɛma wogye di sɛ wo ho wɔ hɔ? Dɛn ntia? Dɛn na ɛma wohu? Stylish ɔwɔ me friend sisi obetumi akyerɛ me deɛ nti a ne ho wɔ hɔ. Nti dɛn na ɛma wo gye di sɛ wo ho wɔ hɔ nanso nnamfofoɔ no nnye nni? Sɛ mewɔ hɔ nom a, sɛ ɛwɔ hɔ nom a na me ho yɛ dɛ, me ho kanyan me. Ɛkanyan wo sɛ sɛn? Ɛkanyan wo sɛn? Nyankopɔn na ɔyi abɔdeɛ no ayɛ dɛ ade ama me. Nyame ama wo abɔdeɛ nti hey ɛyɛ me yɛ sɛ mpanyinfoɔ yi hɔ anka nnɛ deɛ me ne wo bɛyɛ no. Nti ɛno deɛ. Hmm? Nti abɔdeɛ no a ɔde ama wo no, ɛkanyan ne ho a na ɛma wohu sɛ wo ho wɔ hɔ? Ɛkanyan ne ho wɔ fan? Hmm? Kwasi nhwɛ wɔn. Papafoɔ yi deɛ wɔn yɛ nhemfo deɛ menhwɛ hɔ. Ɛkanyan ne ho a wohu no wɔ fan, wote no wɔ he wakoma mu. Wote ne he? Wase ampa. Wobɛyi, wobɛyɛ ndɛn? Enti ɛbɔ no nsia a ɔpagya ne ti ɛna ɛma wohu anaa? Adeɛ kye ahomakye a sɛ bɛrima bi a nonsia nonum nonsia no ahomakye hɔ no ahomakye hɔ no ɛyɛ ana wo deɛ no yɛ saa anaa? Mama mpakyɛw bakyaa. Hwɛ eh eh papa. Asase no a woka sɛ woakɔ akɔdɔ no, wo case wei no, ɛkyena mɛto mbo ase na me ne James akasa. Sɛn na sesei wo ɔpanyini yi, oyere no deɛ no ho hia me firi sɛ wankasa te hɔ wonyɛ sei no. Wonware no bio? Hmm? Wonware bio? Adɛn ntia? Afono. Ɔbo. Ɔmo mi ɔmo mi mom. Asɛ. Ɔma wo ne ne nna. Mepɛ foforɔ a me ne no bɛbɔ abrabɔ no. Wopɛ ɔbaa foforɔ? M'ani da fam sɛ mɛbɔ. Wowɔ kokoo deɛ anka me a mɛfa wo. Nka me m'ani gye ho. Cause asase wɔ hɔ na abɛyɛ kokoo no sɛdeɛ wokɛ yɛn wotumi de sika bɔdeɛ sika ma ne deɛ nka mewɔ ha a na anka sika yi de abrɛ me deɛ anka me a mepɛ wo. Biribi awie pɛyɛ a deɛ a na Awurade boa na sɛ biribi awie pɛyɛ deɛ a. Nka wo ne me bɛbɔ bra no. Boa na sɛ biribi awie a. Ɛkyerɛ sɛ nka wo ne me bɛbɔ bra no. Oh mommy. Anaa me deɛ w'ani nnye me ho. Oh adɛn mentumi nka sɛ obi deɛ. Me mɛtumi ayɛ wo fine paa o. Me ne wo tena nansa paa adwene no nyinaa bɛyɛ adwuma. Mɛ sɛte sɛte ntini no nyinaa ma wobɛhu sɛ wo dwene ɛsi so. Silas fa bɛma no to so ma meɛ. James Adu, sɛsɛ w'asase sɛn na wafa? Akyɛ sɛ. Asase no sɛn na wafa? Asa, wo sɛ asase no sɛn na wafa? Deɛ na wafa, James, deɛ adeɛ na James afa afiri hɔ? Mepa kyɛ koko. Ɛyɛ dodoɔ sɛn? Koko, koko na wakɔyɛ, ɛwɔ asase no so. Wɔ asase no madua na ɛwɔ asase no so. Aba anaa sɛ mmaa? Aba. Wɔn te so n'ano koraa na wɔfa ase baako frɛ me sɛ wɔn te wɔn nya 2 bars. Wɔn te so. Te wɔn te a yɛ ma wo. Wɔn ma me. Wɔn asɛ atu mɛnkira wɔ afum nyinaa wɔn atu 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 bɔ mɔlu bɛ wɔ afum nyinaa. Oh. Akura mi bɔ yi nyinaa wɔn abubu akura no. Adɛn nti a? Wɔn watɔ anaa? Watɔ asase no? So wɔsi sisei no wɔn ma mi nsi asase no so bio. Adɛn nti? Wɔde wɔde me fa no wɔbɛtɔ aka ne deɛ ho. Na ɔma me tete ɔbɛma me 30 million. Afei deɛ ɔse 30 million koraa ɔbɛma me 100 million na mesɛ menyɛ dɛ menye nti. To nkra ma no, bɔ ne din na kyerɛ baabi a ɔwɔ na deɛ wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo no ka kyerɛ no. Mepakyɛw, Mister Adu. Ma w'ani mmere na ne ne nkasa o. Mepakyɛw, Mister Adu. Mabɛyɛ kokofuo ɛwɔ Adua Nkwanta. Kokoo no a meyɛeɛ no, meba mede me mma kɔɔ hospital. Mebaeɛ no. Maame, gyaa no, yɛnkɔ. Kasa. Mede me mma kɔɔ hospital. Meba me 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 mekɔdii bosom mmienu. Mekɔdii bosom mmienu no, mekɔdii bosom mmienu no, meba mebaeɛ na kokoo no, moate kokoo no abɔ, moatu mankini wɔ afuom. Mekekaeɛ mekekaeɛ mebaeɛ nkurɔfoɔ nso wɔ afuo ɛwɔ afuo no so. Wo se afuo no deɛ ɛnyɛ adeɛ a wobɛyɛ dɛn? Me wode wobɛma masi asase no so. Wobɛma me 30 million. Mese 30 million menye. Nkwadaa nso yare yɛ nurse no ara na ɛboa nursefoɔ nursefoɔ na ɛboa me nkwadaa no ɛma mede nkɔ de kɔ ayaresabea. Woka kyerɛ no sɛ 30 million deɛ wonti sɛ mentumi nye deɛ a ɛnyɛ menyɛ dɛn menkɔ me me menkɔ. Mpaeɛ kyɛ na afrɛ me saa sɛ wobɛma me 100 million. 100 million no mese menyɛ dɛn menye. 100 million no menye mɛgye 1 billion. Wobɛgye ne sɛn? 1 billion. Ka hello, ɔpanyini no wɔ ahoma no. Hello. Hello. Mepa sɛ deɛ ɔfrɛ me no megyina so. Me se mede me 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 yɛfrɛ me me Akwasi me bɛgye asase wɔ adegye adegye mu adegye mu mbɛyɛ kokofo adegye mu ma me firi sankɔle baeɛ a wo nua bɔ ndoro de me baeɛ no gye koko me bɛgye koko no. Wofrɛ anansesɛm asɛ woyɛ dɛ. Mentɔ anansesɛm m'ani beresɛm paa m'ani beresɛm wokɔtena abɔkyɛ mmɔfo no sisiw ɛna bobu nkwasea. Wo ne wo maame baa ha. Wo ne wo maame baa ha. Nkwasea. Wosɛ wɔ sɛ Mmɔfo no sisiw na bobu nkwasea. Mokɔtena abɔkyɛ mmɔfo no sisiw na bobu nkwasea. Nhyira FM. Sisiw na bobu nkwasea ɛwɔ Ghana ha. Mɛbɛdi nkwahuru. Metete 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 abosom adwena metete abosom adwena. Ana mede mede yɛ nkwan mesi nkonko mesi konkonte na mede huhu wɔn awuwu na mene nkwadaa tete yɛ de ma ngya atum. Wokɔtena ebu nkwasea na bobu nkwasea. Ka kyerɛ me sɛ metoa nansesɛm. Nonsense. Papa na ɔfrɛ me no fa ma no fa phone ma no ne nkasa. Agya, mewɔ ha. Maame mepa wo kyɛw bebree asase na woka ho asɛm nyɛ me dea. Me wura wɔ aburokyire. Mepa kyɛw no ɔpanyin yi ankasa wo ni no. Momfa momfa monyɛ ne maame nɔmba na mo deɛ mo ne ne maame nkasa mfa asase no ho. Mepakyɛw me ba Mo o, ne ne maame sɛ. nim deɛ ɛkɔ soɔ biara, mo deɛ mo ne ne maame nkasa. Mepakyɛw o, ɛ, asase wura no ankasa no wɔwɔ he? Ɔwɔ Canada. Yɛbɛnya ne nɔmba kakra? Wada wo ma, wohu sɛ sesie deɛ emu ɔya. Ɛ, yɛnnim asɛm no mu yie nti ne nka yɛpɛ sɛ yɛtie ne fa nso ne. Ɛ, ɔhemaa yi, ɛ, wobɛtumi anka, ɛ, yɛne sɛm a, yɛ sɛ wohu sɛ dɛm a yɛnni nyam. Afuo no ɔsɛ ɔbɛgye 1 billion, afei deɛ deɛ no, ɛ, ɛ, ɛte sɛn? 1 billion no, ɔno onim ade korɔ 1 billion a wɔka ho asɛm no. Ɛ, 1 billion no, ante yɛ sika ketewa. Wɔ no korɔ. Wofa wo nua, wofa wo nua no so meboa. Wo nua no so. Mepa kyɛw ma no nfa ne maame nɔmba mma wo na deɛ ɔne ne maame nkasa ɔbɛka deɛ ɛkɔ so nyinaa akyerɛ wo. Me na mebɛgye asase no ɛna wɔde me baeɛ kɔde maa Kofi Asamoah wɔde maa Kofi Asamoah ɛna Kofi Asamoah gyee sika no mantwa sika 10 million ɛna menyɛ adwuma no meyɛ ara sɛ mantumi anyɛ ɔde nipa kɔ asase no so kɔ mede bi me ne me ma nua na Nhyira FM. Kyɛ deɛ sesei no aborɔfo de tete no nkwasea yɛde mede me kɔɔ hɔ no wasi hɔ da. Meba meba to bo asɛm yi meka wo gye aka ah Kwasi. Ɔhema maame ante. Maame. Mepa wo kyɛw biribiara bɛtumi atwa a gye sɛ mo ne ne nyinaa ba kurom ha baabi a asase no wobɛyɛ yɛ na Ɔbɛgye ho 1 billion no. No kasa wie a, mɛsan aba wo nkyɛn na deɛ maame no bɛka biara mɛma w'aso ate, why? Mate a, maame. Ɔno a ɔgyina hɔ ɔnyɛ papa, ɔbɛgu ne maame anim ase bɛdi ne maame atɛm, di ne papa nom nyinaa atɛm kurom ha. Hwɛ, mo deɛ wɔbɛtwa ne ho asan ayɛ mo no, hɔ na mobɛhu no. Ɛsɛ yɛ papa. Papa no sɛ. Wobɛka bi, wobɛka me maame asɛm. Mebɛgye asase no aka ho, me na mebɛgye yɛ anasa na abɛgye yɛ. Mɛtumi me ato atum. Wo, yɛbɛto atum. Me antumi ntum. Woantumi awu, wo so wokura so wobɛme aku me. Woka kyerɛ me sɛ wobɛku me. Wobɔɔ me paa, woabɔ me paa. Wobubu ɛda a mesi anyina, wobubu no afuom wɔ. Ɔbɔɔ paa kwan. Ɔbɔɔ paa. Ɛda me, ma me, me ne wo kɔdɔ, ma ɛfo, ɛda, ɛda mesi anyina, mabubu, ma Mekyerɛ sɛ ɔbɔɔ paa sɛ yɛ dɛn? Ɔbɔɔ paa sɛ yɛ dɛn? W'ano ayi wo ka o. Wo so ɔbɔ wo paa sɛ yɛ dɛn? Kerache. Ɔbɔ wo paa sɛ yɛ dɛn? Na ɛno na kyerɛ sɛ wabɔ wo paa no no. Wokɔ a mɛma ɔde Fendrick of Expectorant. Wate, wanom bi pɛn? Wanom saa aduro no bi da? Mɛma wo baako. Wate, wate din no da? Ɛkama. Why? Abusua Rapid Improvement Pharmaceutical na wɔde nnupa yi mmienu nyinaa ba dwa so a yɛ akyerɛ sɛ wonya bi a ɛwa na wobɔ anaasɛ cold na akye wo ahaman no gyinagyina wo bo na ayɛ wo bɔ w'akyi bɔkɔɔ ne ɛkɔ anim. Ɛsɛ mmerɛ kakra ni. Yɛ ama wo ne so kakra. Mepakyɛw ɛsɛ mmerɛ kakra ni. Mede asɛm bi bɛdaa mo. Okay. Makɔyɛ kokofuo ɛwɔ Adua Nkwanta. Na nnipa no ebu me kwasea. Na mese mede ba abɛdaa mo. Wakɔyɛ kokofuo no wɔ fa he? Adua Nkwanta. Dua Nkwanta. Ah, mpakyɛw. Wofi he? Mefiri Kotei. Na ɛyɛ dɛn na wofiri Kotei na Dua Nkwanta na akɔnya asase? Sankɔle ɛna me nana mo ɛkɔgye asase ɛkɔgye asase wɔ hɔ nom. Okay. Ɛna ɔmo yɛɛyɛ. Okay. Nti me me kɔtee koko nhwɛsoɔ ɛna menya sika de kɔgye asase no. Nti meyɛ koko mayɛ koko ɔmo gye me 10 million. Hwan na gye wo 10 million? Efie wura asase wura no. Ɛna gye me 10 million. Asase no yɛ dodoɔ bɛyɛ sɛn mpakyɛw? Mepakyɛw asase no ɔma me 10 acres. Okay. Mako 10 acres. Ne nyinaa yɛ koko. Ne nyinaa wotu de koko. Mepakyɛw menwiɛɛ. Menwiɛɛ na deɛ madɔ no deɛ ɛso. Okay. Ɛso na me eka no meka sɛ menim deɛ a na meboa. Yo. Na ɛsoro no ɔmo de asase no adɔ no aburo saa. Okay. Asase no ɛma me blɛ. Ɛfɛ nsu mu deɛ ɛyɛ nsu mu ɛhɔ nwin deɛ mayɛ biribiara awie. Na ɛso no mema yale ɛna mede nkwadaa no kɔɔ hospital ɔbaa no agya ma waleɛ. Nti ɔbaa no gya ma. Wo yere agya wa wadeɛ? Oh adɛn? Aberanteɛ kamakama nimonyamfoɔ sei yi. Ɛyɛ dɛn? Woyɛ wo yere dɛn na ogya? Mepakyɛ menyɛ ne biribiara ɔse ɔnwale bio. Sɛ awale deɛ ɔka sɛ ɔnwale bio ma. Nti moda sɔre anɔpa woanyɛ ne hwee. Ɔsɛe Kwasi. Woanyɛ wo yere hwee wo ne ne te kama ɔda sɔre ya no ɔsɛ ɔsɛe me ne wo awie. Ah? Woyɛ ne dɛn? Mepakyɛ manyɛ ne biribiara. Ɛna atade a ɛhyɛ me nti m'ani hunu adeɛ kɔ akyiri paa. Wo yere se wo mu no, womfa no nyɛ hwehwehwehwehwe. Ɔbaa nso deɛ, woammu no a, ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛyɛ nokorɛ? Mpakyɛ daabi. Mebu no paa. Me ara na mebrɛ, me ara na meyɛ biribiara. Woka sɛ ɔnyɛ adeɛ a, ɔnyɛ. Na ɔne nam, ɔne nam, ɔne nam. Ɛma pese yoo. Nti kurom hɔnom no, asɛ nkurɔfoɔ fa me ho tan. Okay. Woka sɛ ɔnyɛ adeɛ bi te sɛ sɛn anaa a ɔnyɛ? Sɛ fie ade yɛ ada sɛ fie ade yɛ. Mpa wɔnim sɛ. Ɔbɛnua aduane biribi saa no ɔnyɛ. Tɛm biara. Na yɛ a wobɔ akɔhoma so mfa nyɛ? Mebɔ akɔhoma. Sɛn? Me ne no ara. Dabi sɛn? Wosɛ. Huh? Mema ne sika kɔ dwam kɔ. Mese sɛn? Ghana cedi no wonim mu. Hmm. Kwasi. Mama. Mese wobɔ ne sɛn? Wose mebɔ ne sɛn? Ah. Oh, obi wɔ hɔ a mekɔ a bi a ɔkɔ a bɛyɛ 2 million ɔnye metumi. Ɛne ɛwɔ ɔbɛrima da bi yɛ 2 million. Oh, sɛ ɛhɔ deɛ kurase deɛ na ɛyi wɔ hɔ nom. Hey, wonim 2 million? 200 cedis na wokɛ yi. Mpakyɛ. Nti yɛ wɔde yɛ aduane bɛyɛ saa ne ma wɔ. Oh, sɛ ɔkɔtɔ bɛguo ne ɛyɛ ne nkakra nkakra. Ah, nti 200 ne yɛ na wɔtwe ne nyinaa agya bankye ne bɔdeɛ wɔ hɔ. Na ne nyinaa mu wobɔ akɔho a ɔno aduane no. Ya no wɛ. Aya no wakɔ no kuro ne yɛte kuro mu hɔ nom ne yɛte kuro mu hɔ nom kuro bi wɔ hɔ yɛ flower de gyina mu ɛhɔ ne yɛte nti yɛtu yɛ no ne mekɔbɔ akura wɔ hɔ nom mekɔbɔ akura no so ɔsɔre anɔpa a ɔsɛ mekɔtɔ adeɛ aba ɔba ne wakɔtena kuro mu a ɔbɛba ne nwunu adwo nti na asɛ tɛn biara na medi yaw medi yaw medi yaw nti me na tɛn biara ɛma wofa n'akyi nso o dabi mekura fi sɛ me ne no wale yɛ kura bɛpem dɛ wanwe bi wɔ nkyɛn da yɛhwɛ yɛhwɛ ade yɛhwɛ wogye di ne nyinaa mu na ɔde gyaa wo no ɔde gyaa me nti ɛyɛ nam sɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ nti nam sɛ ɔnkɔ na ɔde nkwa no kɔɛ ɔde nkwa no kɔɛ no ɔno wanyɛ dɛ wanhwɛ wɔn mo na nkwa no yale yɛ ɔba panyin wɔ sɛn mepakyɛ sɛ ɔba panyin no wɔ sɛn ɔwɔ 10 years. 10 years. Mpakyɛ. Na deɛ ɔdi n'akyi so wɔ sɛn? Nso wɔ bɛɛ 9 9 12 years. Ah, ɔhene, ɔba panyin wɔ 10, deɛ ɔdi n'akyi no wɔ 12. Sɛ mewɔ mo bobɔɔ so. Yɛnkɔ biem, ɔba panyin no wɔ sɛn? 12. Kwasi. Mame. Yɛfiri zero ne yɛkɔ sɛn? O dabi, yɛnkan hwɛ ɛha. Wonim abusua, ɛtɔ mmerɛ bi a wohu asɛm kyere nipa so a ɛho haw nti koraa ne ma ne werɛ fi ne ho. Ɛti yɛ na nyɛ sɛ bi a yɛahyɛ da sɛ yɛdan yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛdeɛ asɛm no ɛte ankasa. Ɛno nti na ɛma mebisa no sɛ yie. Mesrɛ wo, wofiri zero a yɛkɔ sɛ yɛnka 1 2 3 hwɛ adeɛ. Akɔ wokɔ 1 na akɔ 2 na akɔ 3 na akɔ 4. Kenkan. 5 6 10. Yɛnkɔ foforɔ. Abusua, bra Facebook, Nhyira 104.5 awo TV no to Adom TV. Sɛdeɛ abrabɔ bɛma nipa ayɛ gyigyagyigyaa ɛna Kwasi ayɛ no. Paatɔ yɛkɔ wei yɛ ɛne yɛ numericals anaa dɛn? Ɛdɛ 1 2 3 no wokɔ sukuu na yɛ dɛn numer alphabet ɔ o se ho. Nyafoɔ no nso nka ho saa nso ɛna mo a mowɔ mo shops ahodoɔ mu, hairdressers, tailors, carpenters, afitafoɔ deɛ sɛ deɛ mekyea mo a na mekyea mo deɛ mu ɔden. Ai, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛti mekyeakyea mo soronko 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 ɛkwan so. Mowɔ dɔ nti ne ɛwɔ ha. Ɛma adwadifoɔ a mowɔ dwa ahodoɔ mu nso mekyeakyea mo paa. Awia yi Nyankopɔn wɔnom no wɔmmoa mo. Mebɔ dwa so sɛ deɛ a na medi mmirika paa mewura ɛyɛ Kejetia Dubai yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa. Kejetia Dubai a mawura yi na kyerɛ sɛ wisdom wɔde matom dendenden. Menkyea mmaa ne mmarima a moaba dwa no mu na moba bɛdi mu dwa sɛ Nyankopɔn nhyira mo, wɔnhyira mo, wɔnhyira mo na wɔnyɛ mo kɛseɛ paa. Ma deɛ mode aba dwa no mu sɛ moba bɛtɔn no nyinaa no yɛntɔ ɛkɔsi sɛ nnɔn mmiɛnsa ɛbɛbɔ no na yɛatɔ ama biribiara akɔ kamakama paa. Abɔfra no, fa no bra ha se na ɛsɛ nka mode ne ɛma Frankis bɛgye no ma mmaayaa no na wɔn mo nhwɛ no. Bra bra. Nti na kyerɛ sɛ saa na ɛteɛ. Abusuafoɔ, mo ho dɔ nti ɛna yɛwɔ aha sei ɛnɛ da yi. Yɛda mo live wɔ Facebook. Do Facebook a na wabɔ Nhyira 104.5 FM. Mema Facebook ahwɛfoɔ no nyinaa akɔ aba dendendendenden yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa. Share, share and share. Kyɛ ma wo nua bi na ɔmmɛka yɛn ho na yɛnni dwumadie no mmom. Saa nso ɛne yɛda mo live ɛwɔ YouTube. YouTube no yɛ Nhyira TV. Ɛhɔ nso mema ɛyɛ YouTube ahwɛfoɔ no nyinaa akɔ aba. Yɛgu so ara, yɛwɔ serem, yɛmmaeɛ nti wohwɛ m'ahofadeɛ yi a na ɛsɛ saa ara na ɛrekɔ. Adom TV deɛ yɛwɔ adze oye. Mema mo nyinaa mo akwaaba sɛ nnɛ moabɛka yɛn ho na yɛredi ɛyɛ dwumadie no. Mpakyɛw ɛnnɛ me din de Agye Aladi, me din ɛno no, mawura frafra mu, wate aseɛ, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Saa nso ɛna ɛyɛ Mma Sharifa wɔwɔ yɛn ntam ɛwɔ hanom sei, Mma Talata, wate aseɛ, wɔte wɔkyɛ sɛ deɛ huo wura kyɛn no a wɔkyɛn no sɛ wɔkyɛn no sɛ ebi a wɔte kasa no paa eti wɔn nso ɛte yɛn mfimfini saa nso ɛna ɛɛ mma azuma nso ɛwɔ ha oh mama wɔ azuma ɔno nso agye n'adwa dendenden ɛwɔ ha yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa nti egu so a ɛyɛ esrem. na yɛwɔ yɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ bosome yi deɛ yɛhyɛ Ghana yɛdi Ghana yɛkyerɛ Ghana nnepa a yɛwɔ tete atempɔn no a yɛ nananom faa so a wɔnom bɛduruu wɔn mpanyin mfie so tumi tena ase kyɛeɛ no ɛnɛ yɛato pii no agu eti yɛrekɔbisa mu na afei yɛasua ɛhɔ adeɛ enti ɛyɛ ɛnɛ Mma Sharifa wɔde yɛbɛnante gidigidigidigidi nanso ansa na no Emma lad ma me mma wo asɛm kakra na fa nante ɛduru sei a na atamfo ani agye ɔmo bo sesa ɔmo nim sɛ mɛti ɛmfa ɛnɛ me ma wo frafra mu deɛ enti mesrɛ wo yi w'asom na ma w'ani nna hɔ na tie deɛ mebɛka akyerɛ wo yi ɛna asɛm a meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ bia me zɔ mɛtɛmɛ maka mɛnzɔ gaabu nkɔte. Nokwasɛm. Deɛ ɛtwa toɔ no, mɛmfa w'adwene nkɔ hɔ. Ɛyɛ kasa. Asɛm a meka no na ɛhia. Bia me zɔ tɛ mɛ maka mɛnzɔ gaabu nkɔte. Wode bɛtwe mu a, yɛ a na yɛka no sɛ, panyin nni hwee koraa no, ɔwɔ abatwɛn. Wote aseɛ? Saa nso ɛna akwadaa bɔ nwa ɔmo akyekyedeɛ. Deɛ panyini tena ase a, na ɔtena ase a ɔbɛhunu no, akwadaa bɛyɛ dɛn gyina bepɔ so sɛ sɛe? Wonhunu. Enti wo ɔpanyini wɔ fie a, fa anidie ma panyini. Wonni panyini a, due. Deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa no, mpanyimfoɔ a wɔnom wɔ yɛn ntam, wo maame ka asɛm a, tie. Wafa bi mu pɛn. Enti nyɛ wo na ɛnnɛ yi wobɛda awia bɛrima mu abɛkyerɛ sɛ awia deɛ no ɛdɛ. Wo maame ayɛ bi pɛn tete mmerɛ no mu, wɔnim deɛ ɛwɔ mu. Yɛtu fo wɔ mmarimasɛm ho a, hwɛ yie. Yɛtu fo wɔ abufuo ho a, hwɛ yie. Yɛka bi kyerɛ wo a, yɛ tie. Firi sɛ panyini biara no, Waduru abrabɔ mpɛnpɛnsoɔ bi a ɔfa nneɛma mu ara ansa na ɔbɛduru saa. Nti deɛ wogyina fam a wobɛhunu, panin atena ase ahwɛ dada. Ɛno nti frafra mu no, wɔse, Bia me zɔ mɛtɛ mɛ, maka mɛnzɔ gaabu nkɔte. Ɛno na mede rema wo awiei. Me din de Malade. Yɛbɛkɔ ɛyɛ Mma Sharifa so, nanso wonim sɛ da biara no, asɛm wɔ hɔ o. Da biara nkurɔfoɔ redwan abɛtoa yɛn. Momfrɛ Alhaji Zakari sɛ ɔmfa ne shirt no mmɛtena ase na yɛne no ɛyɛ adwuma. Mesrɛ no. Ɛnɛ ɔbɛka Koran nti waka corridor mu hɔ. Momfrɛ no mmra. Asɛm ɛwɔ hɔ yɛ a ɛtwa sɛ yɛtie na yɛpa ano pomasi berɛ. Na asɛm wei ɛyɛ pantoma ɛmu ɔden. Ɛmu ɔden yie paa. Wɔpanyini yi wɔse me yere ɛde mafa kwan bi so a m'ani nnye ho. Ɛno nti no Mede tabono, tabono, mempɛ sɛ mɛka ne, ɛ, ɔno ara bɛkyerɛ mu. Mede tabono ato no so. Ɔpanyini no wɔ ha. Ne yere wɔ ha. Ma memma wɔnom akwaaba, na memmisa wɔnom nante sɛ, Agya, wo ne wo yere mmienu, hwan na ɛkasa? Hwan na de, ah, wɔn na de wo nam ɛkyɛn na de wo baayɛ. Ɔnkasa mɛhu deɛ ɔde baayɛ na mehu mmuaeɛ a mede bɛma no. Ɛkyɛn, mo ho te sɛ? Biribi a ɛyɛ abobom ma me. W'ani abere na aba ɛde abobom. Awia wo na anam dɛn na ɛde bae? Pakyɛ ma wo ne so. Ɛgya deɛ wo kunu de sɛ? Ɛgya duku. De bi otim akɔm de me ne ade ade. Ahokyerɛ wo sɛ ɔbaa nso deɛ kɔm de ne da ko paa. Meba meba tobo tobo. Wɔne ne tena yɛ adi sɛn? Mfie mefa sɛ 30 years ni. 30 years? Mm. Nti ne sɛ wohyia na wɔ mfie bɛyɛ sɛn? Na mo bɛyɛ 18 years. 18? Na mekuta nkwadaa mmienu na ɔbɛfa mede baako bɛwale na mede baako kɔma me kunu nkumaafo. Nti wo 18 years no awo mmienu dada? Mm. Adɛn? Na wonyɛ virgin? Me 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 wo me wo me wo ba panyin na mebenya me wo ba panyin bɛka ho na sɛ mfie mfie ɛdanedane na sɛ me na mewɔ 18 years na mewɔ baako. Me ba o, deɛ woka no mepɛ sɛ mete aseɛ yi. Na mo mfe 18 years na mo baako. Okay. Ɛna mebɛfa papa yi so mesan wo bi san ka ho ne sɛ awo tu. Bɛrima baako no ana ne wo mmienu no. 18 years no. Saa bɛma no ɔde sɛ. Yɛfrɛ no Eduard Kusi. Ose? Eduard Kusi. Oh, me dɔfo. Eduard. Ɛkyɛn sɛ wankasa kɛse a. Yɛfrɛ no Eduard Kusi. Eduard Kusi. Wo ne ne wo mmienu. Me ne wo tu. Na 18 years na wokɔ sukuu anaa na wosua adwuma? Na na me totɔ me di dwa. Ɛnneɛ w'ani sene ntɛm. Ansa na wobɛhyia Eduard Kusi no na woyɛ virgin. Na bɛrima mfaa wo da. Na me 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 fa na mewɔ mewɔ mpena nso me ne me ne wɔn nyinaa gyaee mamfa wɔn. Saa berɛ na wo mpena bɛyɛ sɛn dodoɔ sɛn? Mmienu nso megya wɔn nyinaa me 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 mankɔ obiara ho bio na wɔbɛfaa me a mete kaa wei no so. Eti 18 years no mpenafoɔ mmienu na na wowɔ wɔn deɛ nti na at 18 years na wo ne mmarima mmienu na ɛteɛ? Sɛ na me me manyɛ obiara obiara anhwɛ me. Na wo maame wɔ he? Me maame nni bi, na ɔnni sika. Nti, me ara na meyɛ adwuma kakra da kɔ sɛ bɔ maame no. Nti na wɔde me kɔɔ sukuu duu P2. Okay. P2, me bɛrɛ P2 hɔ a na ɔsɛ ɔnni sika a wɔde bɛtoa me so na megyae na me papa nso kyerɛ ade, ɔkyikyɛ ni, ɔnso bɛfaa me kɔɔ mpasaa so, nso antumi anhwɛ me na mebaeɛ. P6, wɔn nso antumi anhwɛ me na mebaeɛ. Nti P6 na agyae sukuu no kɔɔ? Mankɔ koraa, na wɔde me wura mu asɛ mekɔ m'anim na ne sɛ. Ɔno nso anhwɛ me a mede san baa yɛn kurom Abuakwa. Me ba o, yɛretie asɛm na yɛde yɛn ani afa mu na yɛakɔ yɛn anim. Barima a ɔdii kan no a wofaa no ansa wobɛnya mpenafoɔ mmienu no, ɛdeɛn asɛm na ɔka kyerɛɛ wo a ɛmaa wopenee so saa berɛ no? Sɛ mehwɛ deɛ na ɛsɛ saa berɛ no na wonya nyaa 18 papa. Mesɔre na menya nyaa 18. Na wɔ bɛyɛ sɛn? Mema sɛ na mewɔ bɛyɛ sɛ mewɔ bɛyɛ sɛ 16 years. 16 mm. Saa berɛ no deɛ wohyia no deɛ na woyɛ virgin. Nti first bɛrima no a wohyia no ɔde asɛm na ɔka kyerɛ wo? Ɔka kyerɛ me sɛ nka ɔbɛware me. Ɔbɛware me ɔbɛware me ɔne me bɛtena hɔ. Okay. Na me ho adeɛ deɛ ne sɛ akyiri no ɔbɛyɛ na mekora mekaa sɛ ɛnneɛ mate. Ɛna me ne ta tena hɔ nti ɔno koraa ne nsɛm ne nkɔmmɔdi na afei nkɔ yie. Ɛna me deɛ wɔn mmienu nyinaa wei wei yɛ ɔsɛ ɔbɛware me wei yɛ ɔsɛ ɔbɛware me. Nti wɔn mmienu nyinaa ɔne wɔn dae? Wɔn antumi ansɔ ansɔ mu na me nso metwaa so. Nti wɔn na ne wɔn wo mmienu no? Okay. Ansa na wobɛhyia deɛ wo ne ne woyɛ no, hwan na ne ne wo ba adi kan no? Yɛka mmarima no kɔ o, me ba. Deɛ kan ne wo yɛ Eduard Kusi Boateng. Chobo. Eduard Kusi. Edu eh. Eduard Kusi. Okay, me ba. First one no no wɔ 16 years ɛna wohyia barima baako. Ɛna ɔsɛ ɔbɛware ɔno de sɛ equals to. Ɔno fɛn ɛ yaw. Ɔde yaw yaw deɛ. Yaw kwan du. Yaw kwan du. Okay, ɔsɛ ɔbɛware. Baako nso Nana Kwame. Nana Kwame ne nyinaa 16 years na mu meboa. The second person no de Nana Kwame against 16 o. Aha, ɛna ɔmo nsɛm keka no ankɔ yie na ɛna ɔmo gyaeɛ. Ɛna wobɛhyia hwan? Na ɔmo nhwɛ wo yie. But wo ne ɔmo deda, wo ne ɔmo dae. Mprɛ dodoɔ sɛn 16 years no? Me me ne ɔmo antena hɔ ankyɛ, ntɛm, me metwaa so ntɛm. Nti bɛyɛ sɛ wo. Afe na megyae, metwa, metwa wɔn nyinaa megyaa wɔn. Nti afe no deɛ na ne mmienu no ara na ɛkɔ ba na wogyaa wɔn mo. Okay. Eti wobɛnya 18 years no anaa nyɛ 18 na wohyia Edward Kwesi no? Ah, nti mu ara na bɛrima no bɛfaa me. Edward Kwesi no, ɔno na ɛyɛ Edward Kwesi Kwesi no. Eti sɛ one year na ne wɔn gyae deɛ na ɛsɛ 17 equals to Edward Kwesi. Mhm. Ɛna Edward Kwesi yɛ dɛn? Ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛwale me. Ɔno deɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Okay. Ɔne me wo wieɛ no, ɔsɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ na abusuafoɔ no se ɛyi obusa obusa sɛ ofiri na ɔsɛ ofiri. Ɔpapa firi hyɛ ɔbɛsia so ɔyɛ ɔhene. Ɛna ɔmaame nso so ɔmaame nso firi Cape ɛ Mankasim. Mhm. Nti na ɔwɔ sɛ ɔkɔware ma akɔ hɔ no na ɔmo nso abusuafoɔ no se Kwarasofoɔ ne Abuakwafoɔ ɛne ɛne hyɛ ɔbɛsia sofoɔ twema nso wɔ nkonyasɛm mu nti ɔmo mpene ma no nwale me. Ɛsɛ sɛ ɔwale me ɔde ɔne bɛkɔ Mankasim a ɔbɛkyɛ akwan bɛyerɛ nti ɔmo mpene. Ɛna ɔmo ampene amena nti ɔde ɔde nsa kora ɔsɛ ɔde nsa kɔ bi ho mu ansa na nka ɔbɛyɛ me ho adeɛ. But anyɛ yie. Nti wo ne Edward Kusi woo baako. Ɔno ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa. Okay, eti one daughter. Yɛnkɔ, ɛna awareɛ no anyɛ yie na wode bɛhyia hwan biem? Papa yi bɛfaa me. Anti woso. Ne wawo mmienu ka Tie tie. nokorɛ Ah, na ma wo mmienu. Ɛhɛn, nti sɛ sɛ nka sɛ Edward Kusi baako. ba no baako na waka yi. Ɔno ara na asan ne ne wo deɛ ɔtɔ so mmienu no. Bɛrima. Saa. Okay, nti two son. Abusuafo nkɔmmɔ yi a yɛredie yi, ɛkyɛn adesua aba sɛ me kunu abɔ me dua fi sɛ me ne ɛyɛ ɔno ara ne wɔfa ase akɔda. Afe baako. Agya wo deɛ meba. Asɛm no nie o. Nti yɛkɔ reverse. Ɛna yɛde firi akyire na yɛde reba abɛsi deɛ ɛyɛeɛ a wei asie no so. Tena ase komm, nkɔ baabi a na tieɛ. Enti Edward Kusi ne woo mmienu no wie, ɔbaa baako, barima baako, ɛna wanwaa wo. Sɛ nka wɔne me wo baako no, baako na ɛka ho no, bɛ, bɛrima no akyi no, nka wɔbɛware me, abusuafoɔ nso wɔn mpene. Saa berɛ no wanya mfie sɛn? Sɛ me, saa berɛ na mewɔ mfie 18 years. Na wanya 18. Afei bɔ me nkɔmmɔ deɛ ɛyɛ a wohyia papa yi. Nti na menyem, na menyem bɛrima no. Na na menyem bɛrima, na menyem me Edward no, me ne no anyem, na ɔsɛ ɔkɔ trek. Ɛna meyɛ no sɛ trek a wokɔ no deɛ, wokɔ a wogya me hɔ sɛ, me nso me maame nso, wo nso ɔni bi. Ɛna me nso meyɛ sɛ medi dwa san de hwɛ mmoa, me san san di dwa san hwɛ maame no. Nti wokɔ yi, hwan na bɛhwɛ me ne me maame no? Ɛna ɔse wɔne deɛ, wɔkɔ aba, wɔkɔ a mekɔ a mɛte ne nka. Ɔsɛ ɔkɔ Takoradi akɔyɛ adwuma kakra aba. Nti me me menenam hɔ saa, me na menyɛ m'adwene so koraa sɛ me me megyaa no mpo. Ɛna me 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 nso medi dwa kɔ tre Takane train station, na medi dwa kɔ train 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 hɔnom. Ɛwɔ hefa? Kejetia. Yo. Na medi dwa kɔ train hɔ. Okay. Nti hɔ ara na mekɔhyia bɛma na bɛma no se mento mbo ase na ɔkɔ ba a mekɔhyia no sɛ ɔkɔ Takoradi aba nti ɔba a ɔba bɛyɛ me kama na ɔmaa me ɛyi three mi ɛyi 300 kane 300 nso ne yɛ sika. Mhm. Bɛrima deɛ he na wokɔhyia no? Mhm. Ɔso mekɔhyia no ɛyi fɛn sɛ ɛyi hɔ. Ɛhɔ no, ɛna ɔsɛ menye 300 na memfa memfa nkɔyɛ memfa nso me sika nso fa nyɛ adwuma. Ɛna ɔde maa me na megyee sika no. Ɛna medaa no ase. Nti megyee sika no bɛɛ afei mu ara na menyem na mesɛ menyem ne ba no, me ba bɛrima no. Na ɔde sika no maa me sɛ memfa memfa nso me sika nso fa nyɛ adwuma. Nti wɔn nso ɔkɔ aba na me nso mekaa sɛ yoo me nso mekɔ fie. Ma mekɔ ma mede matɔn abrɛ nti mekɔ fie akɔ home. Nti ɔkɔ Awurade mfa no nkɔ. Na ɔsie me na ɔkɔɛ. Nti ɔkɔɛ manhu no kyerɛ kwan bio. Me koraa mpo menyem koraa na me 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 nna bɛma nyɛ hwee kyɛ sɛ ayɛ sɛ bibiduro na na meyɛ ne adeɛ mhm. Nti na me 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 nam ɛɛ kagye tia hɔ ɛna me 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 maame me so maame nso so maame nso tɔn dɔkono ɛna me nso me tɔn me nso me tɔn dɔkono bi na ohyia me ne yɛnyɛ kɔ hyia kagye tia. Wɔn ne hwan kɔ hyia? Maame mhm. Ɛna ɔsɛ akɔ so ya yɛatɔ ɛna yɛde dwa akra na me so ɛyɛ ɛna ɔsɛ wɔnya bɛrima bi ama me na me saa bɛrɛ na ɔba na wawo no ɔba bɛrima no wɔnya ba bɛrima na baako nso sɛ ayɛ m'akyi ɔbaa no ekuta me. Eti na wonya nwoeɛ? Yo. Ɛna me me maame yɛɛ sɛ ɔnya bɛrima bi na sɛ nkwadaa no bobɔ me ho dodo na ɔnhwɛ me kakra me sɛ o wode gyaa metumi di dwa yi deɛ mɛtumi ayɛ dɛ ahwɛ me ho awo nti wonyae ɛna ɔsɛ ɔde me bɛkɔ bɛrima no hɔ mpɛ sɛ mekɔ bɛrima no ana ɔsɛ ɔde bɛrima mekɔ bɛrima no a ɔsɛ ɔbɛwa no ɛna bɛrima mpɛ na ɔbaa nye mu a yɛde ne ma awareɛ meba ɔbaa nye mu a yɛde ne ma awareɛ ɔkaa sɛ ɔpɛ me no me nso mekaa sɛ Me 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 mempɛ sɛ mewo wie ansa nti mankɔ no ho. Mankɔ papa wei sei no ho. Mekyerɛ sɛ, sɛ wɔbaa nyem, wo ne bɛrima foforɔ na anyinsɛn, yɛde no ma awadeɛ ma no yɛ yie, adɛn na ama. Mempene. Okay. Ɛna me maame yɛɛ sɛ o, ɛnyɛ hwee, wompene koraa wo deɛ mɛhwɛ, yɛbɛhwɛ amoa wo, wowie a ne yɛaka mo abom. Mese woyɛ saa a, wei yɛ abususɛm. Ma mentena hɔ na mentwɛn me kunu no na menhu deɛ ɔno nso de bɛsi. Na wotumi wo san aware foforɔ yi, wei nso so aba fie. Na woyɛ wei a, sɛ me koraa woha me o. Na me maame yɛɛ sɛ, ɔhwɛ de wei na ɔkɔɔeɛ no akyɛ, me nso menyem. Na mese menyem a, ɛnyɛ hwee, na nnuro nyɛ na mɛtumi atɔ, mɛtumi ayɛ adu, mɛyɛ abibiduro na mede awɔ, ɛnyɛ hwee. Ɛna metenatena hɔ saa na meyɛ abibiduro na mede wo akwadaa no. Nti me koraa me mahwɛ da na mehwɛ me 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 kunu no ɛbae. Ah ɔbae ɔne me ɛbaa me baako pɛ. Hwan na ɛbaa ho baako? Me kunu no. Ɔfiri Nkran baa no ne ɔbaa me ho da ne bɛda. Me me saa berɛ no ne na wo maame de wakɔ ma bɛrima yi awie. Saa berɛ no. Ae ansa na wo kunu no rebɛba na wo maame de wabrɛ bɛrima yi awie. Daabi onya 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 mfa mfa me maa no. Ah mente ase o wo se wo tɔ dɔkono wo kunu kɔ yi wo hu no ɛna ama mbɛka kyerɛw sɛ wahunu bɛrima bi ɔpɛ sɛ ɔde wo ma bɛrima no. Ɛna wo koraa kaa sɛ o wontumi ne ne nna na wobɛyɛ bibiduro nom ne adeɛ a ɛna akyire bɛrima ne san baa ɛna ɔbaa wo ho mprenu saa berɛ na ɔpanyini wei. Saa berɛ no a ɔno me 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 kunu baa me ho saa berɛ na me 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 papa wei koraa no me hu no nti akyire no ɛna me me hu wei sei no. Nti papa wɔyɛ ɔho adeɛ. Wɔanyɛ me ho adeɛ. Ɛna ne na tena mfie sɛn? Mfie 30 years ni. 30 years ni. Wo ne no wɔ mma sɛn? Me ne no wɔ nson na baako kaa baabi. Nti nsia. Wo mma no mmienu no bɛka ho a nwɔtwe. Nti wo tie woyɛ awɔtwe na ate ha yi? Ma me ma wo nine ɛna baako aka baabi na aka mma no nwɔtwe. Woanya mfie sɛn? Afei na manya 48. 48 against 9 ɛna wo kunu nso wɔ sɛn? Ɔwɔ 53. 53 years. Ɛdeɛn na asie nti a wo se. 63 ɛkɔ 64. Ah yo. Ɛdeɛn na asie nti a wodi mmirika bɛtoa yɛ sɛ bɛrima yi wabɔ odua? Ɛdeɛn na asie? Sɛ me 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 no me atawale a wɔwale me no me abusua me. Maame woanyɛ serious na woyɛ sɛ me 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 sɛ me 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 yɛn nyinaa horo so a ɛnɛ hwan na ɛbɛtie ne yɔnko. Me me kɔ m'abusuafoɔ na wɔnya me ho ada me me nana na mede ba wɔte me nkyɛn wɔn bɛfaa no kɔ sisi a na me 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 ba no awo no. Ɛna ɔyɛɛ no sɛ meyɛ mefrɛ me kunu ka kyerɛ no sɛ sɛ na akwadaa no so kɔ afe na mesɛ pastor me ne ɔtena wa wo kunu de sɛ pastor na mesɛ pastor me ne ɔtena wa meba meba tobo na ɔyɛ SD yɛ mu pa ɛda ɛna wanyɛ no hyehyɛ nneɛma yie na sɛ ɔsɛ ɛfrɛ ɔsɔfo maame sɛ ɔsɛ ɛfrɛ ɔsɔfo maame wɔntumi nkɔ asɔre no bio mu ɛgya woyɛ pastor Edin a yɛde frɛ me ara ni. Obiara nhwɛ me nsa, nya na ogya yɛ. Ka sɛ obi. Menyɛ wo ho adeɛ. Mɛyɛ dɛ mayɛ wo ho adeɛ. Nti ɔpanyini onim Nyame asɛm paa? Na sɛ wɔse wo nso yɛfrɛ wo sɔfo maame? Yɛfrɛ no sɔfo maame, ɛmɔgugya nyina obiara frɛ no sɔfo maame. Asetena bɛn? Me din de Ɔhemaa. Wogyae me ho adeɛ na me nso ɛha me. Yɛawo akwadaa mi na nya ɔkɔ afe. Akwadaa bɛn? Me nana na ɔte me nkyɛn ase na me sɛ akwadaa no wɔ sɛ me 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 ne ɔtena ama sɛ yɛbɛ yɛbɛnya nana baako nti ete no mentumi nhwɛ nya anihanhan ntena ho saa nti kɔkɔ yɛ me ho adeɛ me busua akyɛ papa wɔ esi an gya adɔ ka no na me sɛ menya adɔ mɛka bɔ ma meduru abua kwa mɛkɔ bɔ yɛ amaneɛ sɛ wa mɛyɛ a me no ntam ɛbɛte na meforo ka dem tɛntɛntɛn kɔ abua kwa kɔ wa mekɔ bɔ me me nana mama ne nom sɛ ee sɛ ne ne akyɛ. Saa berɛ no a worepae awadeɛ na nna tena adi bɛyɛ sɛn? Wo nana no anya afe no na wo ne bɛrima yi atena adi bɛyɛ sɛn? Na yɛwɔ mfie kaka na yɛkɔ 30 years. Ti 30 years no nyinaa woatena ho ne na wo tweetweetwee nso ma baako awu afei na anibere aba sɛ wanya ho adeɛ. Enti me mekɔ me fie hɔ no me nana hɔ na mesɛ nana nana ahema nana na ɔsɛ tena ase ɛna metena ase nti metena ase na ɔsɛ ɛɛ awama ne deɛ na mbɔ ɔma na mesɛ sei Ne bɛma no tenaa hɔ akyɛ nti mepɛ sɛ nkɔbu de nsa kakra bɛhu abusuafoɔ no. Na n'ano antena mebaeɛ. Na ɔse ei ne wokɔ a mehia no. Mekɔfrɛ bɛma yɛ bɛma no ka kyerɛ me sɛ ae wɔn deɛ no ɔntumi nkɔ. Nana Ahemaa bɛn ne frɛ na ɔbɛkɔ. Wankɔ saa bu no gu so saa hwɛ akora kɔ mfie. Duabɔ no ho asɛm na ɔbu sɛ ɔno na ɛka. Akora kɔ mfie mmiɛnsa wankɔ. Ɛna ɔhemaa ase. Yɛyɛ ɔho adeɛ sɛ wɔse deɛ na ayɛ yɛ a mebɔ wo dua ɛna ɛka. Ɔhemaa ase deɛ ɔnyɛ me ho adeɛ deɛ mepɛ bi a sɛ ɔbɛyɛ nyɛ me ho adeɛ deɛ ɔpɛ ɔtumi ntumi nkɔ. Ɔhemaa bɛn no no na ɛmaa wo saa authority? Ɔnkasa no menkɔfa no wɔsɛ me menkɔ na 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 menkɔfrɛ no na no ama deɛ a nso wɔn nso nim kɔn so bɛfa so na papa wei ankɔ akyɛ bɔn ɔsɛ kasa tia ɔhemaa fie hemaa na ɔsɛ kasa tia no papa wei wɔsi an ɔhemaa papa bɛn na wɔ fie wei na ɔhemaa no ɔdi ɔdi di akonnwa me me efie akonnwa ɛwɔ efie di akonnwa otumfoɔ ɔno otumfoɔ mu na ne di akonnwa. Okay nti wɔkaa sɛ kɔ na ɛyɛ dɛn yɛn kɔ. Wɔkaa sɛ me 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 menkɔ no menkɔbɔ papa no amanneɛ na ɔmmla no. Papa no ankɔ, ɔbu n'ani gu so ankɔ. Okay. Enti yɛnya ayie bi wɔ efie maame nua bi wui. Ɛna ɛyɛ bosome nwɔtwe bɛdi buronya no mu ɛna yɛkɔyɛ ayie. Ɛna ɔhemaa sɛ ei na nti dadaada bɛrima nti wɔ mefrɛ no nti wamma na mesɛ o sɛ me koraa ayie no ɔbɛba bi na ɔsɛ ɔba bi a me ne no wɔ nkɔmmɔ. Enti wɔn sɛ eyi na ase nsɛm bi a ɔka ka ka no ɔnam kɔka kyerɛ ɔhema no ɔhema ase ee ɛna sɛ ne wɔntim mma ha obi a ɔbɛ yi wansɛm fie a woka kaka nsɛm ɛdeɛ na asie ɔhema ase ɛna ɔhema ase ɛdeɛ na asie wɔnhwɛ me yie ɛna ɔno no aberanteɛ bi wɔ hɔ ɛwɔ wɔn kurom hɔ aberanteɛ bɛn wɔde wɔse wɔse ne ne bɔ ne ɔfa ase no wɔse wɔse wunim ɔba ɔfrɛ mi sɛ wɔnhwɛ me ɔsɛ ɛkɔm na ɔkyere me kurom hɔ wɔnyɛ sɛ nka yɛ bɔ bɔ ne nsa ɛna me nyɛ gani nyɛ na bɔ bɔ ne hu me no ɔsɛ a ɔyɛ mmɔbɔ Enti ɔsɔre na ɔdidi a, na ɔma me beer, ɔdi a na ɔma me botɔ yi sika na mede tɔ na mede ma no. Ebi wɔ tumi tɛtɛ cedis ɛnyɛ tɛtɛ wɔyɛ ɔsɛ mefa ntɔ aduane ne nkura no, me nso ɛhɔ nso yɛ akura ase. Okay. Ɛhɔ nso yɛ akura ase na me ne nkura ne yɛde atɔ aduane, ebi wɔ nso na ɔma me 50 cedis wɔ wɔ Ɛna mo tena hɔ mfie sɛ. Ɛna me tena hɔ ɔsɛ ɔhwɛ me a wotɔ ne hwɛ bi anka. Meba ɛgya meba pastor nya abotra nsa meba. Eti ɔhyia wo no ɔhwɛ wo ɔma wo sika ne adeɛ ha. Ɛna bi Yɛne wɔ no hɔ nyinaa a na ɔno ɛte nso ɔno plɔt nso no ɔno so. nso ɔtwa Yɛ sɛ blɔg ɔhyia no ɔno nso twa baabiara. blɔg nti saa bɛ na mbaa baayɛ baako ɛkɔ sukuu ɔbɛwie sukuu ɛna ɔbae na ɔse ma wobɛyɛ bɛdɛ na bɛtumi ahwɛ me so de nya abote nyame boa a menim kwan a mɛfa so a mɛhwɛ wo Wobɛhwɛ no. nti baabi a na me ne bɔyɛ bi bɔyɛ na ɔwɔ ha sei no ɔyɛ ɔtwa blɔg ɔyɛ a ɔfrɛ me supaa nti mɛkɔ na mede ahwɛ nti supaa na mesoɛ a ebi wɔ sɛ amango ba mɛkɔ sɛ amango bu apɛ ne a wopɛ bi adua pɛ bi Ɛdeɛn na asie? adua pɛ bi wɔ yɛ hɔnom. Ɛdua pɛɛ bi wɔ hɔ nti mekɔde mesesa pɛɛ na makɔtɔn ne amango na mede hwɛ akwadaa no sukuu sɛ ɔwie a ɔyɛ SS. Aha na ɛyɛ dɛn? Wo ankasa wohwɛ wonya sika ama me ɛna mede mo maa bɔyɛ na bɔyɛ no nso baa me. Ɛyɛ dɛn na ade wo ho maa bɔyɛ no pɛ sɛ metie. Ɛnyɛ mede wo maa no o ɔnhwɛ ɔnhwɛ me ɔntoma ɔntoma me me tie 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 tobo. Ɔnyɛ ɔnyɛ me hwee ɔyɛ basabasabasa kurom hɔ kurom ɔka me ho nsɛm basabasa kurom hɔ kyɛn kurom ɛna maa mede wo maa bɔyɛ no. Ɛyɛ dɛn na ade wo ho maa bɔyɛ no? Ɛnyɛ mede wo maa bɔyɛ no bɔyɛ no se bɔyɛ no bɛɛ wɔ se. Onua onua mo hyia sɛ papa wei nyɛ collect nti me ne ne ntena. Boy no na ɛbɛka saa kyerɛ boy no ɔde sɛn. Yɛfrɛ no ɛɛ Kwadwo Ntim. Kwadwo Ntim. Ɛna ɔno ɔno baa ɔka kyerɛ me sɛ abusuafo nyinaa ahyia sɛ wei nyɛ papa nti ogu m'anim ase nti wɔnhwɛ me yie nti ɔno ɔno mmra me ɔno ɔno me ntena hɔ no ɔno n'abusuafo ɔno me ntena tena akra akra na ɔnhwɛ me na ogu abusuafo no anim ase nti wɔmmra me ho no mɛtena hɔ no wɔbɛhwɛ me bi. Meba. Ɛna ɔno ɔde baa. Wɔsɛ boy no de sɛn. Kwadwo Ntim. Yɛ ntoma no deɛ Twe ntoma no bra fam, twe bra fam. Aha, pastor sɛ ma no mmra fam. Ɛnti no. Ɛyɛ asɛm o. Kwadwo Ntim se papa yi abusuafoɔ se papa yi nyɛ. Ɔno ankasa ne nua. Ne nua ne Kwadwo Ntim no. Dabi ɔno ɔno pastor ne nua Burobe. Ɛna ɔse ɛɛ ɔka kyerɛ ɛsɛ ɔmo hyia na ɔmo ka kyerɛ boy no sɛ kɔ. Boy no nso fira abusua no mu. Boy no fira abusua no mu. Boy no fira abusua no mu ɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ me sɛ me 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 ɔne me me ntata kakrakra na papa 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 wei sɛ nhwɛ me yie. Okay nti ɔna boy no ne me tena ho saa na. Nti first day no nipa na kɔ ne ho. Meba. Ɔsi nipa na ɛsɛ ɔmla ɛne me tena ho. Nokorɛ Ghana population ne so. Wanyɛ nyinaa ne yɛbɛtwerɛ yɛ din. Maa nyɛ ɔmo phone numbers na ama. Ɛ pastor nya abokyerɛ ansa meba o enti no ɛɛ kwadwo nti bɛka saa asɛm no kyerɛ wo first day no a ɔba wo ho no deɛ nkɔmɔ na ɔno di ɔka yɛ no na agye tum sɛ kwadwo waba deɛ me na me ne esoro ne efam ne efam. Ɔse boy no se ɔbɛhwɛ me ɔbɛhwɛ me yie papa ɔkɔdi baabi te baabi a ɛte kora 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 ɛmu side ewura mu ne ɛkɔdi ma kɔhyɛ sister. Ewura mu hɔ hu paa boy no nso yɛ nipa bi a ne ho ɔdene wɔ so obi de tɔkwa kora ba otumi kɔpɛ baabi tena boy nso obi de tɔkwa ba na ɔbɛ ɔbɛgye ato no nso ni ahoɔden nti nti nneɛma bebrebe a ɛyɛ nipa yɛ nyinaa na ɛfa firi sɛ ɛwɔ adwene mu sɛ nipa nipa nyi agyimi sɛ wɔde n'adwene kɔyɛ atantan nneɛma obi kura ɔde kɔ tena oni baabi te plɔt plɔt ɔde kɔ tena so plɔt ɔyɛ mene ne tena busua sa ase ɛna ɔde kɔ tena so akwadwo nti bɛbɔ amaneɛ no ne hyia mu wɔ he sɛ na wo ne ne nyɛ hwee da Kɔsi sɛ ɔbɛbɔ wo saa amaneɛ sɛ abusua se. Egyale na ɔmo hyiaeɛ. Agya me ba nyabotrɛ. Egyale na mo hyiaeɛ. Egyale. Maa me gyae. Me wɔ adansefo o, ka me gye ɔmo nɔmba ma. Egyale a ɔno nso so ɔdi nkola kurom ɔdi nkola. Ɔno nso di nkola wɔ kurom hɔ. Mama Sherifa, ɛnɛ ɛnɛ sɛ yɛakɔ frafra ma ne haw. Meba. Pastor meba. Mɛsi nneɛma bi a ne dwa dwa mɛ mɛ dwa ho nsuo na ɛwɔ nsuo. Ɛde adeɛ a wosi nneɛma a ɔno ayɛ wɔ bɛgu anim ase wɔ ame ngu anim ase o. Mesi nneɛma ma ne biara ne juice ɛkaka juice wɔ. Ebusa na ɔtea pɔmpɔ na ɔkɔ na abɔ me toɔ. Ebusa na ɔkɔ na abɔ me toɔ na ɛna ɛna ho nsuo apa nso bɛbɔ kɔ na nte saa na nso nneɛma nneɛma a nso didi gu me so no nso ɛdeɛ bɛyɛ. Nti ɛsɛ ɛsɛ ɔso ɛsɛ ɔso yɛ bi. Pastor meba nyabotrɛ. Wo na wogu me wo na akɔfa asɛm fi ne bɛka me nti ma yɛ ante wo nya sɛ wokeka ma ne yɛ ɔya. Meba nyabotrɛ tie. Me se, first day no a ɔbaeɛ no, ɔpanyini yi wo, ɔse ɛyɛ gyaade ɛna mo kɔ daeɛ, ɛyɛ mpa? Ɔno ara n'anum na ɔkaeɛ, ɛnyɛ obi na ɛbaa n'anum. Mewɔ mewɔ adanseɛ mmienu wɔ hɔ. Ɔde wo kɔ he? Obi aborosan a waforo soɔ, ɛna yɛde pono ato ɛdan baako ano, ɛhɔ na ɔde me kɔ. Na nyɛ me fie dan na ada mu. Na wo aboabu sɛ hwan hwan na ni wɔ kurom hɔ? Hwan na ni wɔ kurom hɔ? Madam wo de mu nya abotire mɛkyerɛ m'asɛm mu akyerɛ mo. Nsɛm bi wɔ a na mo sɛ menka so mɛda no adi akyerɛ mo. Yes because. Wei Kyɛ sɛ wo na wo ma me nkyɛ bio. Abrɔsan na wɔka no hɔ yɛ kɔɔ ɛna Abrɔsan na sɛ hwan dan obi ahyɛ abrɔsan ato ayɛ so ɛna waforo wɔde gate ato dan ne baako ano wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ nyinaa hu sɛ da biara wɔde wokɔ dan ni kɔ kɔe kɔ na afei ma pam a wobɛyɛ dɛm onneɛma aka mekɔte saa kɔ maa maame mena mena ne dua Ɛne boy no nkɔ da dua no me me ni one cedi kura de da ne dua mabisa five times wanka no korɛ wanka no korɛ mɛkyerɛ madam madam ɛne ne nkasa wie mɛkyerɛ asɛm no mu akyerɛ tietietie eti wusi aborosan no ase no ɛyɛ hwan dan ɛyɛ obi dan obi dan ɛyɛ obi dan ɛyɛ obi dan ɛna ɔde ahyɛ ne nsa sɛ wɔnhwɛ soma no ɔde ahyɛ boy ne nsa eti mpa nsim. Hwee nnim. Aborosan no ni, na ɛkwan da ntam sei, na obi asi baako, ne yɛso yɛtoa so. Fam da hɔnom. Ɔse fam wɔ hɔ, na wɔ hɔ. Na fam de, menwura dɛm hɔ da. Nti ma menka deɛ wɔ no hu. Nti fam no a ɛda hɔ no, ɛdan no wɔasiesie mu anaasɛ ɛyɛ dan a obiara nte mu? Afei na sɔfo no de ahyɛ ne nsa a wayɛ awie, ayi koraa da, ne pon da ano. Enti ɔbɛfrɛ wo saa, berɛ bɛn na ɛyɛ a wo ne no kɔ kɔhyia mu no? Wɔde fon na ɛkasa. Oh, Pastor. Jesus. Oh, wɔnka, ma menka nkyerɛ no. Wɔde fon na ɛkasa. Seesei ne tiatia mu nyinaa ne sɛ. Na ɛnyɛ ne tiatia mu, yɛ ne tiatia mu anka wama ha. M'abusuafoɔ se. Dabi dabi dabi. Awareɛ no wɔn wɔn kɔn a wɔde nam so no wɔn ani nnye eti eti wɔn wɔn ka ho bi me fiefoɔ nyinaa na ehyia sɛ awareɛ wɔn mpene na Mese me yɛ deɛ mepɛ no mese dabi eti dabi me tie mayɛ tie deɛ tie. mepɛ a efiri me fie ɛne ne ɛne pastor Na fie wɔn na hɔ. ɛka kyerɛ wo sɛ woyɛ deɛ wopɛ. Me fie hɔfoɔ no se. Na wo ba Me me obusuani me bɛn na me edi me w'akyi? maame sɛ ɔmpene awareɛ no so. Mese, Me maame wɔ hɔ sɛ ɔyɛ ntim ɔmpene no, so. berɛ bɛn na na wo ne no hyia wɔ saa dan no mu? Sɛ na me berɛ bi a me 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 wɔfrɛ me a metumi me kɔ. Ɔnti ɔfrɛ wo phone so na ɔsrɛ Ah, sɛ bra. table no metumi kɔ. Ɔne wo hyia a ɔbɔ ne ho ban, ɔhyɛ condom? Ɔ ɔ ɔ ɔuse aduro. Aduro, aduro bɛn? Ɛmmɔ Me din. me me adu kuro. Ɔnom anaa? Ah, ɔnom. Na wama obi anom? Eti wokɔeɛ a na wada foam no so? Mepɛ sɛ mehu, ebia na ɔkɔ a na wada foam no so. Na ɔne wo ayɛ deɛ ɔne wo bɛyɛ. Enti motumi hyia mprɛ dodoɔ sɛn wɔ saa dan no mu? Ɛnde mentumi nkyerɛ. Hey, maame, wompɛ ahotɔ ho. Ɛnyɛ wo ara na wobaeɛ. Me mabɛfrɛ wo. Wo ara na woaba. Meboa. Enti deɛ wo ɛha wo a wode aba na mebisa woɔ. Wo ne no tena bi bɛyɛ sɛn? Mebɛka ho asɛ sɛ dua na ɔbɔ me no wɔnane me nyɛ Ɛdeɛn na ɛbɔ wo dua? Ɛyɛ dɛn na mbɔ wo dua? Ɔse makɔfa bɛɛma. Wo so afa bɛɛma. Ɛna so. Yɛn na ɔbɔ wo sɛn? Sika sɛ na ɔde ma ɔnyɛ 20 cedis ɛna 30 cedis. Ɛɛ monkasa. Meba o. Eti wo ne Kwadwo Nti no yɛ biribi wie a na ɔsan ba ne ɔpanyin, wo ne pastor bɛda? Me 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 nkwa no ho da ko pɛ me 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 fa bɔyɛ no nyinaa no ɔse me wɔ mpɛ me nyɛ ɔba me nyɛ ɔba ma no nti me ɛkɔ yɛ yie baeɛ no ɛkɔ yɛ yie baeɛ no ɔbaa me ho ba ba baako pɛ ɔse ne ho mma ɛna ɛna na adeɛ kyeeɛ ɔsan baa me ho baako pɛ ɛno ano ne nyinaa na wama ne me ho ho bio mma ne nyinaa Ɔboa ɔse ne ho mma. ɔboa. Yɛkɔ yie no baeɛ no ɔbaa me ho Ne sɛ na ne ne twe kaa na ne yɛ kɔ ɔtumi yie. ne nna ɛno nso ka ho Wofɛ yie ahwɛ de ɔtumi wakɔ de akɔ ɔtumi fie. ne nna bisa no. Pastor. Da bi a mɛba aho bia ne bɛma ne wada na masɔre afiri so da bi a mɛba aho bia ne bɛma ne wada wayɛ saa bɛyɛ ten times menni ahoɔden mene ni ahoɔden ɛne madam nkasa mo kasa wie a mɛbɔ mu nkumu ɛnsɛ du a mɛtwa so piece piece but ɛsɛ mete ne nyinaa na mote aseɛ. Pastor. Hello, madam. Mami quotation baako. Quotation. Yeah. Galatians 5 mm -hmm. verse 19 yeah. to 21. Ɛnsɛm mmienu edi kan no ɛyɛ Paul ɛna ɛbɔ Akristofoɔ nyinaa kɔkɔ sɛ. Honam nnwuma no, deɛ ɛde saa ɔhaw a ɛdi quotation yi yie no akyi ba nyinaa no, deɛ ɛdi kan yɛ adwamammɔ. Okay, Galatians 5:19. Na nka mpɛ sɛ ɔkan wie ansa woakyerɛkyerɛ mu. Ɛdɛn na ɛwɔ hɔ? Wobɔ adwaman a woagu wo ho fi. Dabi, kan deɛ ɛwɔ hɔ Nti no ma me ne me no, ansa. ɛno ara, akɔhwie, nitan, nsekuro, nnuaboreɛ, akayɔ. Okay. Ne nyinaa Nyankopɔn Ne mpɛ. nyinaa wɔ hɔ a ɛtia Okristoni biara sɛ ɛsɛ sɛ ɔtwe ho firi saa nneɛma no ho. Okay. Wo yere yi se quotation deɛ ɔdeɛ nfa nfra wo yere no na me pɛ sɛ odin pastor no nka wo kyerɛ ma se but wɔn ma mahu sɛ woyɛ woyɛ scholar. Amos chapter 3 verse number 7 Onyankopɔn se ɔnyɛ n'adeɛ kwa. Ansa na Onyankopɔn bɛyɛ bi no ɔfa ne nkoa adiyifoɔ so ɛda ne tirim pɔ adi kyerɛ wɔnom ansa na wayɛ dɛn wayɛ deɛ ɔreyɛ no. Yo. Yes. Ɔbaa yi se wɔbɔ no dua adɛn na woyɛ saa? Aha. Mɛkyerɛ mu akyerɛ wo. Yo. Yɛnkɔ. Yɛnkɔ. Kam sɛ nsɛm no metwa ne tiititiitia but wawale no too much. Deɛ ɔmu nyinaa ne sɛ na meyɛ adwuma wɔ Kagyetia, Agip soro hɔ nom. Wohu sɛ Kagyetia wokɔ eh, this thing. Adum soro hɔnom no a, ne yɛwɔ filling station mmienu, baako wɔ soro, baako wɔ fam. Kɛseɛ no a ɛwɔ fam no, ahaa, na me sɛɛvo bia baa wɔ hɔ. Ɛna madam no yɛɛ ne sɛ. Na na woyɛ bia baa adwuma? Ahaa, na me sɛɛvo wɔ hɔ. Sɛ wɔyɛ bartender. Ahaa, ɛna wɔyɛɛ ne sɛ akwadaa no a ɔhwɛ hɔ abaayaa no, barima bi anyem na mo awo ntaafoɔ nti, mennyae bia no tɔn nkɔtɔn tii no. Nti tɔn no mu no ara, tii tɔn no mu no, na abuakwafoɔ no, wɔtumi ba. Ɔmaame ne ɔba, me na menim sɛ maame ne ba ni. Adwuma no a meyɛ no yɛ nnipa ho adwuma nti ɔsɛ menya anidie ne buo ne kasadɛ ma obi biara a ɔba hɔ nti ne yɛtɔ me tii ne paa. Okay. A obi hwɛ wo tete bere mu ɔbɛkae baabi a wotɔn tii no. Sɛ wɔn de hɔ ayɛ yɛ Accra station. Okay. Emu ara na mehuu sɛ wɔahyehyɛ ɛɛ dɔkono no a dɔkono fufuo no a wɔhyehyɛ no wɔ Ɛhɔ aburo no mu koraa no. deɛ na nka mepɛ Meba, sɛ meba. yɛbɛkɔ hɔ fi Ka sɛ metwa wa tia, waka meba. hɔ no nyinaa. Metwa Deɛ ne nka tia. ɛyɛeɛ a wobɔɔ no dua no. Deɛ nti a wɔse ɔmaame se me menwale no no ɛnyɛ nokorɛ saa. Me mehuu wɔ no, in fact dɔkono no a ɛso wɔ no, wafu ayɛ sei, akwadaa ahwɛ w'akyi. Ɛna dɔkono no so yɛntɔɔ ɛfa koraa ɛna nkyenam si soɔ. Enti mehu na mefrɛ wo sɛ bra. Ɛna mese, Wo ba no a ɔhe w'akyi no, yi no ma me, na kɔtɔn wo nneɛma. Ɛduruu sɛ worekɔ a na wayɛ dɛn? Woabɛfa no kɔ. Woyi no maa me a na mekyee kosua baako hyɛɛ paano na meyɛɛ tii maa akwadaa no. Ɛna mese, Wo deɛ ɔba da bi a si no, ɔbɛba. Nya aboterɛ. Enti da bi a ɔbɛba yaade mu obiara, akwadaa no ba me nkyɛn pɛ na mahu sɛ waba. Okay. Kakra kakra kakra, wowoeɛ no, ɛnam sɛ abuakwafoɔ no nyinaa bɛtɔn nneɛma wɔ hɔ nti no, wɔka kyerɛɛ me sɛ woayɛ dɛn? Woawo. Na mese, Oh, m'adamfo a wode a ne ɔsɛ mekɔyɛ no adɔeɛ. Ɛna metɔɔ ntoma pofa. Ɛna metɔɔ samina, key bar soap tenten baako. Ɛna metɔɔ palmolive mmienu. Ɛna imperial leather baako. Ɛna mede sika kaa ho sɛ mede rebrɛ wo. Saa berɛ sika sɛn na ade too soɔ? Mebaeɛ no, na wonni Abuakwa hɔnom. Sika sɛn na ade too Na soɔ? wɔbɛkɔ na me me nkumaa fa fa me kɔ Kwala so ɛrehwɛ me. Maame ma ne nkasa. Saa mmerɛ mfa no sɛ bɛyɛ 200 cause Tete sika. tete sika Yo. it's about 30 years ni. Okay. Ahaa. Ɛna mede nneɛma no maa wo maame ne ntoma nam deɛ megyaa hɔ baeɛ. Nti wɔ mu ara bɛyɛ sɛ one month no ɔwɔ hɔ a na waba wobɛba na akwadaa no ka ho. Me box no so so nti meyiyi mu nneɛma no a na mede nneɛma asesɛ mu na ade akwadaa no atom sɛdeɛ ɛbɛyɛ ntontom nyɛ dɛn ɛnwe akwadaa no. Deɛ nti a na mempɛ sɛ yɛbɛkɔ yɛn akyi nyinaa ne sɛ, ne nyinaa mu, wo ne no abɛtena. Ne tiawa mu nyinaa ne sɛ, mede no kɔɔ me kurom, Abuabuja. Okay. Yɛkɔeɛ no, deɛ meka asi soɔ na matwa so a, yɛtoa so. Yɛbaeɛ no, yɛkɔtenaa me fie a me ankasa me maame woo me too mu. Me me maame, ɔwoo me no ara no, na wawo dubaako, me na metwa toɔ. Okay. Ɔwoo me no ara no, 7 months ɛna onyinsɛn m'akyi. Ɛna amanfoɔ tuu no fo sɛ nkwadaa no dɔɔso nti wɔnsɛe m'akyiri ba no. Ɛna wɔn maa no aduru a ɔde kɔsaeɛ na ɛkuu no. Ɛna ama me nan ayɛ sei no. Oh, okay. Menante o. Na wonni wu a woyɛ akwadaa bɔne na hwɛ deɛ me nan ayɛ. Ɔho. Oh, kafra. Kaseɛ wei no ɛna ayi abɛhyɛ ha sei no. Na wampɛ ho asɛm anka. Obiara mfii me koraa, obiara mfii me. Me ne nkɔkorafoɔ mmienu na ɛte fie. Wɔn nyinaa obiara hwim kɔ. Na aka hɔ abɛsi sesei. Seesei koraa deɛ sɛ kɛyɛ ka first no metumi na ɛbɛbɔ wei mu sei. Kafra. Mede wo baeɛ wo so wonim kura adwuma yɛ. Mekɔ bɛɛde ɛnam sɛ wonnim baabi a nti meba a egya ɛso me na mede abɛto hɔ. Mesɔre anɔpa no makɔtu abɛso mmire na mede abrɛ wo. Afuo a yɛyɛeɛ mesɔre ahemakye nnɔnmiɛnsa makɔsesa pɛɛ ne matwa bɔɔdeɛ atu bankye atete Kyerɛ sɛ ne mako nyinaa mu na kontomire wohwɛ no. kwansusu a so ɔse menhwɛ no. Nti wokɔ afuo mu de ba bɛhwɛ no. Mekɔsesa ba ansa na mabɛsan akɔ bɛɛde. Bɛɛde mekɔ ba awie a mesan akɔ. Me ne wo atena saa de awo yɛbɛ yɛba a odi ka wowoo no 40 days ɛna wotɔɔ wuram. Oh. 40 days. Sɛ adwendwene wo ha me ne me. Nya abotrɛ ma me wokasa ma anka bi. Ɔwo yɛ 40 days pɛpɛɛpɛ. Makɔ afuom aba. Biribiara wɔ fie mempɛ sɛ ɔho bɛkyere wɔ. Yɛwɔ hɔnom ara na mehuu sɛ nneyɛɛ bi a woyɛ no mfa kwan mu nti mantumi ampue abɔnten cause akwadaa no sua ɛna deɛ ɔde no baeɛ nso no ɔnyaa 40 days na ɔde no baeɛ ɔno nso so apagya ne mu kakra ɛkɔ 3 years nti ɔde megye ɔne akwadaa no wɔ dan mu a ɔde ne nsa kɔwɔ n'ani koro obi anhu mete akwadaa yi ho saa wopie yɛ wo bɛba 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 na abɔ anwummerɛ no nan. Ɛna mekɔbɔɔ me bra panin no amanneɛ. Agya wonim, yɛmfa hɔ no nyinaa nti ngu. Wo ne no wɔ mma sɛn? Mo ba a ɔtwa toɔ wɔ mfie sɛn? Ɔkɔ 11 years. Ok. Ɛbaa no sɛn ɛna barima no a wɔreka n'asɛm sɛ wɔne no akɔda no, woni no? Menim no paa. Mewɔ faase no no, ɛnyɛ nkyɛe. Wowɔ faase? Mewɔ faase. Wo nua baa ba? Yɛ a ɔba da bi a ɔfrɛ, kyerɛ sɛ ɛyɛ abusua. Ok. Ɛyɛ abusua. Ok. Yɛn nyinaa bɔ ntɔn baako. Yɛn nyinaa yɛ abusua baako. Asɛm si a, yɛn nyinaa yɛhyia ne yɛaka na yɛfiri hɔ. Ɛbaa no sɛn na ɔkɔfaa bɛrima no ma wobɔɔ no dua? Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, boy yɛne no na ɛte hɔ da biara, na suba bi kuta no a m'ani nnye ho. Ɛna meka kyerɛ wo wɔ bɛ yi sɛ, boy no kwan a ɔde ɛnam soɔ no, ɛnyɛ, ɛkyena no akɔpira wo, ɛmmoa. Because deɛ ɔbɛyɛ biara nyɛ, sikasɛm bi koraa na wɔtete toɔ na wɔbobɔ amaneɛ yɛ yi nti, ka me koraa ɛbɛtumi anka mepɛ sɛ ɔbɛba hɔ. Ɔsia me mene aduane di anaa ayɛ dɛn? Wo kyɛnse a wode bɔe no aduane bɛto mu no, me me deɛ no a egya afa rɔba no ho ɛfa asene sɛ ayi no, na ade ma bɔ mu ato mu ama me, na maka akyerɛ wo sɛ, ah, ale, hey, ale na panin mu te, menya abotrɛ ma me nkasa, ale na panin mu te sɛ me, wode aduane ma me a, wei na ade ade ato mu. Na hwɛ bɔe no deɛ, deɛ wayɛ no. Wayɛ ne ho adwuma. Ah. Amanfoɔ aka me sɛ ɔbɔe no ntumi nyɛ saa, mewɔ faase paa no no. Me yere no so, mede no baa kurom ha no, ɔnyɛɛ bi da. Werɛ ma Woannya deɛ menkasa. wokyerɛkyerɛ wɔ hɔ Dua no no, a, ne sista. nane nɛ nane kyena. Ɛne bɔe no nkɔda ne dua no. Ka Agya nkyerɛ wɔn. mfi no a, yɛnni yɛn nkɔmmɔ. Na ɛkɔ so, na ɛkɔ so, na ɛkɔ so. Adwumayɛfoɔ wɔ hɔ nyinaa huu sɛ da bi ɔde wo wura aborosan no ase hɔ ne wo Aborosan no, kɔ ɛyɛ kɔda. dan a yɛasi awie anaa? Wasi aflow so na ɔtoa so wɔ soro sei. Ɛna ɔsɛ ɔde Nti nyɛ nneɛma hɔ na gu a. abarimaa no ara koraa te? Daabi, daabi, ɔno ɔda fie. Ah, But nti wo deɛ awia ɔno bɔ a kɔ. na wabɛdeda hɔ nom ara, ɔnya adwuma so na wayɛ pan a, ɛhɔ ara na ɔkɔdwaleɛ na wafa ne ntaale kɔ. Na ɔba a na watɔ paanoo, bi wɔ a na watɔ banku ne nam, ɔba a na ɔde brɛ no a na n'ani agye. Na kyerɛ sɛ wɔkɔ. Ɔba a 20 cedis na ɔde ama no. Na Wama woma no wama no akɔnma. kɛse koraa meka ba. Me ne no tenaeɛ no, madam, mehyɛɛ asase tɔn aseɛ no. Me na nka mpɛ sɛ yɛbɛsan ate reverse aba yɛn akyi. Metwa no short. Tie. Metwa no Tie. tietietie. Sɛ yɛanka ammɛduru baabi a wɔka sɛ. Dua no bɛba so. Dabi nyɛ dua no koraa. Tie o. Wohu sɛ ɔno wabɔ bɔkɔ adu ne bebree. Wowɔ defense bebree but baabi ehia titiriw yɛ di ɛyɛ dɛn na wohu sɛ wɔfa ase no afa no a wobɔɔ ne dua. Ahaa wo dɛ mɛka aba. Metɔn plot no metwa blocks 1200. Ɛberɛ no nti yɛkɔ a. Metwa no short. Metwa no short. 1200 aboɔ car baako gu anwea gu hɔ ɛna wɔn san sesa another plan ne sɛ ɔhene bɛɛte plot no foforɔ ɛna maduadua pɛ me kyɛ sɛ mempɛ sɛ mmorɔbɛ ne ade nyinaa maduadua bi deɛ ɛma mehu sɛ bɔyɛ ne mpena no ne sɛ mekɔ kurom a wɔn ka kyerɛ me a me sɛ ɛnyɛ nokorɛ mhm. mekɔ kurom na wɔn ka me sɛ oh ɛnyɛ nokorɛ wontumi nyɛ saa nti wei na ɛwɔ mu ara na wɔkɔka kyerɛ bɔyɛ baako ka megye ne nɔmba aba sɛ bɔyɛ no ne nada Wɔne no na ɛda da biara. Na wɔkɔ ɔmaame hɔ wɔ fe so a, boy no ba hɔ ne no bɛda a, waba hɔ mprenu. Ɛne no abɛda. Boy boy no wɔ hɔ seesei a, ka megye ne nɔmba aba a, mofrɛ no seesei a, nka ɔbɛka deɛ Ɔfiri mɛka yi. Abuabuja twam ba fe so ne no ba Ɛkɔ bɛda. fe so ne no kɔda. Ɔka ɔkra me sɛ ɔkɔ ɔmaame hɔ a, na wadi nka afa wadi nka afa bɛrima wɔ fe so hɔ. Ee, kwan no tum na menkasa. Boy no ara na ɛba hɔ. Ɛna wo saa da m'akyi. Ɛyɛ kwan ɛyɛ kwan no tum ɛyɛ kwan no tum ɛyɛ kwan no tum. Mede sika to hɔ no wafa 1 million no wafa 500 no wafa sa mbusa wa wokɔ abɔnten na obi ayi sika na ɛdeɛ deɛ ɛna 40 million meyɛ sɛ mede hyɛ baabi anhyɛ ɛna ne mpena no fɛ sika no ɛna ɔfrɛ ɔka ma wɔ na aka 500 na 40 million sika no bɛdi wo nsɛm wo ne boy no na mo mo kyele Oh. mo di sika no Oh. mo di sika no ɛnfa me ho 4,000 Ghana yɛwɔ cedis. yɛwɔ aduane wɔ hɔ bebree bɔɔdeɛ bankye mako meyɛ ntoosi nkruma nyaadoa ne nyina meyɛ bi a kyerɛ sɛ adeɛ a bɛtɔ ayɛ nam ɛna gyeene ɛna Ɛyɛ abɛtɔ dɛn na wohu sɛ bɛrima no ɛna ne wo meka yere? bɛsi soɔ no Woka bɛsi so ɛfɛ fɛ si so pii na yɛnkɔ. Ɛyɛ dɛn? Deɛ wɔ mu ne sɛ ɔpanin bi wɔ hɔ ka megye ne nɔmba aba wɔyɛ assembly man dada ɛna ɛkɔbaa sɛ ɔmo se wakɔ feefe akwadaa ɛna bɔɛ no ɔduru ɔno ɔte hɔ na ɔsɛ panin bɔne a ɔmmu ho yɛ akɔ feefe akwadaa na ɔsɛ ah makɔ feefe akwadaa bɛn sɛ ma feefe akwadaa deɛ a wɔsɛ wodi pastor yere ɛhɔ a ne bɔɛ no abɔ dua. Sɛ ɔbɔ dua no anwummerɛ na ɔde hyenapo ne sika kɔma kɔmfoɔ no. Na wɔn adane. Adane. Oh! Adeɛ kye a man no te hɔ. Ɛna man no nso de nsuo no abɔ no dua bi. Adeɛ kye a man no te hɔ, ɔduru hɔ no wasan akɔdidi man no atɛm. Ɛna man no sɛ, ah, ɛdɛn na wommu me koraa saa? Ɔsɛ ɔpanin bɔne a wofeefee nkwadaa. Wɔse ae, wo wonni pasta yere. Wonni pasta yere. Panin abasiriwa. Okay. Wɔkaeɛ ara pɛ na bɔe no abutu fam de ne nsa aboroboro fam abɔ dua. Sɛ ɔbɔ dua no wie anwummerɛ na ɔde hyenapo ne sika akɔma akɔmfoɔ no. Okay. Na man no nso so abɔ no bi. Nti adeɛ kye a meretwam ɛna ɔno ara mu koraa di nka aba baabi a yɛteɛ no a ɔbaa yi sɔ gya no. Ɛna ɔse pɛn n'asomasi assembly man dada no se medi wo nti me deɛ mabɔ dua de me nsa aboroboro fam. Wowie a na sɛ wokɔ wakɔdane. Okay. Ne man no so abɔ no bi. N'ano yi ara, wasan afra nto anya ma abɔ bɔe no dua. Eh, wo abɔ wo yere dua? Ah, deɛ nti a ɛmaa mebɔɔ no dua ne sɛ, saa nnuabolɛ no a ɛkɔ soɔ no na mebisaa sɛ, Akɔsoa, me ne wo na ɛwɔ ha, me na mede wo baa kurom ha. Seesei dua no a yɛrebɔ no, wo din na wɔgyina so bɔɔ dua no. Seesei dua no, wei abɔ mmiɛnsa, wei abɔ mmiɛnsa. Seesei asɛm si seesei a, me ne manya asɛm. Enti dua no a wɔabɔ no, sɛ ɛyɛ nokorɛ wɔ mu sɛ wo ne boy no reyɛ biribi a, ka nokorɛ kyerɛ me. Ɔse me ne no nyɛɛ hwee. Hmm. Wɔn a wɔsi dan wɔ hɔ nyinaa ka kyerɛ me but wɔn ntumi nwae kuro no anim sɛ sei na ɛrekɔ soɔ. Hey. Hmm. Ɛna me deɛ mayɛ metem baabi. Duru anwummerɛ a, me, anadwo bɔ bɛyɛ 8:30 to 9 a, na mabɛhwɛ baabi a woda. Meba na wonni hɔ, na nkwadaa na ɛda dan mu hɔ. Menyane panin no a ɔwɔ mu no a yɛ me ne no ka akyire na ɔse ɔse ɔkɔ so aduro na ɔkɔ bɔe ne dan mu ɛne no akɔda nti bia 11 afei na ɔba abɛda da biara ɔkɔ so aduro da bia ɛtwerɛ bi a awia ntumi ka sɛ ɛnɛ mɛba abɛda hɔ nom mɛba abɛda hɔ nom mɛba abɛda hɔ no anadwo nɔnwɔtwe a mekɔ dan mu hɔ no mɛkɔ no ne nkwadaa na egu dan mu hɔ mo maa mo yɛ so nam sɛ ah na anadwo nɔnwɔtwe deɛ ɔkɔyɛ dɛ wɔ so aduro Ɛno deɛ ɔboa. Wɔ asɛ ɛ mɛgye wɔn numbers nyinaa ba. Ɛduru hɔ a mekɔ no mɛ de ma ma ne nkasa. Wo bɔkɔ deɛ. Mabusa wo, wo se nyɛ nokorɛ, ɛnam sɛ dua no a yɛboro yɛboro no, wo din na ɛgyina so a yɛbɔ dua, duabɔ so so woyɛ woyɛ danseni wɔ mu a, ɛbɛtumi anya wo. Enti wobɔɔ no dua? Mabɔ no dua. Wobɔɔ no sɛn? Bɔ a mebɔɔ no ne sɛ, enti bebrebe nyinaa akyi no, Sɛ ɛyɛ nokorɛ paa sɛ wo ne me wɔfaase yi paa twe mpena a, nsu, eh, antoa nya ma anyɛ dɛn? Ɛnku. Ah, madam, hwɛ, mekaeɛ no tie, nokorɛ yɛ adwuma. Ɔse wɔne no atena hɔ afe baako. Wɔne no atena hɔ afe baako. Egyaale wɔne no da. Jesus. Eh, aborosan no ase hɔ wɔne no da. Ɔkɔɔ fe so no, bɔɔ no aba sɛ abɛka akyerɛ ɔmaame sɛ ɔne no bɛtena hɔ. Ɔmaame apene so ɔne no teɛ. Nti hɔ so ɔkɔ ne ne kɔda. Ei kwan no tum. Ɔba ɔba aboabugya so so no still da bia ɔne ne da. Da bia akyire kɔmfoɔ no akɔm baeɛ ɔso ɔde ne kɔ so aduro hotel ɛna ne ne kɔda ɔna ɔte hɔ no. Sodoma hotel boa. Wakɔ bɔɔ ne dɛm ma nkraman nyɛ nipa ne hyɛ aka nkraman no we o. Ah anadwo brɛ sɛ ɔka so ɔkɔ so aduro a na ɔkɔ bɔɔ ne dɛm ɔne da wie a na wabɛda. Eti ɛdɛ na nkraman kɔwe no. Ah sɛ boy ne fie ɔmo yɛ nkraman wɔ hɔ. Ah nti ɔkɔtɔɔ mu. Ɔkɔtɔɔ mu. Hwan na ɛgyee no no? Efiafoɔ no na ɛgyee no. Efiafoɔ no ɛyɛ boy boy no boy no mekura oyɛ ɔkɛn. Ɛyɛ dɛ na nkraman no ɛkɔ. Ɛyɛ busa ne hɔ yie. Hwan na ɛgyee wɔ? Mekɔ mekɔ ne fie hɔ ne fie hɔ saa tam that tam na ɔka no mekɔ. Ka no korɛ na ho ntɔ wate. Mprɛnsa na boy no nkraman no ba na boy no aba bɛ pam nkraman no. Nti wo wura fie hɔ a wodi kan frɛ ne sɛ wo ba. So ɔmo de phone na ɛkasa. Nti wo wura hɔ na nkraman no ahu saa da no wɔn ahu ana. Wɔn hu mi ana boy no de mirika ba bɛpam nkraman na ɔde me kɔ. Nti ɛyɛ dɛn na nka wɔbɛwe wo? Wɔbɛwe wo. Sɛdeɛ wɔn nim me, wɔn nkraman nim me nti boy no so wɔn nim boy no so kyɛɛ me. Sɛ nkraman de oni hɔ a, oni hɔ ɔhu ɔho a na ɔbɛwe no. Ah, nti baa saa woteatea mu anaa? Woteɛ mu sɛ? Mese ɔnkyɛ aboa no ɔma ma me. Dabi na kraman reba wo so a wontumi nteam sɛ bi a ee nipa mmerɛ o boy no de sɛ enti mmerɛ o woka sɛn. Meka sɛ bla bɛhwɛ aboa no ɔma mɛhwɛ ɔma baabi mu aduru no ɔmbɛwe me na ɔde mika bɛhwɛ me team na ɔbɛhwɛ. Na wokɔ na wohyɛ nightie anaa na wohyɛ nika na wohyɛ dɛn. Na nka kraman baako asɔ ano ha na baako asɔ ano ha na ɔmo dwoodwoo woɔ sister. Eti wo ara deɛ a wayɛ yi, ɛyɛ. Sɛ ɔdɔ wo deɛ na wɔka no, meba. Sɛ ɔdɔ wo deɛ na meka, mɛkyerɛ mu. Sɛ ɔdɔ ma mekɔ ɔsɛ mekɔ bɛma menkɔ bɛma bia hɔ. Dɔ nyame ka mama ne hu. Eti 8 na wokɔ so aduro. Anadwo 8 wokɔ so aduro akɔyɛ dɛn? Ne sɛ nyame deɛ wodɔ no a sɛ nyɛ ade bɔne. Sɛ wo so wo sɛ wo dɔ Nyankopɔn. Taa meka sɛ meyi me ho ansa na wohu sɛ menyɛ nokorɛ. Mmarima dodoɔ sɛn na wɔafa wɔn wɔ wo kunu yi akyi? Ka nokorɛ no yɛ na ne dua no ma wo. Mmarima dodoɔ a mafa wɔn nyinaa yɛ deɛ meka me maame de ne ma me wɔ fee so na wɔse mawale fee so no. Ɔno de sɛn? Yɛfrɛ no Safo. Ɔno nko ara pɛ na ɛbaa me ho ansa na kyerɛ oh. Saa bɛ na mebaa baeɛ no. Afei na mebɛtwerɛ to bo ansa. Hwɛ nkɔ ɛdɛ o. Ka nokorɛ no na bɛrima deɛ ɛsɛ ɔyɛ wɔnyɛ. Safo wɔ fee so ɛna wo maame de no maa wo. Wo maame n'adwene yɛ adwuma. Ne maame na ɛde ne maa me. Ɔmaame ɔmaame no te sɛ ne ba no ara. Dabi Tobo, bɛrima a ɔba a wote awadeɛ ase na maame daa mmarima ma wo. Me no awo nkwadaa nsia kɔ Awo kɔfa nsia. bɛrima foforɔ ne ne Ɔde ba. safo ma wo. Tobo. Boy bi nso na ɔpɛ m'asɛm paa, ɔno nso ɔno nso ɔbaa me ho. Tobo, nti Ansa sa mɛka eh hmm nokorɛ. ok ka nokorɛ nie nkɔ. Ɔno nso Safo, ɔfiri kurom abu akɔ mesrɛ no wo nko meka ara. safo a na ɔde din no baabi a ɔwɔ no asɔ so evangelist. Safo. Ɔfɛn so. Okay, hwan? Ɛna boy no na meyɛ abaya na ɔno na tɔ adwa no ma mi. Daabi nyɛ no na ɔka me ne wo tena hɔ no. Asɛm na ɔtena me ne na mekyerɛ mu no. Aha. Ɔno nso yɛfrɛ no Kwame. Kwame deɛ woka Kwame anka hwee me me ba de Kwame hwɛ. Ɔno boy no boy no ɔfrɛ bu yɛ kurom no. Daabi me ne ne tena hɔ no na ɔsan ɔsan ne ne te hɔ. Daabi o boy no boy no meyɛ abaya na na medi dwa no. Ɔyɛ a na ɔma me sika. Okay. Na ɔma me ma ne na na da. Okay. Nti ohun me no ɔse, "Ee akɔ osu agye gyima di saa nti." Ɔbɛte me ka. Ah, na ɔkɔte me ka. Wokɔ ne hɔ wɔ he? Abu akɔ. Abu akɔ sɛ me abu akɔ na me firi nti ɔde me kɔ pataase. Ɔde wokɔ pataase. Nti wɔn na ɔde ɔkɔhwɛ ɔkɔ ɔde na me kuta me ba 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 panyin no. Ba panyin no kuta me. Yeah. Ɛna ɔse me yɛ no mɔbɔ na ɔhwɛ me ka na ɛkɔm de me. Na ɔde me kɔɛ no. Nti wo ne ɔno nso wo ne no hyia ok safo wo ne no hyia mprɛ dodoɔ sɛn afei nso ne no. Ɔno mekɔ no tire ɔfa mmiɛnsa pɛ. Mmiɛnsa. Ɛna mankɔ no bio mu. Akɔdi bosome na ɔtwe mmiɛnsa sɛ mprɛnsa. Mmiɛnsa pɛ. Ɛna meyɛ sɛ meyɛ sɛ meyɛ sɛ nyɛ mokun nyɛ hwee mekɔ. Wanu ho. Makɔ pɛ pɛ bi a ɛdɛ di ntina me ne sista bi atwa sista ne fɛ ne sista yi. Ee ɛyɛ ɛyɛ. Kyɛw ba sista yi yɛ Ante abeteɛ bɛ mu. ɛɛ Ɛna mede mekɔ wɔ me maame deɛ chance wanhwɛ yɛ nnɛ o deɛ mene wobɛyɛ no second one no so yɛ de sɛ Kwame deɛ Kwame yɛ wo ex boyfriend a wanwe wo da ɛmaa ee Kwame no yɛ ex ɔno nso abu akwa wo ne ne daa dodoɔ sɛn Three. Abi abi first one ɔse three Kwame deɛ ne yɛ sɛn. Ɔno nso tere. Anaa ɔdeɛ tere tere na wɔnkɔ w'anim ne w'akyi. Ɛboro ɔnka nokorɛ. Ɛno yɛ fɔ. Afei na wato. Hwan bie. Dabi ee yɛnya nuru wɔ yɛ no koraa. Mepɛ sɛ nnɛ papa yi yɛdan no ma mpanyinfoɔ no ɔdan adua no nti yɛn ɔbaa ka deɛ wɔm na yɛn kɔ. Ɛna na mi tɔn nsuo nso na mi kɔ tɔn nsuo bɔyɛ bi ɔso fi wɔn kɔ nsuo ɛyi. Ɛna me me me. Adi ahyɛrifa ɛkyɛn yɛ bɛyɛ frafrafa amammerɛ no ate. Mekɔtɔ nsu na ade asa. Bɔɔl no menya baabi nna papa bɛyɛ no no mekɔ sɛ menkɔ pɛpɛɛ no nti na megye nsuo kɛgye tia. Nti meba adeɛ sa metumi bɛda na bɛtena kwa mu saa ne kaa mae. Nti adeɛ san na ɔyɛ dɛn? Saa berɛ nso kurom hɔ nso yɛ kɔ kɔ adeɛ san a wokɔ a ɔhu. Nti adeɛ san na ɛyɛ dɛn? Ayɛ wawuro puu. Mate ase. Ɛna mekɔ tena Suaduro menante firi kɔdeɛ kɔɔ Suaduro. Ɛna bla no kaa sɛ na akɔbɔ bɛyɛ 11 ɛna bla no sɛ ana na anadwo bi wogyina ha sɛ menya kaa akwadaa nso kuta me na ɔsɛ yɛnkɔ kɔkɔ da adeɛ kye a na akɔ baatan do nante anadwo saa na akwadaa ka ho ɛna bla no yɛ sɛ ɔne mbɛda me sɛ mempene obi a mene baabi nna deɛ na wasɛ ɔfɔɔ so me ɛno koraa no mama ho kwan ma ne ma da nso so wo so ne na ɔne wa nada nso da bi akɔda hɔ mama ho kwan ma ne nni me papa W'ani wo papa. Ɔde toto ano. Na wɔse. Ɔde kyikyiri hɔ. Wɔse. Bɛma bɛma no se me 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 mama mama ne ma. Awurade Nyankopɔn. Mama me se mawu o. Me mama mama me kwan no ma no. Baalɔk paa baalɔk. Ɔno nso ne ne da mpɛ do sɛn. Ɔne ma nkɔ ɛno ne da na mekɔ da hɔ na mama me. Ɛtoa so bɛ mprɛnsa nka se wanna hɔ. Ɛnyɛ no nyɛ dɛ mede wo na meka nokorɛ. Agya ma ne nka ne nokorɛ na ɔnni hɔ ɔde ɛto bo. Ɔso ɔkɔɔ ma ne nsuo ma no aduane di gya ne yɛ bibi ama ne nada. Dabi yɛ different. Mesɛ mo na yɛ nya mpa. Tobo nti deɛ madam ɔka na ne ne nkasa. Enti wɔno no wanhyɛ da ama no amfa anyɛ wei sei. Ɔyɛ no kakra kakra. Wɔde sɛn ɔbɔ ne din kyerɛ o. Nti ɔno no yɛ stranger ɔno no wokɔda ne hɔ wɔ he? Oh, sɛ nka wo suro nti. You dey use your generation to play. Soaduro. Aboabuga. Aduamoa. Na bɛrima a wokɔ da ne nkyɛn wɔ ne wa na ayɛ dɛ na anɔpa wohwie nsuo ama wɔ adwareɛ. Ɛna ma ne ba saa ɛna hɔ abiem yɛnkɔ yɛnkɔ mfi pastor yɛnkɔ. Madam na me yɛnkɔ. Madam. Mɛkɔ o. Hey. Mefa bɛma biara bio. Hey! Ntim no so. Ne ntim deɛ na. Ansa ɛno ɛno nko ara na bɛma me. Ɛno wɔne no atena afe baako. Eti Ɔno ara ɔbɛka ne wɔ sɛ okum sɛ mewɔ mene mɛfa mɛma adansefoɔ. bebrebe. Me ne de bɔɔ tɔ so mmienu. Ɛnɔɔso. A ne nana ne nana ne wɔsua de ne kɔɛ no. Wɔte hɔ bi. Wɔ so ɔne no ada afe baako. Ɛgya tie tie. Wɔse sɛdeɛ wosi haha w'ani sɛ bebree no nyɛ bebree saa. Ɔmo yɛ sɛn? Safo, Kwame, stranger no a wo wo kɔka akwantifi wɔ Aduamoa no, ɔno koraa no ɔse yɛ baako pɛ na n'ani nna ne ho so. Ɔsɛ ɔde hyehyɛ sɛ ɛto kakra bi ɛbrɛ. Ne ho a ne ho a mese ne ho sane ne ho sane no ah okay enti kɛma sa ɛgya wanya deɛ tobo enti ntim Ntim na ɛka ho nan. Mmarima nan noa fam, ka nokorɛ. Ɛkyɛ a, ka nokorɛ. Mmarima nan. Ka nokorɛ. Deɛ ɛwɔ mu biara ka. Ɛ woboa. Mese woboa. Woboa. Ɛno ano deɛ wɔ fɛn so no, ɛno maa me de ne maa me na meka sɛ mempɛ no. Ɛna meyɛ sɛ me kura ahokyerɛ. ɛna mama mede mo ama no na ɛkɔm de me mm. ɛna ɔyɛ sɛ bɛba mekɔ no so eti sɛ wohyia mmarima nkora mmienu meba o meba ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔnhwɛ me nti mekɔ maame hɔ meba o wohyia mmarima no na ɔne ɔmo ɛdeda deda saa na wokunu woba ne ho a ɔtumi ne ne ɔtumi wose woka biribi wose wobɛkɔ ne ho bia no wada na bɛrima ne nada ɛdɛ na wo ɛna mebusaa ne sɛ meba me ne ne tena dedaada nyɛ saa na n'ase teɛ adɛn na ɛnɛ deɛ ayɛ sɛ yie ɔse medidi no atɛm nam sɛ menidi wo atɛm Me ne wo atena 28 years, saa adeɛ wei menhuu bi da. Yɛ a wohu no sɛn? Fa kyɛ me. Mehu no sɛ o, meyɛ sɛ mede me ho reka no a, na wayere ne nan no mu dendeenden, na watene bonkum no mu. Kɔteɛ no bɔ ano ahuro no. Ɛna mese ah, na adɛn? Saa bɛyɛ sɛ five times na mese ah, adɛn na da biara me, ahaa, meba ho a na ayɛ saa, na ɛnyɛ saa na woteɛ. Ɔsɛ ɔde to ano ahuro do. Na esim sɛ bi a na esua. Dabi, ebɔ wura yɛ anom asɔre afiri no so kyerɛ sɛ sɛ obi adi m'anim kan nti ehu hia sɛ mɛha me ho. Wanya ne wanya ne feelings awie. Aw. Ba wɔ so wofo wie nkɔdaa no papapapa. Mia, ɔboa me ne ne tena besi nnɛ memfa ɔba da. Aw, ade na ogu papa because anim ase. Pastor din na ɛda me so no, mempɛ sɛ mɛgu me ho anim ase. Mama mepɛ sɛ megu me ho anim aseɛ ɛna wo so kora me defend wo sɛ Atena wo so wompɛ no Ɛgya no obi mpɛ wo na afoɔ so ayɛ ɔmpɛ me Sɔre gyina hɔ sɔre fa adeɛ bi da w'akyi sɔre ɛgya sɔre gyina hɔ ɛgya sɔre. Ɔyɛ nice woman so. Eti mɛgye yi mepakyɛw me ba o. Abayɛ yi, wonwaa no biem anaa wobɛwaa no? Menwaa no biem. Adɛn ntia? Adɛn nti ne sɛ, mede wo bɛtena Abuja ɛkɔ 13 years. Meba, meba, meba. Pastor, me meba, meba. Me werɛ bɛfi m'asɛm, meba, meba. Wo werɛ fi? Me werɛ bɛfi, Pastor hwɛ, me yare awerɛfire. Obi ato no kwa sɛ ɔno korɔ ne na dada. Hwan no? Ɛyɛ ayi ayi. Balebo. Balebo deɛ ɔno ɔbɛkɔ akɔfa asɛm abrɛ yɛn kwa so fie no ɔboa wonim no baabi a eti sɛdeɛ me mehwɛ o sɛ ɛmpa mpa so no sɛn na because ɔbɛ wakyɛn wo bebree o ana. Ɔno deɛ ɛnkyɛn bebree saa. Saa ho. Ɛdeɛ nfa ho. Ɛkyɛ a papa wobɛwa no biem. Obubu me dua, nyɛ dua wei nko a, obu me dua wɔ m'akyi. Memmɔ wo dua biara wɔ baabiara. Papa yi pa na kyɛw. Agya tena ase ma ne mpa wakyɛw. Mama, mahyɛ wo dwa ɛkɔ wiase ba yɛ nyinaa bi. Agya tena ase. Mehyɛ wo dwa. Boy bɛya. Deɛ ɔne na tena afe baako. Sɛ sɛ boy na abɛwaa no anaa. Ɔbɛware boy no a no. Na obi a woda me fie dɛm, wo saa firi me fie dɛm saa kɔda boy no hɔ. Fa adeɛ no, fa adeɛ no, fa agya fa ma no ma no nkita nsa. Ɛda a me ne wo da mu nso so no. Gye, ahaa, ne yɛtena baabi na ɛkɔ, ɛno ara no. Hwɛ! Ante! Yɛfa wo mmienu na mokɔduru baabi ɛbɔ dua no a wonyɛ wei o. Wode wo nsa nyina bɛboroboro fam. Deɛ woayɛ no ka ebi a me wura bɛtuma ma kyerɛ no wae na yɛnkɔ. Akoma a wode bɛpa kyɛw no na ɛbɛma papa yi ahu sɛ woanu wo ho. Papa yi n'asɛm ka nyɛ den. Ba asɛ wo life no asɛ w'adwene nyɛ bi sei. Nti si pi ne sɔ no kotodwe ka sɛ agya wadaworoma deɛ mayɛ nyinaa no fa kyɛ me na da ne dua no ma me. Wobaeɛ na menim sɛ saa na wobɛyɛ no simple. Na kɔm de me kɔm de me ne deɛ wonim ɔmo a kɔm de wɔn. Mahyɛ wo dwa bebree a, mma wo sika, nyɛ sɛ memma wo sika o. Bɛn no na sɔ ne mu yie. Menim sɛ ankorɛ ho hia, waduru abɛwaduwa, ma, metumi kae 20 million sɛ gye kɔtɔ nneɛma a ɛhia wo nketenkete na ɛtɔ phone. Meyɛ 40 million no afa, nansa yi ara mekɔtɔn half plot bi, wofaa 85 million na ade akɔtena afee so, na wo ne wo mpena na ɛredi sika no, na me mete abɔbugya na ɛkɔm de me. One cedi koraa woamfa amma me. Wodi yie wasa abɛtena. Wobɛtena a wo ne boy no na ɛtwe mpena. Na wofi sɛ meyɛ gyimifoɔ ma wɔn nan. Nkɔdaa no nti sɛ wode ne ni ayi koraa wo mma maame nti wode fa kyɛre no yɛnna ne dua no na asomdwoeɛ ma na akyire biribi wɔ hɔ a ne aka. Me mma mpanimfoɔ koraa deɛ ɔmo mfa ne ho. Nti wodeɛ ayi. Agya da atwa to a wo ne ne ahyia mu yɛ da bɛn? Da atwa to a wo ne ne hyia mu. Ɛna meka sɛ, Mede me nsa sii sɛ mbɔ kɔkɔɔkɔ a na pono no abue. Nti da bɛn? Na ɛyɛ da bɛn? Oh, bɛɛ. Oh, agya mpɛ sɛ mehwɛ adeɛ sɛ bi adua no akyi no woatena kɔ. Menkɔɔ ho. Okay, nti bɛyɛ da bɛn? Mebɔɔ dua no menkɔɔ ho biom kyerɛ sɛ ɛhyɛ me abufuo yɛ me ya sɛ ah nnipa yɛ ne nnɛte wɔ yɛ biribia me kura metumi ma ne sika kɔdi dwa bɛnoa Ɛno deɛ nyɛ. Ɛno deɛ nyɛ. Na mekyɛ sɛ ɛde ahokyerɛ nko. Ɛda atwa to a wokɔɔ ho no na ɛda bɛn? Saa na mpɛ sɛ meka wokae me. Ɛde bosome anaa? Bosome mmae. Ɛde bɛyɛ sɛn? Mfa nsɛ bɛyɛ naawɔtwe mmienu koraa nnurui. Naawɔtwe mmienu. Ah. Awia anaa anwummerɛ? Na ɛyɛ anwummerɛ. Ɛno nso woantumi anwura mu saa? Mantumi ammɔ anwura mu. Adɛn nti da bi agya wo so pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ da bi abɛkɔ na wadi kan de bi dada? Ah, wanyɛ no wɔ ayi bɛ plɔt no so a. Ɔba a, ɔse, mɛba me mma no se ɔkɔ so aduro na ɔkɔ bɔe no hɔ. Agya gyae ma no nka, fa kyɛ no. Ɔkɔ bɔe no hɔ a, mɛte m'ani na bi ɛkɔbɔ tɛn, afei na ɛne ɔbɛda. Na Nti saa no ɔba na wokɔ ho a na wohu sɛ adeɛ no. Ɔba a, ɔde nkwadaa no agu mfimfini, ɔda bonkum na meda nifa na mesɛ ah, me ne wo tena dadaada nyɛ saa na woteɛ. Da biara me ne wo da bɛɛde baako so. Na ɛnɛ deɛ. Na afei adɛn na ɛnɛ deɛ wode ɛhye ato mfimfini a, wei da ha wei, wo nso meba me so wo nti na meba. Nti ba saa na woayi nkwadaa no. Meyi wɔn. Na wadwo mpa Mekorɔkorɔ fam no a na so. waba abɛda fam no so me nkyɛn. Okay. Na mekɔpɛ ayi ayɛ ayi a na ayɛ ayi. Me so nnipa wɔ fie bebree mempɛ dede ne ade nti mesɔre a na mekɔ. Wonni akurokuro sɛ obi a ɔbɛkurokuro wo kunu kakrakra na ne kotodwe nko na wobɛtumi asɔ ah wotumi nyɛ biribi ma papa yi akoma ntɔ ne yam. Agya wadaroma ka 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 biribi kakra. Agya du baako bɛyɛ ndɛ. Agya ka biribi. Na ɛha wa ma fa mi nye mi ne wo deɛ nketenkete a wokeka no hwɛ. Nso ɛbɛyɛ ndɛ. Wadaroma agya. Bible koraa so nua yɛ bɔne a fa kyɛ no. Mede akyɛ no. Nti ɛbɛda ne dua no. Bam ne kakra na agya mehu sɛ wante w'anim sɛdeɛ mɛsi de biribi bɛfa wo no deɛ wo deɛ agya tɔ ne mu kakra adama waa wo deɛ ano no wate. Deɛ wayɛ deɛ mama sɛ sɛ akoma no adane. Yɛne ne bɛkasa wobɛsesa. Akoma no adane. Wobɛsesa. Why? Ɛkyɛ ayɛ afa wei no wosɔre afa wei no. Zakari. Woyiyi wo ho kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ saa how adɛn? Nansi ara na madam wɔn bɛ wɔn bɛyɛ ɛyi this thing ɛɛ wɔn bɛ dwudwi kwaa no ɛna me bunch ne mbɔ deɛ ɛmurɔ bɛ kyɛ sɛ biribiara pɛ biribiara mi wɔ bi wɔ hɔ a sɛ sɛ pɛ aso ka abɛtɔn saa bi abosome nan na atɔn pɛ. Wodi bem me ba ɛma ɛma Sherifa. Wonim sɛ ɛnnɛ asɛm wei ara na ne yɛreka no office anka yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na hwɛ deɛ berɛ no ɔmayɛ no. Enti nka te sɛ frafra mu saa no a, ɛkyena yɛbɛgye berɛ adi saa nkɔmmɔ wei. Mm. But ma me just a tidbit. Ɛna nka ɔbaa yɛ biribi sɛ yɛ anka deɛ na nka bɛto no. Anka sɛ sɛ wowu koraa. Saa? Anasɛ nka ɛbɛbɔ no ato ama wayale ayɛ sɛdeɛ ɛsi ayɛ no. Hey! Eti saa na sɛ yɛn ha deɛ wɔ yi wɔ so abɔ ne dua na dua ne hunahuna no. Ba mo mo hɔ no ɛyɛ dɛn na ɔbɛrima no bɛyɛ? Yɛɛ deɛ no ɔmbɔ ne dua bosom no ara na ɛbɛkye no. Nokwasɛm. Ei! Yɛɛ hɔ no wammɔ ne dua koraa bosom no bɛkye ɔbaa no ama no ada hɔ ara yale ara deɛ ɛbɛboa no ne sɛ ɔbɛka pain waka nokorɛ anaasɛ yɛbɛkɔ bosom no so na yareɛ no sɛ ɔmo ante ase a yɛkɔ abisa a hɔ na bosom no bɛyi atom sɛ wabɔ adwaman wɔ ne kunu akyi. Aha, wate sɛ bia wantumi anka a. Aka ne kunu nti na ama bosom no akye no no. Eti frafrafoɔ mmaa mfa wɔn kununom akyi? Dabi dabi yɛmfa yɛn kununom Ɛnyɛ akyi. ɛnyɛ koraa ɛbrɛ bɛrima no ase. Ɛkyena yɛbɛsua adeɛ o. Ɛnɛ nsɛm a yɛpaele a yɛde ba no a ɛkyɛ ara kosua. But ɛyɛ coincidentally wɔn asɛm no ɛne yɛn nkɔmmɔ no bɛfa kyena. Mma kyena yɛbɛdi nkɔmmɔ wate. Kyena mede time no nyinaa bɛkyɛ wo. Woba frafrafoɔ maa no nyinaa bra na yɛni nkɔmmɔ. Mɛwale safrani ba. Mɛwale because ɔmo wowale ɔmo a wonam a oti mu fine. Ɔmfa w'akyi. Sɛ wofa m'akyi a woa na wobɛwu. Okay. Basɛ mmarima deɛ tumi kɔ baabi a deɛ. Mmarima deɛ. Ɛyɛ. Naima deɛ tie nie ɔpanin aduma ne fen so deɛ sɛ ɛbɛn wokɔ fen so na traffic kye ɛyɛ five cities five cities abu abuja ne adu ayi fen so deɛ ɛkɔ ɛhɔ a ne wofa moto yɛ a na wawura hɔ menim hɔ paa sɛ masaase wɔ bea yɛ ne ɛdi bea akonnwa no ne yɛde hyeɛ naima ɔbɛkyerɛ mu ane apɔn na ɛte ne sɛ yɛ maame no wahu ɛmɛma afa no bo 300 saa ho wotie hwɛ agya yɛ dna ɔma no baako kora ni hɔ yɛ wo dea mema deɛ me dea ɛnyɛ wo deɛ agya wo challenge wogye di agya ɔda bi ɛnka bi ɛnyɛ no ma bɔ ayi die mede ne baa foforɔ no tie ne wɔn kɔ agya deɛ ɔmo akɔ no nim oh. agya meka asɛm bi akyerɛ wo mebɔ wura sunsum ana munu sɛ nkɔlaa no that's right ee ɛne ɛbɛkɔ akɔyɛ mmiɛnsa ne wo dea ɔne ɛhɔ ne deɛ wode pɔse pɔse ansa yɛmmra deɛ asi so ansa nti ayi woka sɛ memmra deɛ asi so deɛ agya yɛn nuabaa no ka asɛm bi na yɛn na metaa tu mmarima fo bɛrima bi ɔgye ne ne yere di biara no ɔwɔ problem Hwɛ, yɛ maame ka asɛm bi sɛ ɔma ɔnhwɛ me mpakyɛ nyɛ asɛm ɔnhwɛ me ɔma ma aduane nni na kyɛ sɛ ɔba bi a ne kunu mmɔ no akɔhoma bi ɔfa n'akyi wɔyɛ the statement a wɔayɛ dɛ ɔma ana tu so no ɔka asɛm bi ɔse wei ntumi ne ne nna na kyɛ sɛ yɛn nuabaa no ɔte hɔ no ɔpɛ deɛ mu ɔsen abuskeleke sɛ saa bi na apɛ no mepaakyɛw hwɛ Afei nso, ɔkɔyɛɛ bi ɛma maa bi ka kyerɛ no sɛ, adɛn a ɔse naawɔtwe ni wɔne me nnae. Ɛna ɔse obi agya ne yere hɔ ten years. That's right. Ɔwɔ aburokyire. Nti na mekyerɛ wo sɛ agya sɛ oyere ɔbaa yɛ du ɔwɔ atenka wɔ anadwo nan ama da. Atenka na wɔ hefa. Fo asɛm kɔkora no nyɛ me ho. Naima tie tie ni asɛm no tie. Ɔde mɛ excuse ɔboa. Adeɛ no wadi ka apakyɛ wawie. Nti baabi wɔ hɔ a meyɛ nkɔ. Wa ɛba saa a papa no bo bɛsa afu mɔ. Wapa kyɛw ma ɔde akyɛ no awie. Nti ɛwɔ sɛ yɛdane asɛm no. Ɛne Yɛhu objection. sɛdeɛ ɛbɛsi aka no. Objection. Na yɛ sɛ menka bi koraa. Wobɛka bi. Wobɛka bi. Ɛkɔba na ɔmo kɔ a. Ɛkɔba na ɔmo kɔ a na Ɔmo aka deɛ ɔbɛka. Wate? Ɔmo kɔ a. Aye. Ka wo ka deɛ na kyerɛ ɔbaa no. Wo deɛ brɛ ɔbaa no so. Ɔbaa no na meka kyerɛ no sɛ ɔnhwɛ ɔnhwɛ na agya ɔntwa so wɔ ha yi ara. Na sɛdeɛ wɔsi tie na ɔsan san ka sɛ ɔsan wɔ atenka na ɔsan ka ne sɛ nti ɔtoa so ɛbɛkɔ akyiri. Nti ɔnhwɛ na ɔntwa so. Agye wo sɛ ma menkɔ akyiri. Ah, wo deɛ gyina hɔ. Menkɔ akyiri a mɛhwie nsuo agu. Yo, ɛyɛ. Adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ. But meba. Meba. Wonim sɛ Ghana man fɛ no ɔho. Hwɛ, na afi sɛ wobɛyɛ adeɛ ɔpɛ. Wanya. Obi na ɔse bɛmfa no sɛ mafa bebree. Mafa nnan pɛ. Bɔyɛ no a ɔbaa me ho no ɔse me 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 kunu dua na ɔbɔ akɔ akɔdane. Nti ɛno nso yɛ a monhwehwɛ mu nyɛ nhwehwɛmu ma me hɔ ansa. Na ɔn ɛ. Ɔho, ne mpena no akɔda adua no. Na wɔ obi bɔ obi dua ma obi fa akyire kɔdane. Deɛ tumi na ɔno ɔwɔ a ɔkɔ kɔdane. Ɔne ɔni o. Wo ara w'anu me wɔ adansefoɔ nnipa nnan. Me ara me ba, me ne wo ba a ɔtɔ so mmienu a ne nana wɔ ha yi, w'anum too sɛ wo ne no atena hɔ afe baako wɔ aberɛ a mentuu kwan nkɔɔ baabiara. Watumi ne ɛ, ɛdeɛ ɔbɔɔeɛ anyɛ adwuma da. Ɔno wɔyɛ sumankwaa, wɔyɛ sumankwaa hene. Anti nfa abɛmaa no deɛ ne ne nyae. Ɔbɛsan ne ɔne no bɛtena hɔ. Dabi dabi dabi. Dabi ɔne no bɛtena hɔ. Dabi agya. Ɔfa duku. Nyɛ no waka akyerɛ no sɛ dua no ɛfan na ohu wɔ ɔka yɛ so akɔda dua no. Ɛhe na ohuu? Ɛhe na ohuu ɔkae wakɔda dua no? Ɔfrɛ me fon so ɔka kyerɛ me sɛ dua no kɔda no. Fon na wɔde di nkɔmmɔ. Ɛkyɛ so wagyi mi o. Onyini. Wagyi mi papa. Yɛ kaa sɛ wo sa akɔfa mo yɛ asoma bɛtum so ɔsɛ wada. Me so ontumi ne bɔɔ ne nyae. Ontumi ne bɔɔ ne nyae da. Mempɛ no o. Wompɛ no? Obi a o baabi a me plot no wɔ no, obi bɛyɛɛ poultry farm na wasi dampɔn mmienu. Me me da baako, me ne wo da baako mu na boy baako ne ne yere da baako mu. Wofaa boy yi mpena ara na astate yɛ. Ɛna nkokyerɛ ne ne gu dɛm anam so. Na ɛda a yɛ mplasta yɛ deɛ, wɔn nso duru anwummerɛ a wɔbɔ ne ho ban. Wɔamɛhyɛ hɔ a, ɔkra hu na ɔbɛkye no awe. Nti woyɛ dɛn a ɔne wo sɛ ɛdan mu hɔ na ɛbɛtɔ. Ɛdan no a wopɛ mu na, oh mehuiɛ a na wasesa ne nneɛma nyinaa ɔde kɔ efie dan mu hɔ. Na sɛ awie. Ɛda na wani n'akyi ne nankɔ. Medi n'akyi sɛ. Okay, nti na meka kyerɛ sɛ Ghana month yi ɛyɛ Ghana man fair, Ghana national mekyerɛkyerɛw no koraa ɛnha me. Awurade. Ghana National Chamber of Commerce and Industry ɛna wɔnom ɛne Nhyira 104.5 aka bom sɛ ɛyɛ Ghana Month Fair 2026 ɛba so Fiada 27th March a de kɔsi Kwasiada 29th March ɛwɔ Kumasi City Mall. Ɛyɛ made in Ghana excellence aduane a made in Ghana we are made in Ghana eh made in Ghana kyɛ sɛ Ghana nneɛma nko ara afadeɛ Ghana deɛ nkente apapa apapa nti Ghana nneɛma nko ara na yɛba na yɛde aba abɛkyerɛ kamakama paa mesrɛ wada ɛnwom deɛ ɛdɛ deɛ ɛdɛ live band music yɛbɛbɔ wada da mu ankasa yɛ akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɛ bia no yɛhyɛ aseɛ anɔpa nɔnkono a anwummerɛ nɔnso pɛpɛɛpɛ na yɛapɔn bɔ mmɔden a Bɛ sɔpɔte wo deɛ. Kumasi City Mall ɛna ɛba so. Wopɛ nkyɛmu foforɔ bi a frɛ yɛn ɛwɔ 0244 729 510. 0244 729 510. Wafrɛ yɛn asi so. Maka akyerɛ wo paa sɛ wo ba no daakye na ehia yɛn nti na Orion Cyrus Publications wɔse nwoma a ɔde aba dwa soɔ no nyinaa no ɛyɛ GES and NACA approved yɛ akyerɛ sɛ nwoma no aban nsa hyɛ aseɛ Wɔama kwan sɛ Orion Cyrus wɔntɔn nwoma no mma wo. Nti Crèche books no, yɛwɔ Scribbling and Colouring, yɛwɔ Nursery one and two, afei yɛwɔ KG one and two, Primary books ahodoɔ no nyinaa no yɛwɔ bi. Book shops no across the country, pakyɛ wada, yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ nom. Asoɛɛ no, regional capitals no nyinaa yɛwɔ bi wɔ hɔ. Frɛ yɛn numbers yi a mede reto dwa yi na afei ɛne yɛn nni nkɔmmɔ. Yɛn number no yɛ 0555 313 658, 0555 313658 Wobɛtumi nso afrɛ 0249 411234 na wo ne yɛn nni nkɔmmɔ. Nea wopɛ no yɛde ɛbɛma wo ama w'ani atumi agye kamakama paa. Adupa etu w'ase ma ɛwɔ adwane ntɛntɛntɛntɛm na eyi amama nyinaa firi wo bo ma wo ho atumi tɔ wo no yɛ Defendryl Cough Expectorant. Aduro yɛ kama. Wate aseɛ? Ɛyɛ kama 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 yɛ a kyerɛ sɛ wonya bi a ɛbɛboa wo yie paa. Cold na akye wo a, pɛ bi na bu bɔ. Pharmacy shop biara no wobɛnya bi. Woretɔ ahyɛ no nso sɛ abɔfra a wanya anya mfeɛ nsia no, mma no bi nnom. Woyɛ obi a wontumi nna, w'anum ato, woyɛ bi kakra bi a na woabrɛ a, w'aduro a wonya yɛ Abzol Albendazole Tablet. Ɛno nso abɔfra a wanya anya mfeɛ mmienu anaa abaapemfoɔ nso, ɛyɛ a mentɔ bi mfa nha wo ho koraa. Na mmom sɛ wote saa yaw no pɛ anaa wontumi nna anaa w'anum ato, Woyɛ bi kakra bi na wabrɛ a, na wapɛ Abzol Albendazole tablet na wo nso woabobɔ bi. Nnupaa yi mmienu nyinaa yɛ Rapid Improvement Pharmaceutical. Wɔnom nsa ano na wɔnom de abrɛ yɛn. Wohwɛ akyiri akwan a, Nkran, Spintex na yɛwɔ. Yɛbɛn Royal House Chapel. Yɛn namba no yɛ 0536 661432 na wo ne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ na wagye wo deɛ. Tank mu champion, tank mu papapaa deɛ a pabene no, ɛyɛ Sintex tank. Yɛ deɛ no na ɛɛden awia mu a, nsuo mu o. Egyina deɛ egyina, apetampe, kama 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 yɛ ɔnya bi a na de si fie a ɛbɛboa wo. Yɛn yɛn nko ara na yɛtumi ma wo size a wopɛ. Nyɛ sɛ ɔbaeɛ a ne atam kakraka no na yɛde ama wo. Daabi size bi a wopɛ no yɛde bɛma wo. Yɛwɔ soothing colours a deɛ wo prefer no yɛde bɛma wo kama kama paa. Mesrɛ wo ada, yɛwɔ 400 agents a yɛato wɔnom across and then within Ghana. Nti number wei ara na wobɛfrɛ yɛ si so na baabi a wopɛ sɛ wotɔ wo deɛ no yɛakyerɛ hɔ ama wakɔ. Yɛ number no yɛ 0244 335 168 0244 335 168. Yɛwɔ online shop no yɛ syntexgh dot com. Wofrɛ yɛn ne a yɛne wo ɛbɛdi nkɔmmɔ. Wopɛ nsuo a wobɛnom no akɔ yɔɔ na afei wo nso da bi a wa stay hydrated paa deɛ a mepakyɛw ada ɛyɛ fresh drop still natural mineral water. Tie din no, Fresh Drops Still Natural Mineral Water. Nnuanennuro biara a ɛyɛ sɛ yɛde ka nsuo ho biara no, yɛde aka ho. Yɛyɛɛ no under hygienic conditions a efi biara nnim. Nyɛ yɛn anomfoɔ deɛ no bi a wonom na wobɛnya haw. Enti ayie no ase, ayeforɔ no ase, ɛbɛma wo stay cool and refreshed da biara. Yɛwɔ 500 ml, yɛwɔ 20 litre jar no, afei yɛwɔ sachet no nso bi wɔ hɔ. Wopɛ dodoɔ atu anaa nkyɛmu foforɔ bi a, mede number yi ma wo na ɛyɛ a wo ne yɛn akasa, 0552 250290, 0552 250290. Mesrɛ wo ada, rebɛbɛbɛbɛ, yapapapapa, da biara no, Wo deɛ, deɛ wonim sɛ yɛde Borges olive oil ara ne sɛ, olive oil yɛ ara ne sɛ yɛde bɔ mpaeɛ. Wodaadaa wo ho, mesrɛ wo. Yɛde bɔ anwammo, yɛde yɛ stew, enti tea ankasa de kakraa bi sɔ mu a, mesrɛ wo ada. Woyɛ hypertension patient, woyɛ diabetic patient a, yɛayi fat ne cholesterol ne nyinaa afiri mu. Ɛyɛ kama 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 kama. Yɛ a wonya bi a, na sɛ wode ɛreyɛ aduane a, woyɛ secured. Nnuane nnuro no nyinaa, yɛde ahyɛ mu ma. Mesrɛ wo ada, pɛ bi. Ɛnyɛ ɛno nko o, wode sra nso a, ɛma wo wedeɛ tɔ so. Wobɛda a, fa bi srasra honam nyinaa. Wobɛhu sɛ honam ani ayɛ nomenomenomenome. Jerry Mado and Sons se wɔmpɛ sɛ nsonsono bɛteetee obiara 2026. Enti Oneplex 400, obiara te din no nso ɔntɔɔ bi da. Tɔ bi. Wo ne abusua no nyinaa, momfa ndi wɔ me. Nsonsono ha adwene paa. Pharmacy shop bi a wowura mu biara no, wobɛnya ɛyɛ Borges Olive Oil anaasɛ Oneplex 400 atɔ. Wopɛ nkyerɛmu foforɔ bi anaa wopɛ sɛ wobɛfa no dosopuo na nso kɔtɔn a, yɛn namba no yɛ 0574 286910, 0574 286910 na wo ne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ. Wohwɛ me kɔn mu ne me nsa, kyerɛ sɛ nhweneɛ papapa, deɛ yɛde gu yɛn asene, deɛ yɛde gu yɛn nan, deɛ yɛde to yɛn kɔn mu. Mesrɛ wo ada, ɛyɛ manyɛ adwo one, ɔbɛsiesie wo, ɔbɛyɛ wo fine paa. Top high ha yi ara ɛna wohwehwɛ no a wobɛhu no no. Mesrɛ wo, mede ne number no rema wo, frɛ no for all occasions, photo shoots, traditional weddings, eh, festivals. Wɔbɛsiesie wo ho ama wo ho ayɛ kamakama paa. Ne namba no yɛ 0244 828802, 0244 828802 na wo ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Piwak adupa na ɛtɔn ne ho, watena ase na maame ka sɛ piwak na mehwɛ adeɛ. Piwak. Ɛnyɛ borɔfo, ɛyɛ aduro. Ka sɛ piwak. Ka no kɛse. Okay. Mɛma obi amoa nom, wate? Mm. Na a a aboa aboa paa. An Sherifa. Ka mekɔ doctor hɔ. Wɔ hɔ na meba na ɔde ne kɔkɔɔ adaadaa me. Ɛna ma divert no but wɔn ma me one minute pɛ. Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena. Yɛbɛto yɛ bo na yɛawura frafra amammerɛ mu. Mo wade a sɛdeɛ ɛsi teɛ yɛ koraa nti na mmaa no hyɛ dɛm na mmaa ɛhu sɛ yɛ a na ɛɛ wode ba nkramu mu nso a mmaa no hyɛ da bɛgu ɔbaa no a yɛyɛ no ayeforɔ no yɛtwerɛtwerɛ ne ho ne adeɛ yɛbɛsua ne nyinaa so nsunsuansoɔ na ɔbaa no wo a ɛɛ sɛn na moyɛ mo nneɛma nyinaa nti kyena ɛna ɛkyɛ a na waha yɛ wɔn na asɛ yɛ bere nya nanso ɛtwa sɛ yɛtie no fi sɛ sɛ duabɔ wɔ mu yɛgyaa kɔ na ebi adeɛ bɛkye yɛte sɛ ɔkra bi afiri mu a na sɛ yɛanyɛ adwuma yie nti kyena yɛbɛto yɛbo ne yɛadi saa nkɔmmɔ no kyia nipa baako mmienu bi ma me na mewɛ me duku ne tu oh. Mepakyɛ mekyia me sister Kɔne a medi n'akyi ɔte gye so. Okay. Ɛkyia me sister sister Fidelis a me ne ne te brase mu ɛna me mba Abi. Okay. Ɛna mommy. Okay. Ɛna aseda. Okay. Ɛkyena wo ankasa wo story no koraa yɛde bɛyɛ content. Mate. Fi sɛ ɔwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a ɔbɛkyerɛkyerɛ mu na yɛbɛsua adeɛ bebree nti ɛma ne haw koraa kyena yɛbɛte ɛbo adi nkɔmmɔ. Gyegye dɛm ma me ana menkɔ brani number two. Hiwak yɛnkɔ. Maame nkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa awie na menkae wo sɛ ɛyɛ 3P garlic mixture. Ɛfiri Piwak Natural Health. Garlic korɔgye na yɛde ayɛ aduro no, yɛmfa nka agya, yɛmfa nsuo biara mfra mu. Ɛno nti mu ahoɔden no gyina ne nan so. Ɛyɛ ntinim, akomam na mogya mu adwuma. Wohwɛ me, wotie me, wowɔ yadeɛ bi wɔ wo ntini mu, akoma ne wo mogya nim deɛ. Aduro a mekamfo de ama wo sɛ ɛbɛboa wo yɛ 3P Garlic Mixture. Ɛreboa na abusti immune system no de ama wo. Ɛno nti yadeɛ ntumi mmɛn wo aberɛ a woafa adu pa yi bi. Wonya ntɔɔ bi a, pharmacy shop bi a ɛbɛn wo no, bɔ wura mu sisi a, gye wo deɛ. Ɛne abusua no nyinaa nkyɛ nom. Mmu werɛ ntene ne nnorobam nyi fi ne nkekaawa biara mfiri mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya bɛdi afurusiane sɛdeɛ ɛsɛ, na apɔmuden mapa wo nipadua no hia no, wo nso wo nsa atumi aka bi. Awia yi yɛhwɛ numbness, meka numbness a, titiritiriyɛ, ɛno ho asɛm na yɛbɛka. Na ansa na no, ma memfa dɔkta number mma wo, baabi a wɔ biara a wohwɛ me a wotie me, frɛ dɔkta ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ sisi a wo yadeɛ no a ɛreteetee woɔ no a wopɛ sɛ wo ankasa wote ne nne na wokyerɛkyerɛ mu kyerɛ no no, wayɛ krado, wofrɛ no sisi a yi a. Ɔbɛgye wo so. Dɔkta nɔmba yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ, numbness a yɛka no tititiyɛ ho asɛm na yɛreba abɛka. Ɛyɛ adeɛ bi a ɛba nipadua no so a na ɛrekyerɛ wo sɛ mogya no a ɛntumi nni afusane yie wɔ wo nipadua no mu. Ɛtumi yɛ nipadua no akwaa baabiara. Wotaa te sɛ obi se ne nsa ne ne nan taa yɛ no titiritii. Etumi yɛ wo nsa ano, wo nan mu, nipadua no akwaa baabi a. Sɛ mogya anni afurusane amfa saa beaeɛ hɔ nko ara deɛ a, nsunsuansoɔ a ɛde brɛ wo ara yɛ titiritiiyɛ. Na stroke yadeɛ tumi kɔfa saa titiritiiyɛ yi de ba. Da biara meka sɛ stroke yadeɛ no, nipadua no akwaa baabi ahia mogya na ɛde adi ne dwuma. Ɛno nti sɛ mogya anni afurusane ankɔ nkwammoa a ɛwɔ w'adwene ho a yɛfrɛ no cells no a, adwene no nnya mframa ne nnuanennuro bi a ɛsɛ sɛ ɛnya mfa nni ne dwuma. Ɛno nti w'adwene di kan dwodwo na aka nipadua no akwaa no prɛko pɛ. Wowɔ fa a na wo fa nyinaa awu. Yɛbɔ wo a wonte, yɛti wo a wonte. Saa wo fa no a awu no a yɛrebɔ wo a wonte, yɛreti wo a wonte no, ɛrekyerɛ wo sɛ tititiyɛ na aba nipadua no. Ɛsɛ stroke yadeɛ no na akɔtwe saa adeɛ no aba. Ɛyɛ mogya no a na ɛntumi nni afurusane no na ɛkɔfa baeɛ. W'aduro yɛ 3P garlic mixture. Ɛsiane sɛ stroke yadeɛ no ankasa no, 3P garlic mixture nwoma a ɛretu aseɛ de ama wo. Ɛmma ho kwan ma tititiyɛ biara mma nipadua no so. Saa ara nso na diabetes, asikyire yadeɛ nso tumi kɔfa saa tititiyɛ wei de ba nipadua no so. Diabetes no nso, aduro yi retu aseɛ de ama wo. Ɛno nti wote hɔ retwɛn deɛn? Bɔ wura pharmacy shop bi a ɛbɛn wo ɛ. Kɔgye wo deɛ na firi aseɛ no nom na mmoa nyi saa ɔhaw no mfiri wo so. Ebia w'adwuma a woyɛ, wotena ase kyɛ anaa wogyina hɔ kyɛ, ɛno nso akɔ akɔyɛ ɔhaw. Nanso wontumi nnyae adwuma no a woyɛ no ɛfiri sɛ nsa a ɛnyɛ adwuma no koraa no, ɛnnidi. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wopɛ adu pa na wode bɔ wo kyidɔm. Wosɔre anɔpa a woabobɔ bi, anwummerɛ a wokɔda a woabobɔ bi, aberɛ biara wo looki active kamakama na aboa ama biribiara akɔ so wɔ nipadua. The moment a wobɛtena ase akyɛ anaa wobɛgyina hɔ akyɛ no, na ɛkyerɛ sɛ position no a wotenaeɛ no ammoa amma mogya antumi anni afusane na akɔfa tititiyɛ de aba nipadua no so. Wonya 3P garlic mixture dupaa bi na wofiri aseɛ nonom a, ɛbɛyi saa ɔhaw no de afiri wo so ama biribiara akɔ so kamakama wɔ nipadua no mu. Wonim sɛ mpaboa a wohyɛ de apue abɔnten, mpaboa no, ɛkyew nso, ne fɛ nti wobɛhyɛ. The moment a wobɛhyɛ mpaboa no a abɛpue no, wo ara na wode wo nan wura mu, wobɛba wo nan no abɔ ma wɔ mu yi a ɛnyi, na kyerɛ sɛ ayɛ duduudu ayɛ tititi. Pressure no a wode maa wo nan no amma mogya antumi anni afusane akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de aba. Anaasɛ wo nnubɔne bi ne nsaden nom adamage wo nerves no nti ɛmmoa Ɛmma mogya nni afurusane wɔ wo nipadua no mu. Da biara wɔ hɔnom a na nipadua no akwaa no baabi ayɛ wo tititi. Aduro no yɛ 3P garlic mixture. Ɔbaa nom, saa nso na barima nso nom. Pɛ bi tɔ sisi a na firi aseɛ no nom na mmoa nyi saa ɔhaw no mfiri wo so. San gye dɔkta namba no bio ɛ na ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Kyerɛkyerɛ yadeɛ no mu kyerɛ no. Na ɔmmoa wo. Ɛyɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Ɛno nti akɔfa honam yaw de abrɛ wo. Sɛ mogya nni afurusane wɔ nipadua no mu yie na tititiyɛ no ba wo so a, ɛtumi ma wo joint joint no, w'apɔ so ne w'apɔ so no, Wowɔ hɔnom a wote yaw a ano ɔden wɔ hɔ. Ɛba saa a wontumi nna yie, ɛdistracte wo sleep, wontumi nna. Ɛtumi de mmerɛwyɛ nso ba wo so. W'aduro yɛ 3P garlic mixture. Anaa wowɔ hɔnom a sɛ ɛyɛ wo nan anaa beaeɛ no a mogya ntumi nni afurusane no, wo feeli sɛ hɔ ayɛ duduudu, wo feeli heavy wɔ hɔnom. 3P garlic mixture ne aduro a wononom a, ɛbɛboa. Ɛyɛ a na wo feeli burning sensations, ɛno no ma ɛhɔ hyehye wo. Ɛna ɛyɛ a na woka no sɛ ananse na akye wo no. Ananse nyɛ police na wakye wo. Ɛyɛ mogya a ɛntumi nni afurusane mfa beaeɛ hɔ no na akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de aba. Aduro yi bɛboa wo ayi saa ɔhaw no nyinaa de afiri wo so. Ɛreboa ama mogya adi afurusane na tititiyɛ no afiri wo so no, na ɛrehwɛ sɛ pressure yadeɛ no a ɛte wo so no nso, ɛretu aseɛ de ama wo. Ɛsiane sɛ pressure yadeɛ no nyinaa yɛ mogya a ɛntumi nni afurusane yie wɔ nipadua no mu ɛnam ntini ne nnorobɛn ahodoɔ no a ɛmu asisi no nti, Anwa aduane, sradenam bebree no ada wɔ ntini no mu, asisi ntini no mu nti ɛmma mogya ntumi nni afurusane wɔ wo nipadua no mu, akɔfa pressure yadeɛ de aba. Wonya adupa yi bi na wononom a ɛbɛboa ayi saa ɔhaw no nyinaa de afiri wo so. Ɛno nti mesrɛ wo, baabi a wowɔ bi a woakɔ hospital na yɛaka akyerɛ wo sɛ wo pressure no wɔ soro anaa wonim sɛ yadeɛ no ankasa wo deɛ no aduru baabi a aduru bunu mu, Oko a ɛnkɔ. Wo last stop yɛ 3P garlic mixture. Woyɛ barima a aduru yi bɛgye wo papaapa. Esiane sɛ wo prostate no sɛ sɛ ahobammɔ kɛseɛ ba mu. Wo ne ɔbaa di nna mu nhyiamu no, nsuo no a ɛkɔ ɔbaa no ho akɔdane ɛbaa aba abɔnten no, prostate na ɛresa ayɛ saa nsuo no de ama wo. Ɛnni kwan sɛ wotena hɔ ma kyematew anaa ɔhaw bi ba ho. Ɛnnɛ yi, barima, woafiri aseɛ dwonsɔ ntɛmntɛm sene kane, titiriw ne anadwo a woada. Ɛnyɛ wo kidney anaa wo dwonsɔtwaa na ɛho aka deɛ, na ɛyɛ wo prostate no na ɔhaw bi aba ho. Wo dwonsɔ a wote yaw wɔ ɔbarima anim. Nsuo bi a ani nyɛ korɔgyenn di wo dwonsɔ no akyi. Wo barima no mu hyehye wo bere a woredwonsɔ. Anaa wo ne ɔbaa di nna mu nhyiam a sɛbe wo ho siane wo no, wote yaw wɔ ɔbarima anim de a, aduro no yɛ 3P Garlic Mixture. Pɛ bi tɔ na no nom, na mmoa mmɔ prostate no ho ban mfa mma wo. Woyɛ ɔbaa nso de afikyikuro mu yaw na aseɛ bɛtu a, ɛgyina aduro yi so. Ɛmfa ho sɛ woanom aborɔfo nnuro, woanom abibinuro ahodoɔ, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Wei yɛ wo last stop, ɛretu aseɛ. Mogya no a abobɔ ntoa no a ɛntumi mma abɔntene yie no nyinaa bɛnane aba kama aberɛ a woafa aduro yi bi. Ɔse me wɔ menstrual disorder, ɛnsisi so yie, deɛ bɛn ntia? Wofa birth control pills, wompɛ sɛ wonyinsɛn. Saa nnuro no a ɛtete saa no nyinaa boa ano wɔ nipadua no mu a, ɛtumi nya nsunsuanso bɔne wɔ wo nsabuo no so. Afei na ɛnsisi so yie mma wo. Wonya aduro yi bi a, ɛbɛboa ama saa ɔhaw no nyinaa afiri wo so akɔ. W'afu so boro so na wopɛ sɛ ɛtwe, ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Asthma ntehyeewa yadeɛ na ɛreteetee wo a, ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Pɛ bi tɔ wɔ pharmacy shop bi a ɛbɛn wo sisi a na firi aseɛ no nom na mmoa nyi saa ɔhaw wei nyinaa mfiri wo so. Na mmom hyɛ adeɛ bi nso ma me, wokɔ sɛ wokɔtɔ yɛ aduro no a, ɛwɔ toa mu. Ɛhye hɔ a ɛbɔ. Garlic a ɛda ho yɛ kɔkɔɔ, ɛna aduro no ti no yɛ kɔkɔɔ. Ɛno nti baabi a wobɛkɔ biara yɛfa adu foforɔ bi de kyerɛ wo sɛ ɛyɛ garlic mixture. Ɛsan yɛ adeɛ a wobɔ din no bi a mesrɛ wo nso mu. Wonhunu nneɛma a mabobɔ so yi wɔ aduro no ho a ɛnyɛ ɛno a, kɔ w'anim kɔpem sɛ wobɛnya ɛno bi ansa na woatɔ. W'adwene yɛ wo ntanta, bibiduro ne aborɔfoduro bi a yɛde wo ato so nti, woreyɛ dɛn anom wei aka ho? Ɛnkyerɛ aduro biara. Deɛ ɛhia ne sɛ wobɛdi kan anom ɛno. Wonom wie a, 15 minutes, simma dunum akyi, aduro bi a ɛwɔ bi a nom ka ho ɛnkɔfa ɔhaw ɛmmrɛ w'apɔmuden. Ɔman mu pharmaceutical shops ɛne herbal shops nyinaa bɔ wura mu a, wotumi nya 3P garlic mixture adupa no bi. Wopɛ no dodoɔ mu atu. Accra, Okaishie, ɛyɛ Kingswalk, Kofi Sam ɛna Angel Herbal. Ashaiman wobɛkɔ Wedama Pharmacy. Tema Community 5, ɛyɛ Little George. Madina nkɔ Health Alert Clinic ɛne Post Office no ɛna ɛdi animhwɛ. Kumasi, Kolinak Herbal, Dani Herbal na Priske bɛma wo bi. Ho yɛ Albert Sam Herbal, Takoradi, AA Mensah, Koforidua Gabson Pharmacy, Wamumuni Away Enterprise ne Cathedral no na ɛdi animhwɛ. UDS yɛ Charles Herbal, Tamale Wɔfa Kojo Herbal, ɛbɛn Electromat no. Mmeaeɛ wei ne beaeɛ a yɛtɔn aduro biara wobɛnya adu pa yi bi na wo ne abusua no nyinaa akyɛ na moanom. Mesɔre so deɛ a, dɔkta number na merebɔ atwa toɔ. Mesrɛ wo, wofa number no a, mfɛre. Sɛnea yadeɛ no teɛ biara, kyerɛ mu firi ne tiri so kɔsi ne nan ase kyerɛ dɔkta. Wotɔn yadeɛ a, ɛna wonya ano aduro. Sɛ wokyerɛ yadeɛ no mu kyerɛ no aduro wei ntumi nsa, ɔnhyɛ wo sɛ kɔtɔ. Ɔyɛ dɔkta panyini, ɔwɔ ho nimdeɛ, ɔbɛkyerɛ wo kwan a wode refa so. Ne number no yɛ 0248 0248 92 92 88 88 24 24 0248 0248 92 92 88 88 24 24 Ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Adupa na ɛtɔn ne ho. Abusuafo, baabi a yɛaduru yi no, yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ kakra. Yɛkɔba a, deɛ aka no nyinaa no, yɛde bɛsɔ so na yɛde ama mo. Yɛtwa yɛn ho aba sese a. Nana yɛ Wohu me sɛ? Wo ho yɛ fa ankasa. More piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na ofiti kom soso ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mu a. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, Memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Ba bɛtwetwe nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ ahodoɔ a ɛnnɛ yɛdiiɛ yi, yɛbɛdi ɛho nkɔmmɔ. Na ma menkenkan comment no kakra mfa mma wo. Balebo Kwasi, wo comment no ɛwɔ Achimota Forest no mu, mentumi nkan. Eh, wo second one ne nyinaa mentumi nka. Hey! Ɛnɛ deɛ deɛ na moayɛ wɔ comment section hɔ saa no. Okay, okay, okay. Ɔsɛe Junior ɔsɛ ɔsɔfo ɔsɛe show no koraa ɔno yapa kyɛ wɔwi afei na na ɔbɛhunu gya no agum. Juliana Sam wɔse firi nɛ korɔ menhwɛ ɛwɔ Facebook biem firi nɛ korɔ deɛ TV a ɛna me deɛ mɛhwɛ ɛgya pa ɛ na ɔse ma obiara nhyɛ papa no so wɔne ɔbaa no ntena o yɛsrɛ mo paa monyae saa. Francis Asomadu wɔse Ah ɔnyɛ ɔnyɛ ne yere anaa she is not his wife ma menim w'asɛm deɛ na wopɛ sɛ woka pii solo wɔse me deɛ frafrani baa na mɛwaa no wofa m'akyi aa kum wo na akorɔ no na wawu na me nso mete me baabi ɛredwene me ho ɛɛm ɔsɛ junior se ɔbra show no deɛ abie yɛn ani paa o. Abia yɛn anim ase sɛ yɛn ani ada hɔ papapapapapapa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Kwaku Kinsolo ɔse shegelege o shegelege. Yɛnya bi a ne yɛ mm. Rowena ba ɔse ɛnɛ studio hɔ ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Ɛhɔ ayɛ zɛzɛzɛzɛzɛzɛzɛzɛ. Ya ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nuhu Dawuda ɔse wei deɛ wɔn na ɛyɛ head of department a wɔda mental faculty no ano. Wɔn na ɛhwɛ ankafo so. Because Deɛ ɔkɛka yi deɛ mehu no so. Sɛ wa Florence ɔsɛ ɔbaa yi paa asɛm bɛn koraa ni. Amo Yaw James wɔse me din de Yaw mehwɛ ofiri Manso Nkran ɛɛ wɔ Amanseɛ South yɛda ase sɛ wa Florence waseɛ wasere a asi ne tiri ase na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Mesrɛ mo mɛma obiara ka one one minute na makɔ ahoma no so sɛsi a. Evangelist fa me nante. Ah, one minute na yɛnkɔ. First evangelist na di kan kasa yɛ. Ɛdɛ na wosa kɔ no. Deɛ mepɛ na meyɛ. Okay. Yɛnkɔ. Naima, Nyankopɔn nhyira wo. Yeah. Naima, metaa ka sɛ. Yana wakyɛ me anaa? Oh, dabi. Asɛ 2 days ni a wo ma adwuma ɛnɛ wohu me no wotim sɛ wakɔyɛ nneɛma agu me so. Ɔnyɛ hwee. Wayɛ bibi twitwa ne mu sɛ wayɛ bibi yɛnkɔ. Naima, me mempɛ sɛ me nsɛm kɔ o. Okay. Wo kɔ sama dwene. Naima deɛ tie nie. Sɛ ɔwale na awale ɔbaa na adwene wɔ fam a, ɛkyɛn sɛ ofiefo abɔ wo dua. Sɛ ɔyere adwene wɔ fam a, wobrɛ abrabɔ mu ankasa paa. Na ɛma hwɛ, nkwadaa no nyinaa baako koraa nyɛ bɛrima no ba o. Ɔbaa da biara no, ana me me mekɔtɔ nsuo, ana mekyɛeɛ na meba menya kaa na bɔe bi sɛ mene ne nkɔda fam. Kyɛ sɛ obi awi bi. Obi ahyia bi apanyan. Ahun sɛ mka kyerɛ sɛ mɛɛfo na mo ka sɛ mɛboa. Mmaa binom. Hmm. Wɔyɛ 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 deɛ wɔyɛ ɔbaa. Mese ɔyɛ ɔbaa binom. Mmaa binom. Actually you can say that but as for me deɛ mɛɛfo. Nyɛ mi show yi so a mese ka sɛ mmaa binom. Mmaa ni binom. Yɛn kɔ. To the extent sɛ sɛbi mpiraduasa ana wohwɛ me otumi ma me 2 cedi awo awo. Ɔkura no abɛda. Oh, ɔtɔ ekura nyɛ fried rice ɔtɔ ayi akwadu ne nkateɛ ba na ɔne ne kɔ obi a ɔwɔ kunu a ɔne ne teɛ ɔne na wɔ sɛ seven hwɛ deɛ wayɛ ɔde si aka kyerɛ sɛ ana ɛɛ ya mi yɛ ɔbaa mi yɛ feelings wo feelings na wɔ waka krampan. Wɔ ne nofo ano ee sorry ɛdɛ na maka yi. O te ma se na ayɛ ma hwɛ sɛ yɛn nua maa no bɛtɔ so akɔ so ayɛ saa ɛmɛɛma hwɛ yɛ o. Because mmaa bɛyɛ nipa bi a to the sense sɛ ɛ ɛ ɔmo ɔmo ebinom abɛyɛ cheap paa to the sense sɛ deɛ ɛma ne sika. Ɔno ade bɛkyɛ wo. Fa w'ano fa ne ho. Mm. Bɛrima ɔdo ɛsɛ ɔbaa pɛ wo. Mm, Bɛrima woyɛ adwuma a ɔbaa pɛ wo. Woda kaa mu a. Woda kaa mu a ɔbaa pɛ wo. Wote moto so a. Wote moto so a ɛmaa pɛ wo. Wote TV so a. Wote TV so a ɛmaa pɛ wo. Wote radio so a ɛmaa pɛ wo. Mm. Wopia wheelbarrow koraa mmaa pɛ wo. Mmaa deɛ ɔmpɛ no nyansa biara hɛda nnim saa. Ɛyɛ yɛnkɔ. Ɔhemaa meda ase bɛkyerɛ Dubai foɔ ɛnɛ obi se mɛgye abaya okay. Nti na ɛwɔ sɛ me duru hɔ ntɛm. Me menka ho. Ɛhɔ deɛ na mede yaa. Okay. Ɔhemaa ye yɛnhwɛ ne sei. Hwɛ adeɛ bi wɔ hɔ a yɛtumi ka sɛ meka yi obi bɛka sɛ oh ɛnyɛ spiritual biara. Girl no bie n'ano bi a na me maame de no memaa no. Hwɛ maame no ayɛ no gyimifo. Mm. Ogu n'anim ase nso Ogu n'anim ase hwɛ girl no wahu wɔyɛ very nice lady. Ne ho fɛ. Ne ho ɔfɛ yɛ akyɛ sɛ maame no ayɛ no gyimifo ma n'adwene wɔ fam. Ɛdeɛ nko. Hwɛ adeɛ bi wɔ hɔ a ɔho. Yɛse yɛmfa nkɔ honhom mu but wobɛhwɛ no ne firi baabi afiri. Ɛyɛ ne fie dwan ɔbɔ ayamantam no koraa no ɔbɔ baabi. Ɛnyɛ yɛde ahodɛ no ayɛ na ma adi ne nya. Nti maame no hyɛɛ da de papa yi maa no. Ɔwɔ hɔ a na wasan kae sɛ, Ɛyɛ me nwanwa sɛ otumi bue n'ano sɛ me maame de me maa no wɔ bere a maame no wonim sɛ wɔne wei awo nson asesɛe. Enti wohwɛ asɛm no a, ɛyɛ normal. Wadan ne gyimifoɔ. Because sɛ ma nka ma nyɛ sɛ gyimi na wagyimi a, ɛdeɛ nkwa na ɔsɛ wɔhwɛ wote wɔn wo de wo nsa yɛ dɛn? Because bebree wɔn mu kunu no mu nyɛ adwuma. Nso so no, wɔte ne ho den. Wɔte ne ho den papa. Ɛ me sɛ obi kɔtɔ ɔkraman na wafrɛ no awale bɔne bra bɛgye aduane. Papa no nso adeɛ kyɛ nso kɔtɔ sɛ nso wote ho. Ɛnyɛ nso wom. Ɛnyɛ nso wom. Owo. Wonim wɔn a yɛ ma wɔn akɔ nhoma wɔ kurom a. Wonim obi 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 ne ne kunu te akura ase sɛ a mote na bi. Ɔbaa no dɔ brɛ dɔ afuo. Ebi kɔ na bɛrima no ne wada. Ɛso ɔbaa no kɔ ba bɛnoa aduane. Eti yɛ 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 jonkolaize no. Okay. Ɛna ɔte hɔ. Okay. Wobɛkasa ama duku no atu anaasɛ menkɔ? Ɔhene ma menkasa. Ma menka kakra na me nua baa yi deɛ mɛka sɛ sɛbi sɛbi Yɛsei na mehwɛ de. Mentumi nyɛ Ɔnyɛ saa. saa Sɛbi sɛbi mprɛ aduasa yɛn nua baa yi mɛtumi aka sɛ sɛbi mmaa no bi yɛ too cheap. Yeah. A yɛka sɛ ɔyɛ mutuo nkyɛnse. Adɛn ɛna wo ha mmerante papa panyin a sɛbi ɔte ha a ne kasa koraa nkyerɛ sɛ papa yi koraa asɛ wasɔ prɛse papa no meme nka ne saa asɛ ɔde papa no ahyɛ toa bi mu sɛ dɛn. I just don't get it. Ɔbaa wei deɛ wagu yɛn nyinaa yɛn anim ase. Yɛ yɛte yɛn nyinaa ɔkasa nyinaa no. Ah wa oh wagu yɛn anim ase because ɛha adwene ɛha adwene bebree ɛha adwene. Mempɛ sɛ mɛkasa bebree because of nneɛma a ɛkɔ so wɔ ha nti. Yɛnkɔ so. Yɛsɛ yɛbɛdi Ghana month a ɛnyɛ deɛ yɛbɛhu. Me too phone wɔn ti ebi deɛ no ɛtu ɛtu koraa ɛtu yɛdu kutu a ɛtu. Meba ahoma no so. Na mabɛgye w'adwenkyerɛ. Deɛn na wo nso woka afa nkɔmmɔ yi ho? 03220 83581 8283. Mesrɛ wo ba so a ntiantia mu na wo nua bi mmra so bi ne yɛnkɔ no wano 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 wano. Ma memfa nea ɔdi kan. Hello? Ah, yɛbɛkɔ no ntiantia mu. Pia. Hi ma, ma hi. Yeah, agya. Ah, bla tani, dafoɔ no nyinaa bla na mede wo aduru Aggrey Junction. Pia. Na ayi ma ei. Yɛ nana nnwomtofoɔ hene too nnwom bi. Ɔse ɔbaa kraman, woware bi a due. Ɔde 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 adwaman bɛkum wo sunsum mu. Mmaa no sesei no dodoɔ no ara suban a wɔn awura mu ayi na mmayewa nya honhom biara na ɛnyɛ hwee. This time Ghana mmaa no ebinom wɔn ho yɛ wɔn dɛ sɛ akɔkono no. Menka nnaadaa wo. Sesei kwan a wɔde mmarima no bi nam so no, Nyame anim nokorɛ sɛ Ɛne ɛ ɛ ani soso. Ɛbɛ wiase a, oh, ontumi ne me nna, ontumi ne wo nna. Nti mma bebrebe ne mma a ɔne wo ada bebrebe nyinaa nso, kakra wei a ɛbaeɛ no, ɛno na wode yɛ wode yɛ nnyinasoɔ. Monhwɛ yie o, na neɛ mote wiase a moyɛ no, ɛmfa ne kwan mu baako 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 baako. Nyame hu Ghanafoɔ maa mobɔ. Medase pii. Medase hello. Hello. Me din baabi afrɛ fi. Pacho me kasa fi Kasoa. Yo, Kasoa, Kasoa fa he? Pacho mo CP Junction. Yo, yɛn kɔ a. Oh, mo mo ne adwuma wae. Nyame nhyira mo paa ne mo adwuma a moyɛ. Na deɛ me wɔ ka no ne sɛ ababaawa no deɛ mɛtumi aka ne sɛ monhwehwɛ nkwadaa no mu na monyɛ wɔn DNA. Mm, monyɛ nkwadaa no DNA na monhwɛ sɛ papa no, nkwadaa no nyinaa yɛ ne mma anaasɛ because ne nsɛm no a ɔkeka no nsisi so, nsisi so, nsisi so koraa. Meda mo ase, Nyame nhyira mo. Nhyira mo nso paa ɛkyea kasoafoɔ nyinaa hello. Ɔwo me ma hɛn. Yɛagya wo fa. Ɔwo me ma som Kofi ase no tankoch. Ɔwo me ma me ma no abadwafoɔ nyinaa mo ni adwuma. Na me mmɔ m'aba so ne dwumadi a modie. Eh, wɔwoo me, yɛ maame eh, agu sɛbi mmaa nom anim ase papapapapapa. Ɛyɛ sɛ wɔsi ne tiri ase ɛwɔ amansan nyinaa anim. Sɛbi bɛrima no aware sɛ 28 years nti wanhwɛ wo da. Na ɛna ɛkɔm de me, ɛna ɛkɔm de me, ɛna ɛkɔm de me. Nti ɛkɔm de wo 28 years nti wo ne nyinaa ni wobɔ adwaman na wode didi yɛ anaa? Sɛbi Sɛ barima bɛware wo a, ɛnyɛ sɛ barima na ɛbɛhwɛ wo saa kɔsi awiei o. Sɛ wonni bi a, ɛyɛ sɛ woboa barima no na barima no annya bi koraa, ɛyɛ sɛ wonya bi de tɔ biribi die. Sei na barima no mfa nyɛ ma wo a, wobɛnya ahotɔ. Ee, barima bɔbɔ wo akɔnhoma, ɔbɛyɛ deɛ nyɛ, one day wamma wo akɔnhoma a, sɛ ɛkɔm de wo. Sɛbi na kyɛ sɛ kɔfa bɛɛma anaa? Wagu ne ho anim ase papapapa Nigeria ma me nhyɛ afa ne ɛhyɛ afɔ brɔfe. Okay, meda ase. Hello. Hello. Medafo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Mepa kyɛw yɛfrɛ me Lizzy me fi Matayeko. Yoo Lizzy yɛnkɔ yɛkyea Matayekofoɔ nyinaa yɛtie o. Ah, yɛso yɛ adwuma so yɛda mo ase ne mo adwuma pa a moyɛ. Yoo, mepaatwɔ asɛm no baabi kakra na aha me kakra nti na maba mu no. Nti na maba mu no. Ɛɛ, te sɛ sɛ na obi kaa sɛ yɛ papa no ɔnyɛ DNA no. Ɛɛ sɛ ɔnkɔyɛ DNA. Nɔma tuu no. Wote hɔ yi anaasɛ sɛbisɛbi mote ɔmo yɛ nhemaafoɔ. Ɛɛm, montumi nyɛ nea ɛ ɛ kyerɛ sɛ nea akɔ so no mu, mo mu biara nni hɔ a ɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ no bi. Wate aseɛ? Ɛɛ, yɛse kuro biara mɛnsa wɔ mu. Mmaa no binom, ɛna saa ɛ ɛ yɛwɔ mmarima no nso binom. Sɛnea papa no kaeɛ no, ayɛ me ya. Eti na mebaa mu no. Papa no a ɔte wo nkyɛn no. Wankasa yie. Mesrɛ no paa. Yɛate. Um, ɛnti na yɛ correct no sɛ ɛyɛ mmaa binom, mmaa bebree ɛlive good exemplary lives ɛwɔ ɔma wade ase ama wɔ bi atɔ kaa kyerɛkyerɛ me yere papa, me yere dɔfoɔ, yere pa, wate aseɛ, ɛti nyɛ mmaa nyinaa, mata ekofoɔ so wɔn no wɔanya papa, wo hyia wɔn nkran na kɔ kyerɛkyerɛ mu, ma yɛmfa baako bi nhwɛ, hello. Hello. Me dɔfo wo din baabi a wofrɛ fi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Ernestina me kasa firi Sunyani. Ɛnfa? Me kasa firi Sunyani. Sunyani Ernestina yɛnkɔ. Mepakyɛw o, me hwɛ mo program no lady no a na mo ne no rekasa no asɛm na mepɛ sɛ nka me nso me kyerɛ m'adwene kakra. Mpakyɛw yɛtie o. Mepakyɛw o, sɛ me hwɛ lady no a ɔte ɔte hɔ nom no a ɔrekasa no a, ɔno ankasa asɛ n'adwene biribi ha no. Ɛna meka sɛ. Ewiase no biribiara nkɔka papa a ɛngye trɛdɛ. Papa no fa ɔbaa no yie a, nka ɔbaa no nkɔ nkɔyɛ basabasa saa. Nti no yɛreka ɔbaa no asɛm no, ne yɛrehwɛ ade korɔ a ɛhaa no a nti ɛrepia no ma no kɔyɛɛ saa adeɛ no. Wote aseɛ? Na obiara sɔre asɛ wɔde soboɔ no rebɔ ɔbaa no, wɔde soboɔ no rebɔ a ɛrebɔ ɔbaa no. Ebia situation no a saa moment no ɔbaa no faa mu no, obi na nka ɔfaa saa problem no mu a, ebia nka ɔbɛyɛ deɛ lady wei ɛyɛeɛ no ama no aboro so. Nti no yɛn di kan kyɛke ɔbaa no nhwɛ sɛ biribi nha n'adwene anaa because wohwɛ ne kasa koraa na asɛ ɔwɔ problem wɔ n'adwene mu. Me nso so kakra a mɛka no no. Yɛkyerɛ Sunyanifoɔ nyinaa no mmiɛnsa no deɛ aka kɛ na abɔ. Ɛbɔ nso a wonim sɛ yɛne Adom TV ɛbɛdi ntete mu. Yɛgu so ara yɛwɔ Ghana month mu. Kyena nso san hyia yɛn. Yɛwɔ serem, yɛnya mmaeɛ. Enti kyena yɛbɛto yɛbo ase na yɛadi nkɔmmɔ. Deɛ woyɛ biara no, fa adwene fitaa yɛ. Na yɛ deɛ yɛ, ɛno na ɛbɛboa wo. Me din de Mma Lade. Nyankopɔn yɛ adom a kyena yɛbɛsan ahyia. Yɛda mo ase ne mo adagyeɛ a mode ne atena. Yɛtoa so kakra wɔ ha. Mensan mmra nhoma no so biom na memfa baako mmienu nka ho. Hello? Oh, meretie wo. Fo wo din, baabi a frɛ fi. Mekasa firi Ɔbɔmme. Ɔbɔmme, yoo, mama mpakyɛw yɛtie wo. Metie mo paa, daa metie mo firi Nana Efe pɛn so. Yɛda ase. Nim asɛm no a ɔna ka mo ka no ɔbaa no ɛmo wayɛ ne ho sɛneɛ ne maame no sɛneɛ mo ka no saa na teɛ nanso so no abrabɔ deɛ hello. Maa mpakyɛ yɛ te wo nka paa. Abrabɔ deɛ ɛɛ sista anaase wohwɛ a obi deɛ ɛyɛ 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 de ne ne sɛ daa me ka sɛ ma wari a me wari yɛ no ma wari fa fi 2 years mu. Nanso so no, me, meka danse sɛ meyɛ obi a, a mewia akokɔ a, nkoa no a ewiawia nkokɔ no anka me, mewia makum ama me kunu. Ɔbaa a ɔmmisa ase no nyɛ asiane wɔ ho. So wahu? Nanso matene ho. Ɛna deɛ meka bio no sɛ papa no nso anyin, biribi nni ne ho. Seesei no, ɔkɔba so sɛ ɔkɔyɛ DNA ne nkwadaa no nyɛ ne dea a, nnɛ papa no seesei ɔbɛyɛ no dɛn? Wahu? Nti me deɛ mesrɛ. M'asɛm no bye. Oh yate yɛdase paa hello. Nanso ma ma me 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 voice. Hello. Me wɔfa siei. Wɔfa. Me wɔfa siei. Wɔfa. Mo. Ɛgya wɔfa. Asomdwe nka wo wate. Ɛnka wo nso paa. Ah, wowɔ pɛ kyampɔn brɔfe, kwamo highways. Me ara me wɔ faase akosua pokuya, Daily Opuni. Ah, wɔ Amerika man mu efiri Asante Akyemago, me kyɛw paa. Na ma me kyɛn nana bi, wɔn nana mo, ah, wɔ fɔkwata ba, kɔ bi gyina Nigeria. Na me wɔ faase, kaka brɔfe me ka ne sɛ, eh, yɛwɔ yɛwɔ fɛ yi, eh, ya. Wɔn sɛ wɔtumi ma no 2000. Wɔkasa no wɔsi 2000 wɔtumi yi ma no. Wɔtumi ma no 4000. So obi akɔ awɔle 20 years koraa no, thousand koraa thousand yɛ ma no bi da. Na bɛrima tumi bɛrima pɛ no mu wei etumi yɛ adwuma ɛma wo 2000 4000 a ɛde ebe mu na wɔnyɛ a ɛwɔ sɛ wɔkɔ bɔ adwaman. Ha bra kɔ a mo bɛhwɛ mmaa bɛntakra kuro wɔn gye kɔ akyima wɔn na ɛkɔ ba ɛma sɛbisɛbi wɔn kunu mu ɛgye bi die ɛsɛ wɔn mɔ adwaman na wo te hɔ sɛ me kunu yam ti mekɔ bɔ adwaman wo ho na ɛyɛ wo dɛ wo ho na ɛyɛ wo dɛ papa yɛ hue ehuu papa yɛ hue ehuu adɛn ɛdɛ ni kɔjɛ sa. Okay, hello. Kafra, hello. Hello. Medafo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Ee, wɔhema bi. Medafo. Ke yɛ bu mekasa firi Jakobu o. Yo, papa yɛn kɔ a. Na maame yi mpa kyɛ wo mebisa asɛm kakra. Maame no ɔyare kakra na ahwɛ. Ah, yɛ yɛnya nhu yɛ deɛ. Sɛ yɛ ade osi ahokyɛ osi nso sɛ yi kakra o. Ah, adeɛ bɔ ade mpo ara na ɛha ne saa. Eh, ɛnna ɛnna kɔm de me, ɛnna kɔm de me nti ɔno nko ara nkyenkyenkuro bɛn na ɛda ne yam. Aduane biara gye sɛ ɛkɔm nti ne wakɔ akɔgye pɔ. Ɛkɔm nti ne wakɔgye pɔ. Ɛnneɛ ɔmmra, mewɔ aduane wɔ ha, mɛma no bi. Bye. Ɔsaa no a, wobɛma no akɔ? Ɔwɔ ba a, me deɛ mɛgya no kwan. Bɔkɔɔ. Mate. Hello? Hello. Hello. Medafo wo din baabi a frɛ fi. Ah, me din de Mohammed, mekasa firi Asante Afigya ase. Yo, Mohammed yɛnkɔ o. Na mewɔ gyidie sɛ me nua baa biara a wotie yɛ deɛ yɛ maame yi bɛyɛɛ yɛ yi deɛ menim sɛ ɔbɛtwe ne ho afiri saa nnoɔma wei mu. Mɛtia nyinaa masi me tiri ase. Ɛyɛ me ya paa. Antwa yie. Deɛ ɔbaa no yɛeɛ no deɛ wa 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 wanyɛ wanyɛ adeɛ wanyɛ adeɛ. Nyame mfa ne bɔne nkyɛ no na obiara nso ntwe ne ho mfiri mu. Nyame nka mo ho. Okay, yɛda ase Mohammed. Hello. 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 Medafo wo din baabi a wofrɛ fi. Yɛfrɛ me Adel Mumuni mekasa firi Sankore. Yoo papa yɛnkɔ. Yoo meda ase paa ne dwuma pa mo ma eh, Ghana man. Na nka mo ni hɔ nom a nka Ghana ha nom nka bebree bɛwu. Ei maame yi kura bɛka asɛm a me hmm, me kura me ho kura adwere me. Adan bɛrima nko a baako baako fɔɔ. Eh ne so ban no no. Mo na nyame yɛ adwuma. Okay, yɛda ase paa. Ɛnɛ ɛyɛ w'awoda a yɛfa akwanya wei so ne aka akyerɛ wo sɛ happy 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 birthday. Nyankopɔn wɔnhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ paa. Birthday wei, birthday wei, birthday no ɛfo me mu. Birthday wei ɛfo me mu. Eh, ɛfo me mu. Ah. But wo deɛ ma me nkɔ so a. Wei ɛrekɔ ama Mrs Priscilla Baa Boateng. Wo na woyɛ Head of Finance ɛwɔ NGIS Limited. Ɛnɛ ɛyɛ w'awoda nti Mrs Priscilla Baa Boateng yɛ wish wo happy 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 birthday. Birthday wei ɛyɛ me ara me birthday. I should have but ɛyɛ. Ɛyɛ. Birthday wei kɔ ama DJ Frankies. Ɔno ɛna ɔyɛ host of Kasahari Movement Reggae Train ɛna yɛ kyele wate aseɛ. Wɔn ara koraa na ne san tena akyire wɔ MCR ne adeɛ ne adeɛ ne nneɛma ahodoɔ. Wate ɛnɛ na ɛnɛ na ɔda. Pakyɛ ɔmo yɛn to happy birthday ma no wate. Ɔno ara na etwa me mfoni meba mekɔ a meba yi. Meda n'abam. Ah, birthday wei ɛyɛ me a me dea. Ah, yɛn kɔ ɛ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God, may God bless you now. DJ Frankie, may God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. Hip, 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 hip. Hooray! Hooray, hooray, hooray. Yɛwish wo happy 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 birthday. Nyankopɔn nhyira wo na ɔnom wo ma wo nyansa ne ahoɔden na tumi gyina mu ɛyɛ deɛ Awurade de ahyɛ wo nsa. Abusua, mede sima mmienu reka asɛm bi akyerɛ wo. Ɛɛ, ɛtɔ mmerɛ bi a, yɛ a na yɛka mmaa asɛm a, na mmarima pii ani agye. Yɛ sista baako a ɔfrɛ twa toɔ no, daa meka kyerɛ mmaa sɛ, wonya wɔ Women's Wave Empowerment mu a, wo deɛ wobɛdi adanseɛ sɛ nsɛm wei meka da biara wɔ yɛ meeting ase sɛ, sɛ wote biribi ho na wompɛ a, sɛ ɛyɛ nna mu na nnipa no ntumi ne wo nna yie, sɛ ɛyɛ akɔnhoma mu na wontumi ntena ho bio mu a, ntɛmpa no ara kasa mu, ka no ntɛm na gyae. Sen sɛ wode amememfe bɛtena ho na ɛbɛwie aseɛ na animguaseɛ bɛba na yɛbɛkye wo sɛ woafa n'akyi anaa woabɔ adwaman. Ɛba saa a, ɛntwa yie. Mmaa bɔ adwaman a, ɛde yɛn kɔ haw bebree mu. Ɛno nti me deɛ kakra a meka kyerɛ ɔbaa biara ne sɛ, ɛyɛ nnɛ wotumi sɛ wo kunu ne bɛrima no ahi ama aka te sɛ chalk a yɛbu mmienu, crayon, wompɛ ɛno bi, wompɛ saa, wopɛ ahwedeɛ, deɛ ɛgyina hɔ dendenden, ɛno koraa ne nkɔn na wopɛ a, ntɛmpa no ara kyerɛ mu. Bɔ wo maame amaneɛ, bɔ wɔfafoɔ a wɔtena awadeɛ no mu amaneɛ sɛ, merebrɛ wɔ awadeɛ no ase, akoa no, wantumi ne me nna biam. Kasa mu oo, ɛmma adeɛ no nsi nwie ansa na woabɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ nna no nti na ɛmaa meyɛɛ saa, ɛyɛ kɔm na na ɛde me nti a. Ɛba saa a, na ayɛ animguaseɛ pɔtɔɔ. Bio nso, da biara meka sɛ ɔbaa yɛ adwuma, yɛ adwuma, pɛ biribi na fa wo nsa yɛ. Adwuma biara nsua, nkyene, bodwabodwa yi a nkurɔfoɔ yei, popcorn, na ano aboabo traffic light yi ase ha. Metɔɔ popcorn no nyinaa, me meduru fie mekyɛ maa yɛn area hɔfoɔ nkwadaa nyinaa. Mehwɛ lady no a, mehwɛ no nhwɛ. Ɛtoɔ paa gu n'akyi a, wahyehyɛ popcorn no bebree na sɛdeɛ wasi ahyɛ no, ɛɛfɛ na wabɔ ne apron. A, a, sawa, wode kɔ Sawaba junction hɔ. Ɛna ɔde nam mu sɛ yaa. Mebisa no sɛ ne nyinaa yɛ sɛn? Ɔse 70 cedis. 70 cedis o. Ɛhɔ a na meyi no ohwie popcorn no gu mu. Afei ɔhwɛ m'anim di kaa ne tu yɛ a mekɔ sɛ ah nhyɛ fam nhyɛ fam ɔyima ɔyima na mekɔ. Enti pɛ biribi na yɛ. Ɛntenatena hɔ ɛmfa wo nsa nhyɛ wo dɛm fam mmeki excuses. Ahonidie hwɛ ɔbaa yi a ɔte ha yi. Ntoma na ɛhyɛ yɛn ntoma fufuo na ɛhyɛ no no na asene saa no. Mmaa pii ahonidie wɔ fam wɔ fie. Nkyɛnsee na yɛyi so gas yi ne kyɛnsee pa so ɔde silver shine bɛto obi tɔ obi korɔ pɛ ne mena wo nkae. Yɛte ha yi ara na obi twitwaa ne yere nkyɛnsee ma yɛde too TV so ma amansan nyinaa hwɛeɛ. Wo drɔs ɛtoɔ nyinaa do kɔɔ sɛ wobɛto wo bodesɛm no ato so asie. Enti saa nneɛma wei nyinaa yɛnsua yɛ. Ɔhemaa woyɛ sɔfo paa na abɔ deliverance a mm. na hunu drɔs a ɛto atete. Me na meka mekyerɛ wo. Ɛne underwears ahodoɔ. Oh, eh, nsɛm bi wɔ hɔ. Woka sɛ agorɔ ho. Meyɛ meeting a meka wo ma mentumi nka ne wɔ ha fi sɛ Obi kura nim mpa sɛ mpa mpa si yɛ sɛ mpa yi wɔnim sɛ obi nim mpa so da me sɛ obi complain na ɔde brɛ me sɛ na meka yi obi complain na wɔde baayɛ ne sɛ ɛkwan a ne yere fa so ɔda mpa so nti n'ani nyi wɔ fie nti ɔmma fie biem because ɔbɛba na ne yere da mpa no mfimfini no ayɛ sei gye sɛ ɔba no abɛprɛprɛ no akua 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 ɔno nso ɔntumi nyɛ saa adwuma no ɔkasa no nya ebi a na ɔbaa no onim sɛ wo ɔno ɔbɔ yesu asɛnnua nti onim sɛ wo ba nti straight straight sɛ sɛn ah so ɔno ba ɔba asɛnnua mu dada na asɛnnua mu yɛbɔ no mpa mfimfini obiara ɔbaa biara nko dabi dabi ɛsɛ sɛ di o Woasɛ wo mpa, hunu baabi a woda, wo daberɛ nie, wo nightie, Gfoɔ nightie yi ne kyɛ yi biara na ɛhyɛ wo. Ɛnura meba adwuma no ɔho. Wo da ya. Meba daabi meba adwuma mehu sɛ ɔbaa bi nam kwan ho. Na na mafa berɛ bi lift am sɛ nyame anim sɛ meyɛ bɛrima anka mɛsa mmaa mu paa. Ɔbaa bi nanteɛ koraa ɛnyɛ akɔnnɔ. Oh, me se, sɛ yɛanto yɛn bo ankyerɛkyerɛ saa nneɛma wei a, awadeɛ egu o. Hwɛ, asɔre dɛm, meka kyerɛ girl bi sɛ, asɛm bi wɔ hɔ kɔ a wosa ne nyame fie a wonnya kunu. Ɛnyɛ easy o. Yɛyɛ sɛ yɛ a na ɛkɔ sɛ na ɔyɛ bibi na ɔkɛe. Adɛn? Mmom na ka maame se menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ wopere me ɛyɛ deɛ na papa no bɛwu ntɛm. Ɛndeɛ nokorɛ. Oh, dabi ɔsɛ. Tina kaabo maame se. Ɔsrɛ wo yɛ nya di. Dabi dabi dabi. Kena ke. Ɛnu ti na. Papa ne nan nyɛ. Ah, ɛnu ti na yɛn twa ne short na ɔhwɛ n'adeɛ saa. Nyɛ saa papa ne bɛ. Okay. Uh, well, all the same, I mean, eti abusuafo yɛka wei a ne yɛka de ma yɛyɛ mmaa nti sɛ yɛanye bra nkyerɛ ɔbaa bi mpo nim n'ase hohoro o ɔbɔ nsuo no gu soro ha ne sɛ vɔva no ɔde nsa fam ɔna ɛkorɔ no. Obi a ɔde nsuo pa ayi cup mmiɛnsa na edware ɔbɛyɛ dɛ ahohoro n'ase yi. Enti ɛba. sei a, ɛgu yɛn anim ase. Adeɛ baako no sɛ, last talk to. Dabi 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 dabi. Me pa kyɛ me ka sɛ dabi dabi. Let me spoke the truth. One minute. Let me spoke the truth. Nahima no kure ni sometimes wo appetite a wode bɛpɛ sɛ wode bɛkɔ ɔbaa ho no. Ɛnyɛ biribi sɛ na yɛ nsɛm pii na yɛ nsɛm pii. Bɛma bia ne wa ne ho ni hɔ. Na ɛyɛ mo items ne mo under canoe ne mo symptoms no. Ɛma nneɛma kɔ off. Ɛma pɛ ne yɛwɔ grade wɔ hɔ. Let's spoke the truth. Sometimes wotumi hu ɔbaa bi a wɔkɔ. Wohu ɔbaa bi a sɛ ogyina hɔ. Ɔhu ɔbaa no ɔhu ne dressing, ne movement, ne actions, de wɔ si kasa ne ne etumi ma ɔdɔ no. But na wɔ yere wɔ fie. Oputu off. Ti sometimes ɛna hwɛ bɛrima ne yere paa ɛnokorɛ. But Wonim nea ɛwɔ mu? No. Oh, me se. Obi obi kura wɔbɛda wo twitwi ne se. Me se obi complain a wɔde brɛ me a yɛgu so a yɛreka ho asɛm nyinaa ne sɛ Ɛma bi da wɔ ne yere no 19 no a wɔde da no wɔde wo ne ba panyini no de bɛsi nnɛ Gfoɔ deɛ no wasan abɔ powder aka ho no ɔba fie a ɔnim sɛ funu a yɛadeda ɔda mpa mu bɛrima pɛ wagya awoɔ eti mmaa ni wɔn ho ni drɔs akɛseɛ no nsunie no a wonya mo nya Mese me sister kɔ nipa life ne kunu se hɛ wo ho nyɛ fɛ wasa kɔ nipa sɛ ata na nipa fɔ ndrɛse fɛs no oh na nipa fɔ nhyɛ aso ade wɔ ndrɛse. Ɛkyena yɛpɛ da bia mɛma wɔ ɔbaa ho nidie baako mesrɛ wo mɛma wo baako wo se wo nantini wo mmɔwerɛ w'ani ase wo hwenem W'amotoa mu nwi no a wagya no hɔ, obi baa so nwi, ɔde afro kɔm, onum sɛ yi ara na ɔne akɔ ma. Naima, seconds, Naima, seconds, seconds. Wadaoma, Naima, wo ti na bɔ baabi tiɛ pakyɛ. Mapɔn, Naima, mapɔn. Seconds, pakyɛ wadaoma, bɔ mu asɛm a, nti na ɛde wodi hene no. Yo. Naima deɛ tie ni. Naima, ma menka biribi nkyerɛ mmaa no. Ɛmaa na sometimes sɛ yɛne mo da mpa so a, na sɛbe afɔde mo, na mo sɔre wura eh, bath house kɔyɛ mo ho yie a, na mo de tissue nko ara pepa mo to aba abɛda no. Na wo wa yere. Dabi, wo wa yere. Ɔbɛn bɛ na aka fɔ sɛ. Ɔda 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 yapɔn. Wo wia wura hɔ fɛ nsuo horo. Okay. Ne yɛ de mi de yɛn nsa nyinaa fa hɔ. Na me se. Wo wo wa yere. Ɔda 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 tie tie. Red card red card red card. Ɔda. Ɔda. Ɔsɔfo. Ɔda. Ɔsɔfo. Ɔda. Meka ɔda no mo nti a next time obi aka sɛ ɔbɛka saa mema ne nka hwee. Ebi a ne nsa ate bini pɛn. Yapɔn me din ɛde ma la. Yɛnkɔ. Tɔn adeɛ no yɛnkɔ. Mese tɔn adeɛ no yɛnkɔ. Why speechless? Mo ne. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Delayman capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ Lawson Lɔkɛ mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a memmu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ 18 de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ 18 nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mu apiaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, Memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ 18 de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ 18 nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mu apiaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ 18 de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ 18 nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mu apiaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ 18 de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ 18 nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mu apiaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ 18 de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ 18 nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yere, wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mu apiaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture. na asiesie woɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiri kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo apiafo. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie woɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na w'afiriti kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo apiafo. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe mu ayɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie woɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na w'afiriti kom nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ.